Wahyɛ stretch white a wɔsɔre a wɔdane ne to ɔse hwɛ me me wo five mpo ni ma wo five mpo me nsɛeɛ na wo Hayford Hayford na ɛbɛyi quotation no ɛde ɛmaa yɛn no na ɔde Nyame asɛm ɛtuu abayewa bi fo no. Ɛɛ berɛ a yɛkɔɔ fitiam na na yɛkɔɔ dantiam wɔ fam ɛkɔ siesieɛ no, abadwafoɔ ne mpanyinfoɔ yɛɛ wɔnom adwene sɛ wɔnom ntam no asɛ wɔdɔ kakra wɔ hɔ. Hayford nso di yaw kakra, enti saa na ɛbɛyɛ deɛ ɛneɛ wɔnom nkɔ naawɔtwe ntam, wɔnom mmienu nyinaa nkɔdwene ho na yɛnhwɛ sɛ awadeɛ no bɛtumi ayi a na nka yɛnka wɔnom mmom. Yɛwɔ hɔ ara yɛte telefon kren kren kren, yɛfaeɛ a Becky, Becky adɛn? Becky se hwɛ Hayford, sɔfo, odiyifoɔ, wakeka ne ho mɛnyɛ, ɔse memfa ne mma no mɛhyia no, waba me kurom mede nkwadaa yi kɔeɛ a ɔse hey na adɛn na nkwadaa bebrebe sei? Ɛna ɔse maame ei, Ɛɛ, badwafoɔ, mesrɛ mo, mempɛ awadeɛ biara biom. Wɔnhwɛ ne mma, na me nso menhwɛ me mma. Yɛgu so a yɛretwɛn sɛ yɛbɛte Hayford nka, na afei deɛ ɛbɛfiri mu aba biara no nso, yɛbɛma moaso ate, na afei yɛafa de afiri hɔ. Ɛne yɛbɛdi nkɔmmɔ, Evangelist De Graft Adair wɔwɔ ha, saa ara nso ɛna ɛɛ Lady Gold White wɔ ha, Big Mama nso wɔ ha. Yɛampɔnsa. Ofi Konongo na wato ayɛ fidua mu ha. Ne nkɔmmɔ no mu ɔdɛ. Enti mesrɛ wo, tena ase komm na me ne wo mmienu nyinaa yɛma yɛn akwaaba na yɛmmisa no sɛ ne nanteseɛ ne sɛn. Ɔbaa n'apɔm te sɛn? Woyɛ sɔfo maame anaa? Saa. Yoo. Awieeɛ deɛ wɔ ha wo na wato ayɛ kwan so. Ɛkwan so deɛ menkura ade bɔne. 28 July yi mu na 4 years a me kunu Ya kasa kɛse kakra wada mu. Why? 28 July yi na me kunu firi mu. Na mewɔ nkyerɛmu kakra ansa na abɛsi sɛdeɛ ɛyɛɛyɛ a me mede m'asɛm abɛduru ha yi. Yɛdeɛ yɛtie wo. Nti me kunu, me ne me kunu na ɛwɔ hɔ ɛna yareɛ bɔɔ no na ɔfiri mu. Nti ɔfiri mu no, abusua no bae. Me ne maame nua ni, ɛna ne wɔfafoɔ mmienu ɛka ne ho. Wo kunu no yɛ dɛn na ɔfiri mu? Wo ne no tena dii sɛn? Nkwadaa sɛn na wo ne no woeɛ Me ne yɛ no a wɔfiri tenaa mu? almost 16 years. Yɛwoo nkwadaa four. Ɔfiri mu deɛ na menyem, nti ɔno bɛkaa ho ma no bɛyɛɛ four. Metie o. Aha. Nti o Ɛna maame yi ne ne brafoɔ tu baeɛ sɛ, bɛrima no awu a, biribiara yɛ wɔn dea. Bɛrima no baako sɛ, New king, new law. Enti, Bɛrima no baako sɛ sɛn? New king, new law. New king? New law. New king? New law. Enti sesa wo nneɛma. Okay. Ɛne wo mma na firi fie ha. Seesei bɛrima no awu, biribiara yɛ yɛ dea. Yɛn ne yɛde hyeɛ no no. Nokorɛ maame, mehwɛ me yafunu abosome nson ɛne nkwadaa mmiɛnsa na mo bɛpamo me ato abɔnten a sika nka ho hwee nka ho deɛ, na ano ɔden. Agyae ma yamuhyehyeɛ. Maame yi kɔ na ɔba, owura fie hɔ a na makoma. Owura fie hɔ a na makoma. Adɛn na owura fie hɔ a na wakoma yɛ ɔya? Because menim sɛ ɔbɛyi me nneɛma ato agu na me yam hyehye me. Ma ma maame koro a woka yi, wɔn na ɛkaa New King New New Law no? Ne bra ne baako na ɛkaa New King New Law. Na adɛn na na ehu maame a na ayɛ ma hye wɔ? Afei deɛ sɛ ɔka ho na wɔn baeɛ na wɔn bɛdii me saa adwuma, wɔn bɛkaa saa asɛm no kyerɛɛ me. Nti na egyae me ayamuhyehyeɛ ne hu. Nti na asɛm medwene ho a mente aseɛ. Wɔn hyɛɛ me naawɔtwe mmienu sɛ wɔn ba abɛyi me afi fie hɔ no, ɛna mede asɛm mede mmirika kɔɔ Kɔnɔngo kɔɔtoɔ, ɛna mekɔ bisaa register no sɛ mepaakyɛw, Sɛ wo ne wo kunu te na mobɔ bra na sɛ bɛrima no firi mu a, sei na yɛyɛ no anaa? Ɛna ɔse daabi. Ɛna ɔbisaa tribe a meyɛ na ɔbisaa bɛrima no na mekyerɛkyerɛ mu kyerɛɛ no. Na wo yɛ tribe bɛn? Mepaakyɛw meyɛ Akuapem. Ɛna bɛrima no nso yɛ tribe bɛn? Mepaakyɛw ɔyɛ Anwenani. Bɛrima no yɛ Anwenani. Nti Anwena kasa wote? Mente baako koraa. Wo ne bɛrima no tenae nyinaa wonte Anwena no? Mepaakyɛw daabi. Va ne va midwo ne adeɛ, mɛlɔw ne adeɛ nyinaa wonte? Va ne va midwo ne deɛ, ɛno deɛ mete. Va na sɛ kyɛ sɛ. Ɔsɛ bra. Ɛna va me dwo ne yɛ dɛn. Bra meɛnkɔ. Bra meɛnkɔ. Na sɛ me kora meyɛ anwenani o. Mɛgye baabi a. Ɛna mɛlɔw nso yɛ dɛn. Mɛlɔw na ɛno deɛ me. Wonni mɛlɔw. Ei me dɔfo. Mente hwee bio. Evangelist. Yes. Mɛlɔw. Mɛdɔw. Mɛdɔw. Na wote anwena. O na sɛ ɔhwɛ symptoms na mɛlɔw mɛdɔw. Okay. Mente ba symptom deɛ wo a wosi ɛma de kuro ti asɛm no. Yeah. Mo okay. Eh yɛn kɔ. Aha. Enti ɛhɔ no na ɛyɛ me ayamhyehyeɛ na lɔya no ɛyɛ register no ɛsɛve wɔn lɛtɛ sɛ wɔn mmra na obi ɛde hyia firi mu a. Yɛnyɛ no, yɛnyɛ kunani no saa. Na kyerɛ sɛ wofiri fie na w'adwene nyinaa ne sɛ wode abusua no rekɔ court anaa wokɔe sɛ worekɔyɛ nhwehwɛmu kɔgye nkyerɛmu? Mepakyɛw, mekɔe sɛ mekɔyɛ nhwehwɛmu akɔgye nkyerɛmu. Nna ɛyɛɛ dɛn na afei yɛsamaa wɔn Ɛna nkrataa? register no sɛ ɛnyɛ saa na yɛyɛ no nti yɛnsamaa wɔn na wɔmmra na court no nkyerɛ mu nkyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ saa na yɛyɛ no. Obi ne ne kunu bɔ bra na barima no wu a yɛmpamo wɔn, ɔbaa no ne ne mma mfiri fie. Nti ɛhɔ no na wɔbaeɛ na yɛkyerɛɛ mu kyerɛɛ wɔn. Ɛna wɔn tee wɔn ho ase. Nti ɛhɔ no na afei wɔn mba fie hɔ biom. Wɔn kyerɛɛ mu sɛn? Wɔn kyerɛɛ mu sɛ, baabi a barima no teɛ no a ɔwuiɛ ne ne yere no teɛ no a wɔn ɔwuiɛ no, ɛyɛ barima no fie, ɛnni abusua deɛ mu. Nti ɛnni kwan sɛ wɔn bɛpamo yɛ firi fie hɔ. Okay. Ahaa. Ɛna ɛhɔ no, abusua no sɛ mede wɔn akɔ court. Nti no, wɔn ne me nni asɛm biara biom. Sɛ ɔmo bɛhwɛ nkwadaa no anaa sɛ ɔmo bɛyɛ biribi. Ɛhɔ at that time na maame maame wei no maame maame yi ɛde me aba abɛhyɛ kuna mu. Maame bɛn? Maasi, ɛyɛ me kunu maame nua. Wɔ ne din? Marcos. Ah. Marcos. At that time na Marcos ɛde me aba abɛhyɛ kuna mu. Ada a me kunu tɔɔ fam a me fi Agogo hospital baa fie sɛ me ba abɛ me bɛpɛ nsuo bi adware na ɛyɛ deɛ nipa bɛba fie no. Me wura eh, dwareɛ sɛ mede nsuo kɔsi hɔ adware pɛ na maame yi toa me adwareɛ hɔ. Ɛna maame no toa wo adwaeɛ hɔ. Mepa kyɛw, yew. Ɛna. Wo hyɛ adwaeɛ no wammɔ ago, wamfrɛ wo sɛ ebi a eh, Yampɔnsa wɔ hɔ. Mama, Ɛna mepa owura kyɛw, adwaeɛ hɔ. mepa kyɛw, mekɔ na pota sɛ na de dware me. Hey! Yɛwura dan mu, ɛkɔɔ dan mu, ɛna obisaa me sɛ menni ntoma dada wɔ hɔ, ɛna mese mewɔ bi wɔ hɔ, ɛna ɔse menyi mmra, ɛna meyiiɛ, ɛna ɔtee ano no. Na ɔde bɔɔ me sisi, ɛna ɔtee bi na ɔde maa me sɛ memfa mmɔ tam. Wɔt dabi to bo. Ɛ ntoma no, wɔbaa mu no, ɛna ɔsuan ano kakra. Ano no, ae. Ɛna ɔyɛɛ dɛn? Ɔde bɔɔ me sisi. Ɔde bɔɔ wo sisi? Ae, ɛna ɔtee ntoma no bi de moo me tam faa mu. Ɛfaa he mu? Ɛfaa ntoma no a ɔde bɔɔ me sisi te sɛ, ɛda me sisi te sɛ ahweneɛ no. Aha, ɛna ɔde moo me tam no faa mu. Wɔde faa he na ɛkɔpie he na ɛdanee tam? Ɔde faa m'akyi sei. Ɔde faa m'anim sɛ na obu ka de hyɛɛ m'akyi sɛ, De faa wo Me ne ne nyinaa koko koraa saa. ne ɛmoo saa, ahaa, ɛne ɛmoo saa tam no. Na wɔreyɛ wo saa no nyinaa, wobisaa sɛ ebia, Marcos, adɛn, Sɛ wei ɔmo, koraa aseɛ kyerɛ sɛn? ahaa, ɔkyerɛɛ, ɔka maa metee sɛ, wɔse ɛsɛ sɛ yɛmo me tam, nti ɔbɛmo me tam. Saa berɛ a wo kunu wuiɛ, na wo maame, wo abusuafoɔ wɔ he? Na me, me maame na ɔwɔ Nyabuo, nti ɛhɔ no, Ɔno a, mmerɛ a wei no bɛ, sista Koos bɛguu, ɛbɔmɔɔ me tam no wiee, dware, ɔdware me wiee kɔmɔɔ me tam wieeɛ no, ɛna me maame mo nso yɛɛ dɛn, ɛfii fie ɛna wɔn baa baabi a yɛteɛ no. Nti ɛno yɛ amammerɛ bɛn? Ɛ, ɛ, ɔno nso wɔn de me rehyɛ kuna mu. Nti, Ɛhefoɔ amammerɛ no no? Ayigbefoɔ deɛ. Nti ɛhɔ no na ɔkyerɛɛ me sɛ, sɛ mekɔdware a, meyi tam no to hɔ a, mendware ngu tam no so, na medware wie a na masi. Akyire na mede amo ɛbɔ nonsia a meyi tuntum no nnɔnan a meyi tuntum no mfiri me ho na medidi nso a mefɛ bidie nto m'aduane mu ɔkyerɛkyerɛ me ayi kunan. Abusuafo wei yɛ anwona amammerɛ yɛ a ɛyɛ Yaa Mpɔnsa na ɛka. Wada ma woyɛ anwonani a meyɛ hunu sɛ bi a wonim a bra Facebook Nhyira 104.5 sɛ bi a woyɛ woware anwonani na okunu firi mu a wase ba na wɔabɛmo wo tam na afei wɔse wo tam no koraa na ɛyɛ ayi no wodware ayi gu fam na wɔadware so wia no wasi wodidi akɔpɛ bidie sɛ atie ni fa bɛto w'aduane mu na di ɛnom ne adeɛ a wadaroma sɛ wonim mu a bɛkyerɛ yɛ mu na me ara mentee bi ho mpanyin nsɛm sɛ gya yɛakɔ so ɛ. Enti ɛno ɛno akyi no ɛna meka maame no ɛyɛɛ sɛ Mede wɔn kɔɔ kɔɔto wieeɛ no, wɔbɛyɛɛ me saa na yɛhyee me a mede mede wɔn kɔɔ kɔɔto wieeɛ no. Saa time no deɛ na tam no deɛ na atwam. Ɛhɛn, na ɛɛ na atwam. Nti tam no yɛde mo wo no ɛdii sɛn? Na woyɛ no sɛdeɛ ɔkyerɛ wo no ara? Ah, meyɛɛ no saa afe. Afe no? Mekɔ wo wieeɛ nyinaa na meda so mo tam no. Nti wonyim no nyinaa na wɔn tam no ɛka ɔba no ho? Mepakyɛw ae. Na obi a wafu aba saa no woyɛ dɛn na wohunu w'asene mu? Ɛyɛ amammerɛ nti ɛsɛ sɛ meyɛ. Na ɔde ahwehwɛ na esi hɔ anaa wana na ɔyɛ? Megyina hɔ a na mede amo ne saa. Ei. Okay. Toa so. Enti ɛkɔyɛ kɔɔto nsɛnsɛm saa no, ɛna wɔn sɛ wɔn nhwɛ nkwadaa no. Na deɛ metee ne sɛ, akyire na metee sɛ maasese ɛɛ maakoosi sɛ ɔno na edi me kunu adeɛ. Ɔno na ebedi adeɛ. Adɛn ntia? Me ɛ ɛne ɛyɛ ɔmo ɔmo ayi na ɔmo. Ɛno nso yɛ amammerɛ. Menim ɔmo asɛm deɛ. Na wo wokɔware anwonani, wobisa n'akyi, wonhwehwɛ a amammerɛ ne amanneɛ, mete wei na sɛ ebia manya obi na ɔsɛ ɔfiri frafrawa mu na ɔbɛyɛ m'ayeforɔ a, adɛn na memmisa? Mɛbisa amammerɛ nti sɛ sɛ me ne wo te hɔ no, sɛ wowu a yɛbɛyɛ me dɛn? Wowu a yɛbɛma me kaa anaa? Mmaa deɛ monim dada, yɛ Maame yɛhia pakyɛw, dan ne me kaa kunu no. me kunu ɔnim hwee, ɔnim hwee na Ɔnyɛ me nso anwonani papa. Ɛna me nso na mennim ho hwee ɛna agya yɛde sisi hɔ nom ana wei bɛtoo yɛ kwaa mu. Okay. Nti ɛno ne nyinaa mu akyi na yɛtwetwe wieeɛ no, ɛno nte nkɔda. Ɛna ɛkɔkɔsii sɛ mehwɛ anim a lɔ ayi mmerɛ a mede wɔn kɔɔ kɔɔto no, kɔɔto no kaa sɛ sɛ nipa no awu na sɛ ɔdi will a yɛnyɛ early ɛfa mɛkyɛ n'agyapadeɛ. Ɛnyɛ dɛn? Early. Early. Spell na me. Ebi sɛ ah, me me nim ade korɔ. Early. Ayi ɔse aban no ɛnyɛ early ma no. Early. Early a yɛde kyɛ bɛrima no agyapadeɛ. Na me kyɛ sɛ nka spell na me werɛ. Wo deɛ fa w'ani bu ebi a wo spell a menya idea no. Early no wo de w'ani bu a. Mentumi nka ne full meaning no. But spell kɛkɛ sɛ L A. L A. L A. L A. Na wayɛ no L A. Abusuafoɔ L A o. Saa. Yo yɛnkɔ yi. Ɛna na yɛmfa mɛkyɛ n'agyapadeɛ no. Okay. Nti me ne m'ase no mu hyiaeɛ ne yɛkaeɛ. Ɛna m'ase yɛɛ sɛ ɔbɛyɛ agyapadeɛ no, ɔbɛyɛ L A no a meka no. Nokorɛ, mehwɛɛ m'ase anim ara, wanyɛ da. Enti emu ara na me na mente me ho ase ɛna me kɔɔ legal aid foɔ no hɔ ɛna me kɔ bisa wɔn sɛ wɔn bɛnya lawyer ama me a ɔbɛyɛ saa Ellen ama me ɛna ɔse. Ɛsɛ ne wɔ mi sɛ wɔbɛtwe ma nso mboa meboa ɛnyɛ ne saa na sɛ mepɛ sɛ baabi a na ade nam nti woanya abusuani biara mama ma mo ansi mama nkonnwa mepɛ antena akyɛw ase na obiara wo mmoa se nom mama na ade ma ɔmo kɔ ma court. ma kɔ so mpene da Sɛ abusuafoɔ ntena ase na yɛnka a, wo deɛ meka ba. Ɛna bɔkɔɔ yɛkɔ mekɔɔ ɔkyerɛ me sɛ lɔya no wɔ Adum High Court nti menkɔ hɔ. Ɛna mekɔkɔhuu saa lɔya no. Nti mekɔhuu lɔya no ɛna ɔfrɛɛ asɛm no. Okay. Nti yɛde asɛm no hyehyɛɛ so ne kɔwie sɛ wɔn faa me kunu kae sukuu. Me nsew no mu no, ne cars tu. Kia bongo baako ɛna Opɛ Astra baako. Wonim kaa mu? Ɛna ɔmo faeɛ. Okay. Nokorɛ, na Kia bongo no, me sika ɛwɔ mu koraa dɔɔso kyɛn me kunu ne deɛ. Mm. Na wo sika sɛn na ɛwɔ mu? Me sika yɛ 150 ɛna na ɛwɔ mu, 150 million ɛna na ɛwɔ saa Kia bongo no sika no mu. Ɛdeɛn na ɛma wo sika 150 kɔdii mu? Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ saa car no de ayɛ adwuma but ne sika no ɛnso. Ɔde ne sika akɔfa cement ɔnnya. Mma me ma no nkɔgyina me yɔnko so nkɔbisa no mewɔ a memfa mma no. Na saa berɛ no adwuma bɛn na na woyɛ a nti wotumi nya Mepaakyɛw na 150? metontɔn ɛm metɔn meyɛ eh, bodwa bodwa kakra kakra wɔ fie. At that time na edwa no yɛ nti na maboaboa me sika no ara na na egu bank. Nti ɔyɛɛ saa no na medii n'akyi kɔeɛ na Na wokɔyii mekɔyii 150? sika no na mede maa no Woyɛ na ɔbaa ɔde pa. bi sɔɔ so na ɔkɔtɔɔ ne kaa. Okay. N'agya yɛde tete hɔ nom a deɛ ɛbɛbɔɔ mu ni. Enti nokorɛ na ɛyɛ me ya sɛ wɔtumi faa saa kaa no sɛ ne nyinaa yɛ wɔn dea. Enti me ne lɔya no kɔkaeɛ na lɔya no yɛɛ sɛ wɔmfa cars no mmra. Ɛna wɔde baeɛ. Ɛno koraa me ara mpo na mesan kɔkɔfaeɛ wɔ Pɛtrɛnsa. Wonim driving? Mede fitafoɔ na ɛkɔɔ ho ɛna wɔkɔfaeɛ. Ade kaa no na asɛe? Na asɛesɛe. Asɛesɛe. Ɔmo bɛfa na kaa no asɛe. Na ɔmo bɛfa na ɛnyɛɛ hwee. Me kɔ fa no na asɛe. Na mede fitafoɔ kɔɔ ho na ɔmo kɔ fa kaa no baa fie. Okay. Nti ɛno akyi no ɛna me ba second born no ɔbɛ yaree. Me kɔdii bosome baako ɛne naawɔtwe mienu ɛwɔ agogo. Me frɛ m'ase, me frɛ m'ase a na waka kyerɛ me sɛ mene wo nkasa. Nti ɛmfrɛ me. Nana wo frɛ no ayɛ dɛn? Mebɔ no amaneɛ sɛ ne ne nana no baako yare. Ɔse me ne wo Na obi a nkasa. watwe abusua no de wɔn akɔgyina kɔɔto ne adeɛ no ɛna. Mama sɛ ɔmo maa me kwan a nka ɛmma saa, sɛ ɔmo ammɛhunahuna me ammɛpamo me a anka menka sɛ mede obi ɛɛkɔ kɔɔto. Oh maame yi bɔ a wɔbɔ ne bo bɔ a wɔbɔ ne bo wo deɛ toa w'asɛm no so. Enti no me mede wɔ me. Werɛ fi. Me meyɛɛ ne saa no. Mebɔɔ maame no amaneɛ no. Wose wokɔɔ ahe Agogo? Agogo kɔdii bosome baako naawɔtwe mmienu wɔ hospital. Na wofrɛɛ w'ase? Mefrɛɛ m'ase, dabi nyɛ ma, ma, me kunu maame ankasa. Ɛna mebɔ ma, mebɔ no ama, mebɔ no amaneɛ sɛ ne nana no baako yare o. Ɔse ma ɔne me nkasa. Ɛna agya me katee phone no. Nti ɛyɛ saa na mefrɛ me lawyer no a mekɔnyaa no wɔ Adum no. Na wo lawyer no na na ɔde no ayɛ no wɔ abusua panyini ho? Sɛ me ne obi a ɔka m'asɛm ama me. Wonyɛ abusua? Ma me, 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 m'abusua mu no, me bra, me papa awu. Me maame awu nti akɔyɛ anuafoɔ. Me papa akyi deɛ wɔn nyinaa awu nti akɔyɛ anuafoɔ anuafoɔ nko ara nti panin no a ɔwɔ mu no, ɔno na ɔgyina. Ɔno nso ɔmpɛ ne ho asɛm. Na wonyɛ sure sɛ wowɔ mansotwefo? Mepakyɛw, daabi. Ebia wopɛ manso. Mennim da. Menyɛɛ bi koraa da. Wonnim sɛ woyɛ mansotwefo? Menyɛɛ bi koraa da. Enti me mefrɛ lɔya no abɔ no amanneɛ. Mefrɛ lɔya na lɔya no se membɔ m'ase lɔya amanneɛ. Mefrɛ m'ase lɔya no nso a na waka kyerɛ me sɛ wɔmmɛfa me lɔya na makate fon no. Sɛsɛi de deɛ paa na asi? Sɛ yɛka sɛ sɛ sane mu firi tire bɛtire a, wo sɛ nnipa mmienu kokora na ɛte wo nkyɛn ha. Nti nka mmoa ne mmiamia no na ɛmmɛsi pɔ na afei yɛntie wɔnom nso deɛ wɔbɛka na yɛnhwɛ. Yoo. Enti m'asɛm no nyinaa ne sɛ, Ellen a m'ase nkɔyɛ ne ɛmfa nkyɛ me kunu agyapadeɛ no, ɔyɛeɛ no, mebisaa lɔya no na ɔkyerɛɛ me sɛ menkɔ m'ase ne lɔya no hɔ nkɔgye. Nti mekɔ kɔgyee wɔ m'ase lɔya no hɔ. Mebaeɛ no, na. W'ase bi yɛ lɔya? M'ase ne lɔya a ɔno mfaa no kasa maa no. Ah nti dɛ sesei no ɛnyɛ ayɛ ntɔkwa w'ase nso afa lawyer ɛna wo nso afa lawyer nti kɔgye Ellen ne firi w'ase lawyer hɔ. Mepakyɛw ae. Nti wokɔgye Ellen deɛ na na ɛwom na ɛkɔsii sɛn? Wheelbarrow ne block machine ne ayi a yɛka ne sɛn ɛdan a na me te mu wɔ me ne me kunu te mu wɔ Habitat no. Habit. Habitat. Hmm? Habitat. Ɛno wɛ? Konongo new site ne wɛ. Ɛna ɔsɛ wode sɛ? Habitat. Nti ɛhɔ no. Ɛnna meka kyerɛɛ lɔya no sɛ, Me kunu nikanika no a ɔde yɛ adwuma no, wɔayi nikanika no afiri mu. Nikanika no nso na mepɛ sɛ nka egyina hɔ sɛ agya mfa nhwɛ nkwadaa no, sɛ minni hɔ a, ɛbɛhwɛ wɔn. Nti nneɛma sɛn na na abɛdi wo hɔ asa time a na wopere nikanika no? Ɛdan, ayi, cars mmienu. Kia Bongo. Abusuafoɔ montwerɛtwerɛ o. Kia Bongo. Kia Bongo, ae. Ɛɛ. Opel Astra. Mepakyɛw, ae. Ɛna wo se deɛ biem? Ɛne fie no a yɛte mu no. Ɛwɔ he? Habitat hɔ nom. Ɛfa habitat. Kasa tat. Tat. Huh? Tat. Mankasa tat. Tat so ne bi adeɛ. Habitat. Habitat. Ah, ade no bɛyɛ dɛ a tat no na wobɛka. Okay, nti saa fie no nso abɛdi wo hɔ. Mepakyɛw, ae. Deɛ biem? Enti. Meka sɛ mefrɛ m'ase no a ɔmfii me akwadaa na mepɛ sika tɔ nnuro de ahwɛ akwadaa no. Ɛmaa me tɔn cars no. Nokorɛ mama, car no ɛsi hɔ na ɛho nneɛma nyinaa akɔmfoɔ tutu ho nneɛma na So wo car baabi no. a yɛ listed wo sɛ mepɛn na ka ha o. Aha. Wo si Opel Astra, Ae, Kia Bongo, ae. ɛna ɛdeɛn? Ɛ, efie no. Efie no wɔ he? Habitat. Ɛno ɛna deɛ ebiem na na ɛka saa nneɛma no mmiɛnsa ho. Me kunu Cars no mmienu ɛne fie no na dɛn? Ɛna nika nika. Na fie no baako nso Petrɛnsa Terrace Center hɔ nom. Aha. Nti wo deɛ ma. Ti yɛgye ne nyinaa maa wo. Mepa kyɛw daabi. Asa saa time no deɛ na saa nneɛma mmiɛnsa no ɛna na ɛwɔ wo hɔ. Aha. Okay. Nti abofra no yareɛ no mu no ɛna ɛmaa me de ahometeɛ bɛtɔn cars no esisi. Wohu sɛ meka sɛ mefrɛ me m'ase no ɔsɛ ɔne me nkasa. Mefrɛ me lɔya no nso ɔse kɔ w'ase lɔya hɔ. Ahaa nti ɔmo yɛ me saa na me pɛ sika de atɔ nnuro de ahwɛ akwadaa no. Ɛna akwadaa no yareɛ bɛn na na ɔyareɛ? Mama, me kɔdii naawɔtwe mmienu, eh, bosome mmienu, naawɔtwe mmienu. Ɛyɛ yareɛ Bosome baako bɛn? naawɔtwe mmienu wɔ agogo. Me dɔfo yareɛ bɛn? Yɛsi nimo, pneumonia o sɛ dɛn na ne nan baako nso bɛhohonoe. Hwee anyɛ no o, na ne nan no baako ahohono ato ansa ne nan no ho abɔ mpumpunya na ɛɛworɔ. Ok, nti wo bɛ tɔn cars no mienu. Ɛde kɔ hwɛ akwadaa no. Kia bongo no ɛka ho bi. Mepakyɛw ae. Wo tɔn ɛno sɛn? Me tɔn no 200 million. Kia bongo. Mepakyɛw ae. Na wo nim kia bongo? Maa me nim paa. Me nim car mu kakra o. Maa na asɛe o. Car no na ɛnyɛ na ne engine koraa na na awu. Na car no engine awu. Na me nso me pɛ sika na ahometeɛ. Me ni obi a me kɔ dan no akɔgye biribi afiri ne hɔ. Kia bongo 20,000 Ghana cedis. Ɛna ayi Opel Astra no nso me tɔn no 150 million. Hey, maame. Mama, nokorɛ na meka kyerɛ wo no. Maame. Nokorɛ, nokorɛ, mese. Yaa Mpɔnsa. Yes, mama. Oh, ma, ɔn sɛ maame no koraa yɛ sei ah, oh. Ɔno deɛ saa, ɔno deɛ saa na ɔte. Ɔno deɛ sɛn ara na ɔteɛ. Nti. Wokaa sɛ ɔsɛ ɔpɛ ɔno ara na ɔyɛ saturate. Mama yɛnyɛ nkyɛn no. Ɛna no ɔyɛ no, ɔho. Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ wo sɛ yɛde wobɛkɔ anwona awie yi. Mama, nokorɛ ne sɛ, menni boafoɔ biara wɔ m'akyi ne m'anim. Nti metɔn saa cars no. Hwan na wo ne no susuw ho sɛ mewɔ Kia Bongo bi, na Kia Bongo no koraa no sɛ engine wu a, enti wobɛtɔn no 20,000? Oh mama, nokorɛ na meka akyerɛ wo, sika a menyaa wɔ mu no no, because obiara ba ho a ɔse ɔmpɛ, obiara ba ho a, me nso mepɛ sika de akɔtɔ aduro de ahwɛ akwadaa no yareɛ wɔ hospital, ɛna maa megyaa mu fofoofo maa nipa korɔ, ɛna metɔn ɛyi taxi no, ɛno nso saa fofoofo Na na ɛma. wantɔn baako na nka wanya baako na baako na Mama anyɛ yɛde adwuma. die mu. Na wonyɛ adwuma? Dabi o, me store adwuma no ara na na meyɛ. Saa time no me nko ara nso, nneɛma a ɛwɔ mu nyinaa nso yɛadi, yɛadi ama sika no akɔ fam, nneɛma no akɔ fam, mennya sika koraa mfa nkɔfa bi. Nti meyii no fii hospital kakra ekura me na mesan de kɔfaa nneɛma bɛguu store no mu sɛ yɛde bɛdidi. Okay, deɛ, deɛ nti na wobaa ha? Deɛ nti a mebaa ha ne sɛ, bɛyɛ sɛ nnawɔtwe mmiɛnsa ni ɛna mahu sɛ m'ase no, wafiri mu. Wo kunu maame no? Mepakyɛw, ae. Okay. Na me kunu nika nika no, me kunu de ade ni nie. Ne nika nika no, mesrɛ ma me mekɔhuiɛ na mefrɛ maame yi na mebisa no sɛ, mama, mepa wo kyɛw o, asɛm no sɛdeɛ ɛsi rekɔ no, mehu sɛ me ho kyere me. Mmofra no sukuu sɛm, mesɔre anɔpa na sɛ mema wɔn sika kɔ sukuu a, na ayɛ den. Wɔn adidie mu nso ɛyɛ den. Deɛ adwuma na ɛsɛ sɛ woyɛ? Mama, seesei medi nkurɔfoɔ akyi, medi maame bi akyi na asɛ ɔtɔn nam, nti ɛyɛ a na magye bi na mede akɔ akyi, nti meba a na wama me kakra na makɔnoa na yɛadi. Kwadu, memmisa wo wei ansa woatoa so. Wo kunu wuiɛ no, ɛdii sɛn, ɛdii mmerɛ dodoɔ sɛn ansa na wokɔfa cars no aba abɛtɔn? Mɛka sɛ ɛdii 2 years ansa na. Wo kunu wuiɛ no, 2 years, wo kunu ɔyare daa wo so? Mepaakyɛw, wanyare anna hɔ. Ɛna that time so na woyɛ adwuma eti yɛ Store no dɛn na adwuma na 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 store no na na me Hee, tontɔn nti ɛyɛ saa. dɛn na hɔ no all of a sudden ahokyere tumi baa wo so prɛko pɛ Mama sɛ na biribiara nni hɔ ɛno na ara ne sika me ni hɔ. biribiara. Okay, nti 2 years pɛpɛpɛ na wotɔn wei no twenty Ahaa, thousand. ɛna metɔn wei no nso 150. Okay, Habitat fie no a wote mu, wo ne wo mma no nko ara na ɛte mu anaa wode bi maa hann? Seesei deɛ mede bi ama hann. Saa, bɛyɛ sɛn na wode maa hann? Mede ama nnipa four. Nipa four. Mepakyɛw. Okay, eh, wode mu ɔmo sɛn 2 2 years anaa? 1 year. 1 year, 1 year na wogye sɛn? Mede ma 100 cedis. 1 year 100 cedis. Ɛyi bosome no. Bosome 100 cedis. Nti 1 year biara yɛ. 1,200. 1,200 times four yɛ sɛn? 4,008. 4,800. Okay, nti ɛno deɛ afe biara no sɛ sika no ɛba wo hɔ. Okay. Eh, wo si deɛ nti na ɔbaa ha? Ka sie na maame. Deɛ nti a mebaa ha ne sɛ, mehu sɛ ɔmo resisi me. Okay. Nikanika na ɔmo agye no, ɛha me. Okay. Because menim sɛ nikanika no na egyina hɔ ma nkwalaa no sɛ agya a menni hɔ a bɛhwɛ mmofra no. Mmofra no sukuu sɛm mu ɛyɛ den. Ɛsei a baako abie sukuu koraa sɛ megya no kwan a ɔkɔ. Ɛyɛ den ma me. Ɛno a sɛ obi obi frɛ me ma mekɔfa ne nam bɛtɔn yɛ ansa na ne menya sika aba a. Nti nti ne kora Enti kora. mepɛ nikanika no. Me bae sɛ mesrɛ mo, mongye nikanika no ma mmofra no na momfa nkɔ sukuu. Ɛna afei menni boafoɔ biara wɔ m'anim ne m'akyi. Ɛnyɛ sɛ agyapadeɛ no na merepere afa, mmofra no nti na mereyɛ wei. Na mefrɛɛ Marcos last ɛkyena ne naawɔtwe ɛna mefrɛɛ no ɛna mede reto n'anim sɛ baabi a adu no ɛyɛ den ma me. Nti sɛ menim sɛ ɔgye nikanika no koraa na ɔde rehwɛ ne ne sista no a, mahu sɛ maame no afiri mu. Nti mesrɛ no ɔngya ɔndane ma me na memfa nhwɛ mmɔfra no. Okay, Pɛtrɛnsa dan no ɛwɔ hɔ ansɛm? Mepakyɛw sesei ɛwɔ m'ase ne hɔ. Ɛwɔ w'ase deɛ he? M'ase yi a wafiri mu. Wafiri mu no. Ɛno nso yɛ bɛyɛ sɛn? Ɛyɛ mfie bɛyɛ sɛn? Six rooms. Okay, nti wo kunu te ase no nyinaa na ɛwɔ w'ase hɔ? Ɛwɔ ɛwɔ me ne me kunu nsam. Wo kunu te aseɛ no, na hwan na na ɛte saa dan no mu? Mepakyɛw me kunu na ɛde maa han. Nti na ɛwɔ nipa korɔ no nsam. Nti akyire a nipa korɔ no fii mu no, December yi mu no, na me ba panin no yare. Ɛna ɔsɛ. Wakasa akyɛ. Ɔntumi ngyina nti na meka sɛ na me nsɛm no dɔɔso. Mm, but makeka koraa gyigya bi wɔ mu. Agya bi wɔ mu. Nti no me ayi. Ne yareɛ no, gye sɛ yɛyɛ no operation ansa na ne ho atɔ no. Hwan yareɛ? Me ba panin no. Okay. Me kunu ba panin no. Okay. Me na yɛde no kɔɔ Agogo. Me ara na mede no kɔeɛ. Ɛna wɔyɛɛ no operation no. Nti mesrɛɛ dɔkta no sɛ, sɛ ɔbɛnya nnipa mmienu mpo na ɔde dan no bi ama wɔn na manya sika kakra de akɔyɛ saa operation no a, mepɛ. Ɛna ɔyɛɛ na ɔnyaa Nnipa mmienu na ɔgyee sika no maa me na mede kɔyɛɛ akwadaa no operation. Ɛyɛ dan na ɛwɔ Pɛtrɛnsa no ho Pɛtrɛnsa sika. hɔ dan, ae, Ɛde mepa sɛn kyɛw, na ɛde ne ae. saa sika no maa wo? Bɛyɛ sɛn ni? Oh, ayi yi mu, December yi mu yi ara. December yi mu na wɔde. December yi a ɛtwaa mu yi ara yi. Wɔde sika sɛn na ɛmaa wo? Ɔmaa me 3000. Nti moayɛ otre operation no awie? Yɛayɛ operation no awie. Okay, nti nika nika no nti na wobaeɛ? Mepa kyɛw, Nyɛ saa? ae, mepa Sɛ kyɛw, w'ase ae. no afiri mu deɛ a, Ɔmo dane ɔmo ma nsan mmɔfra mfa no. nika nika no mma wo. Ahaa, ɔmo fa ma mmɔfra no. Nkwadaa no, na Na ɛmɛhwɛ wɔn. mentumi nhwɛ wɔn. Yiw. Ɛɛ, mepɛ sɛ asɛm yi, wo ara woka kyerɛ w'ase. Enti wo deɛ fa to n'anim na mewie a maba ne hɔ. Bɔ ne din na ka kyerɛ no. Marcos, mepa kyɛw, sɛdeɛ last week mefrɛ wo ka kyerɛɛ wo sɛ mahu sɛ m'ase afiri mu. Anikanika no wɔ wo nsam, nti mepaakyɛw fa ma me na memfa nhwɛ mmofra no sukuusɛm, na mintumi nhwɛ wɔn. Ɛno nti wodidii m'atam bebree. Mese fa asɛm Nso no na to n'anim, menkaa deɛ asi. Mama, sɛ Woaka me, awie? meka akyerɛ no. Ma menka nkyerɛ no ɛ. Woaka awie? Menka nwieeɛ. Kae. Ɛno nti na ɛmaa mede baa ha, atɛmdidie no a wodii me no, na na mempɛ sɛ asɛm no mɛsan de akɔ ayi kɔɔto bio. Enti na ɛmaa mede baa ha sɛ wɔnsiesie na gyaa mu ma mmofra no na wɔmfa nkɔ sukuu nti na mebaeɛ. Yo. Eh, Marcos, me ba. Abusua asɛm no nyinaa ne sɛ, eh, Yaa Nkwonsa n'asɛm a wɔrekyerɛ mu nyinaa ne sɛ wɔne okunu na ɛte. Ɔbarima no yɛ anwonani, na wɔne no na na ɛwɔ hɔ ara na owuo baeɛ. Barima no wɔ dan baako wɔ Pɛtrɛnsa, baako wɔ Konongo Habitat, ɛna ɔwɔ Kia Bongo, ɛna afei ɔsan wɔ Opel Astra, ɛna ɔwɔ Nika Nika. Na wɔfiri mu no, abusua bae sɛ, O, bɛrima no kɔ deɛ ɛneɛ nka yɛbɛfa nneɛma yi. Ɛna ɔse daabi. Wɔde kɔ danee legal aid foɔ. Wɔnom faa lɔya maa no, abusua faa lɔya. Ɛka bɛsi yɛn nnɛ kyerɛ sɛ ɛɛ Habitat dan no, yɛde rema no. Yɛasan de Kia Bongo no ne Opel Astra no aka ne ho. Ɛna abusua no afa mu no, ɛɛ ɛna a wɔwoo ba no, yɛde Pɛtransa dan no maa no. Ɛna Nika Nika no nso abɛdi abusua hɔ. Ɔbaa yi se ne ba yare. Watɔn ɛɛ frɛ no sɛn? Kia Bongo no ɛne Opel Astra no. Me mepaakyɛw o. Maame maame wakasa bi a pakyɛw. Ɔmo nkyɛɛ agyapadeɛ no. Ah yɛn nkyɛɛ but wo de wo pɛ na ɛkɔ faa yɛ. Ahaa. Okay eti ɛɛ akɔdi ne hɔ ama watɔn but sesei no ɛɛ wɔn adwuma a na wɔyɛ koraa no nkɔ yie ahokyere aba ne so enti n'ase no a. Ɔbaa yɛ abɔnsa ɔne n'ase a ɔwoo ɔbaa a. Yɛfrɛ no dada a, barima a yɛfrɛ no dada a ɔwuiɛ no, ɔne no nka, ɔne no anka da. Wɔne n'ase no yɛ aka. Hwɛ, maa. Dendendendendendenden. Ketewa. Wokasa manka bio. Yɛnkasa saa. Nipa baako pɛ na ɛtie yɛn nsɛm wei. Yo. Nti yɛdi na menka. Wotwa ntorɔ a manka hwee. Me ɛna meyɛ n'ase a mewɔ Kumasi ano ketewa. Okay. Me piesie yi ba obiara kɔ a ɔntena. Yɛwo me ba no baako pɛ, me sista wo yɛwo bɛrima baako pɛ, dada baako pɛ na ɔwo yɛ. Wanwo bi anka ho bio. Oh. Na akwadaa no dɔ me. Oh. Masi wɔ ehu yɛbusua nyina obetwa ne na me de ohu me a ɔgye me fɛ so. Etimi so. Me sista sɔre ɔse me na magyegye n'ani. Kwan a akwadaa no de ne fa so no, ne ne mma a ɔne wɔn n'ase awo, me sista nhu nkwadaa no anim sɛ me de nana nie na ɔde akyekyere ne werɛ. Ɔnti na sɛ maame yi mma no wɔn fɔ wɔn nkɔ ne kunu maame yi nkyɛn wɔnom nana nkyɛn. Wɔn yɛ ntwa ntorɔnto no so. Yɛwɔ nyame anim. Ampɔnsa. Yɛwɔ hanom no nyame anim ne yɛwɔ yi. Obi anka nokorɛ bosom na nkɛseɛ anka nyame si wa Nyame wa yɛka nyame yɛka nokorɛ wa yɛabɔ nsa ne n'ase nka nti ne mma nso nim wɔ mo maame sɛ me sister ba abayifoɔ ba wɔ sɛ ɔde nkɔla ne dwaneɛ me sister ka me si gyae nyame na bɛka ɔsɛ mo awoa mede mo deɛ bɛyɛ mma. Kafra kafra ana mpakyɛ ɔbrɛ me tissue why. Eh, mama kafra, kafra na masu ne nkɔ fam. Mede me deɛ bɛyɛ ma. Eti wɔn yeyɛ saa afe nso ma yɛnfa ne mma nkɔ n'ase hɔ. Wɔwoeɛ yɛfrɛ me. Okunu frɛ me sɛ maa mɛto baabi kɔɔyɛ ɛne abusua kakra kɔɔyɛ ɔgye yɛ fɛ so kama yɛto baabi yɛ biribiara nti me deɛ me me nana no ɔma kwan a ɛsɛ kɔɔ maame ho sɛ biribi si ɛwɔ nyɛsire so ne yɛ kɔ a nkɔla kɔda ne nkyɛn ɔyɛ wɔn kama na wɔn kɔ wɔn ɔfa de kaa no afa wɔn wɔn bra de kaa no afa wɔn na wɔn akɔ aba. Na sɛ na wokyerɛ mu a wo ne ɔbaa yi ntam deɛ ka ɛyɛ kama. Me deɛ me ne na mmom wo nua no sɛ ɔno abɛka deɛ a mepatwa wobɛtumi abisa no kakra sɛ maame deɛ mama ɛka yɛ saa na ɛteɛ. Mama ɛyɛ nokorɛ paa me ne maase maase wɔ ani asɛm. Na wase baako no deɛ wo kunu maame deɛ ɔne no wɔ asɛm. Wabɔ no bɛyie da. Memmɔ no bi da. Na na wo wo mma wontumi mma w'ase nhunu ne mma. Mama, sɛ asɛm yi a mereka yi, sɛ wobɛgye me ato mu a, m'ase bisa ka kyerɛ me sɛ mabɛgye ne kunu afiri ne nsam na waware ne ba no. Sɛ nokorɛ asɛm yi a mereka yi, sɛ woregye me adi a, manya anigyeɛ wɔ awareɛ mu da wɔ me ne m'ase no ntam. Ɛkwan a maame de me faa so no. Ɔbaa deɛ ɔhata soro ɛna Wase se anim. wabɛgye ne ne kunu afiri ne nsam. Enti nitan bebrebe no nyinaa ahyɛaseɛ ɛne hɔ. Maame no amma abusua no, maame yi koraa na na ɛtwetwe me kakra Ɛkyekye wo kakra. werɛ. Ɛhɔ no na na mehia. Mama toa so. Enti da koro me ba no frɛɛ me, Kwati ansa asase no yɛ nie, ɛnyɛ dada na ɛte ne sika tɔeɛ. Me sista gyeeɛ. Na sɛ wei koraa na wei wei yɛ biribi anaa? Ɔno ara na gyee n'asaase. Ɔyɛ wo nua no. Me nua baa no. Ɔno ara na gyee n'asaase. Ɛna ɔtena mu. M'ase ɛtena n'ase panyin nkyɛn. Ansa na ɔmo ba bɛtɔ dada ba bɛtɔ appetite. Mahunu ka fa kyɛ me borɔfo no mente. Ɛnyɛ hwee mama. Appetite. Appetite hɔ no. Yeah. Ɔmo tena. Me ma me sista nkyɛn wɔyɛ dankora mmienu bi yɛ a akurase dan a na ɔne ne te ɔne wei ne te mu nkɔ yie nkɔ yie na me ba no bɛnya ɛdan tɔ hɔ ɛyɛ appetite hɔ mhm. na wɔn tu kɔ hɔ. Appetite hɔ deɛ. Mm. Wɔn tu kɔ hɔ na kyerɛ sɛ hɔ deɛ asew ehu na wɔn nso ehu wɔase nkɛyɛ anwonafoɔ deɛ. Ka yɛaba yɛ awadeɛ wɔde nipa adom yɛ deɛ yɛnya agyapadeɛ aka dada ho dada wɔwo mmienu a dada yɛ mmiɛnsa mhm. wɔwo nan a dada yɛ nan ɛno na wei ɛno na yɛ yɛ mogya nti wei ɔyɛ nka ɔyɛ yɛ mogya yɛ deɛ no no wɔde nipa adom yɛ ne biribiara ekura no no wɔdidi a na nka n'ase adidi ɔno nso a wɔama wo mmienu ɔwo baako pɛ. Nka yɛadidi a, na ka na ase didi. Me deɛ sɛdeɛ ɔmpɛ aduasa, ɛnhia me saa. Hmm. Awurade fa mbɔne kyɛ me, hmm. ɛyɛ w'adom a. Ɛhia me saa. Mewɔ stadium so bololo bi to. Obi ani me. Eh, stadium foɔ, mommɛyɛ ama lolo. Ɔmo suma me. Ah, mofrɛ no sɛ, ɛfrɛ no ama lolo no ɔde sɛ. Contain amadukui. Amadukui. Ah. Me ne yɛ nipa kɛseɛ, wo na ayɛ nipa ketewa. Nti wobɔ me ama lolo a me sɛ nipa ketewa. Ah. Yoo, ɛne ɛne woyɛ guy paa. Nhia me papa saa. Okay. Ohia no deɛ Nyankopɔn ɛde ka yɛn ho so wobɔ wo ho mmɔden a ɛnhia wo saa. Saa. Mewɔ graduate baako wɔ Asukwa court. Oh nice. Baako ɛyɛ pharmacy. Panacea. Okay. Baako nso yɛ mo a mo ma visa no. Mehunu bro mo nka bi ma me me ne mu ka. Ɔyɛ immigration ni. Ah yo yo yo. Immigration aso ɔmo ma visa ma. Mehunu ka. Ɔyɛ ɔyɛ travel agent. Me ne mu ɔmo kɔ sukuu awo visa mi a ɛyi. KUSC akora me hunu baabi a asɛm no da. Ɔne wayɛ adeɛ. Mabɔ bra me mpa yɛ bibia. Wowura stadium awurade fa bɔne kyɛ me ɛyɛ w'adom. Wowura sobolo stadium sobolo a wobɛhu me. Ɛso mayɛ bi. Mempɛ obi gyapade. So baabi a ne kura da no ɛne yɛde no kura bɛto. Yo, mama, yɛ yɛ na abaayewa yi Okunu yareeɛ, n'ase ante, me nso mante. Da koro pɛ deɛ meteeɛ ne sɛ, me ba no, ɔntumi mfrɛ n'ase. Ɔntumi mfrɛ n'ase nti ɛbɛsi me so sɛ me ba dada awu. Ee, Yampɔnsa. Dada awu, dada awu sɛ sɛ, dada awu sɛ sɛ, dada awu sɛ sɛ. Ayi, maa deɛ baako me wo ma nnan, maa wo bɛrima. Nti me sista de ne mmabaa no ayɛ ne ba. Me so me bɛrima ne dada. Ɛne ne yere. Ɛne ne yere ne ne mma. Mante o na me ba metu amirika firi sika a me ba no frɛ me naawɔtwe mmienu a mekɔ kɔnɔngo pɛte asase ne maame yare na wei so ɔnyɛ koko ma ne maame nti mentu amirika mmena no. Mekɔ na me sista te fo na ne okunu atu ka. Yaa sɛ wonim asɛm wei. Okunu atu ka. Mama me ba. Aba. Mama me ba. Sɛ me maame yare so yɛyi no ne ho yɛ na me sɛ bra wo sista fie no. Masi awie na menhome. Na mesɛ dada wobɛhome a mehɔ na bɛba bɛhome. Ɔsɛ wo wobɛka me ahyɛ wo ma menkɔyɛ adwuma. Na mesɛ woabrɛ. Ɔsɛ mensi daa bi abio. Masi wo sista adeɛ awie. Nti na sɛ eh, dada kan sɛ pɛtransa dan no deɛ ɔsi ama wo nua Awurade baa. w'anim na mekyi no o. Ei. Wo sɛ ɔyɛ nwie yɛ store dan a ɛyi dɔkta no deɛ no wahan ɛne tikya no deɛ no mmienu no ɛno na store dan no deɛ si hɔ sɛsia wɔn wie yɛ. Mako so me meba meba. Saa bɔnza. Yes ma. Wafa wɔ ɛfrɛ ne sɛ wɔbi de hyeɛ na wɔn ne teɛ wɔ yare yadeɛ ne mu yɛ den ɛyɛ den ɛyɛ den wɔn abɔ abusua amaneɛ. Mama mepatwɔ me wɔ ano yie. Yɛ no. Me kunu mewɔ hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ asɛ ne honam yɛ ne basabasa. Ɛna me sɛ na wo nduro no wanom awie na ɔwɔ diabetes. Diabetes onyae abusua nim sɛ ɔwɔ diabetes. Mepa kyɛw paa ɔmo nim. Hwan na na enim? Ne maame nim ma nti ma kɔ susu onim deɛ a menim. Me yi ma no. Ɛnti meyɛ na misa sɛ na wo nduro no wonom na ɔse o menom. Ɛna me sɛ neɛ kyan yɛmfa nkɔ agogo ne yɛnkɔhwɛ yi. Yɛto agogo na yɛ a yɛkɔ hospital. Maame, wo san kyerɛ mu tententen a wode me brɛ me se esi dɛn na bɛrima a wɔwɔ Mama, abusua mu. wanyare ana hɔ o. Wɔyare di sɛn? Wanyare ana hɔ, ɔyare ayi Memenda. Kwasiada ɔsɛ ɔkɔyɛ n'afidie, me se yoo. Adwada yɛkɔɔ hospital, Ɛbrada na ɔntumi mpie. Ɛna me se ei, nti brada na ayi anwummerɛ Yɛwura Wukuada no mu no, ɛna me faa no kɔɔ hospital nti anadwo no mu na ɔkɔwuiɛ. Yɛante no anto hospital koraa mpo sɛ adeɛ nkye ne so na anka me mɛbɔ amaneɛ mpo sɛ wayare na membɔ obi amaneɛ. Wanyare anahɔ a na ɔtumi kɔba. Mese, Nti ɛyɛɛ den ma berɛ a ne ho hyɛ aseɛ sɛ ɔho a wose da bi na waka dan mu a wayɛ mmerɛ. Adɛn na saa berɛ no mu nyinaa wanto nkra sɛ yee ɛfɛ ne sɛ dada ne ho dodo no kakra o abusua nti mo mmra. Mepaakyɛw na ne maame na mɛfrɛ no ɛna ɔse ne maame yare nti ma me ma me mfrɛ no mepaakyɛw na menni maame wei number mɛfrɛ maame wei at that time no mama no kura Nyankopɔn anim sister gyae deɛ woyɛ na mempɛ saa wosi ho hwee gyae deɛ woyɛ na mempɛ saa wate gyae deɛ woyɛ na mempɛ saa wonnim ho hwee wonnim ho hwee mempɛ deɛ woyɛ no mempɛ tutugya gu mu na woyɛ no mempɛ saa ne wafa ho ɔnso so dɛ ase ewu da mpɛ mu pɛ afidie mama sister maame nka asɛm wayi ano wantumi anka wantumi ammɔ yɛ abusua amaneɛ sɛ. Mama me pakyɛ adaka no na mene maase wei wɔ ma wɔ hɔ maase no na na mɛfɛ hɔ ɔno bɛrima no ka kyerɛ me sɛ ne maame yare o. Charity wobɛpie woha me ɔno nko ntɔkwa na ɛbɛ wobɛtumi agyina ɛma nso so wo maame nka asɛm menkɔ ma nsɛm so Wamɛbɔ yɛ amaneɛ adeɛ no ahwere yɛ awie nti ma menkɔ deɛ aka so. Na ɛsɛ sɛ yɛhunu deɛ nti a wamɛbɔ amaneɛ. Mede akwadaa kɔ maa mase mede akwadaa fifi nsu mu adidi ase abaayewa na mede kɔ maa mase mede funu nkwadaa biara mɛfɛ wɔ yɛbɛfɛ biara yɛ busuani deɛ yɛ ama ne ntra efie hɔ ɛntɔn ɛɛ menka sɛ o okunu wɔ ɛyi mo ka ne sɛn ɛɛ. Sport sport bi aba ana nyɛ no nea mofrɛ no sa ɛna ɔsa wɔ provision store efie hɔ a ɛna ɔsa wɔ wɔyɛ cold store ma mase mase deɛ ɔni cold store ɛtontɔn ne biribia ɛno na ɛyɛ ɔno ne dea. Okay nti na sport wɔ fie hɔ ɛyɛ habitat hɔ habitat ɛna ɛɛ fɛn sɛ ɛɛ provision shop. Ɛna barbering shop. Ɛna cementing store. Mɛsɔre o Awurade. Meba nya abotrɛ. Yan bɔ nsa. Saa deɛ mɛ wei nyinaa wɔ habitat hɔnom na wanka. Mama. Wode provision store nko ara na wokura woyɛ. Adɛn na woka asɛm no. Ɛno ne na ɛno ne adwuma a memi yɛ. Mama. Mɛma yɛ yi adeɛ na ma wapia mama ka me nsɛm. Mepa kyɛw ɛno ne adwuma na meyɛ. That drinking spot na ɔka no. Ɛnde da na megyaeɛ. dwumadie yɛ a yɛato din Ɔbrɛ Dwumadie so. Ɛnnɛ nso yɛ da foforɔ a Nyankopɔn wahyehyɛ na ɔde ama me ne wo mmienu. Ɛberɛ a yɛkɔdae sɛ awufoɔ a na yɛnim yɛn ho so hwɛ no, adom bi kɛkɛ na ɛpagyaa me ne wo mmienu na ɛde yɛn aba nkwa mu. Nti nnɛ nso yɛaba biom, yɛba abɛsom yɛn man Ghana na afei yɛde Nyankopɔn deɛ nso atae toɔ. Sɛ wohwɛ wo berɛ no a, simadu no mu aba pawia dɔnko ho na me a mebɛdi dwumadie yi ho kyea me. Me din de Ɔhemaa Benewa. Yɛde mo live wɔ Facebook, pakyɛ wowura mu wɔ Facebook ano abɔ Nhyira 104.5 na afei wo so woatumi anya ne yɛyɛ nyinaa bi na wahwɛ. Saa nso ne yɛda mu live nso ɛwɔ YouTube nso, ɛyɛ Nhyira TV. Bɔ mmɔden a na susuo mu. Na afei ɛ, kyɛ ma no nso obi so, frɛ wo nua bi na kyɛ ma ɔno nso so nya bi, na yɛn nyinaa yɛnni dwuma no mu mma no nyɛ kamakama na ɛnyɛ fɛ. Ɛna mewɔ asɛm kumaa bi yɛ a mede rema wo na wode abɔ wo kotoku ano. Sɛdeɛ wonim no, Kitawonsa bosome no ne da ɛtɔ so 24 wɔ afe 2025 ne ɛnnɛ da yi. We thank God it's Thursday. Asɛm a mede rema wo no nyinaa ne sɛ, If you cannot fly, run. If you cannot run, walk. If you can't walk, crawl. The most important thing in life is to make sure you make a move because every little move counts. Sɛ ɛduru baabi na wohwɛ na ahoɔden a wode bɔ bra no, ɛso ate aba fam ma ɛsei ntaban no afɔ ma wontumi ntu sɛdeɛ na anka wopɛ no a, ayɛ a bra fam nante asase so, kɔ no nkakrankakra. Ɛtɔ mmerɛ bi na nanteɛ no ho ayɛ den ama wo abrabɔ mu na wontumi nnante a, weawea nkakrankakra. Adeɛ a ɛnni sɛ woyɛ ne sɛ wobɛtena faako na wode wo nsa ahyɛ wo damirefa mu. Yɛwɔ stages in life, na move biara, anammɔn biara a wobɛtu biara no nso, ka ɛho sɛ abrabɔ mu no, yɛkan de ka ho. Nti mma w'aba mu mmu, mma no nyɛ wo saa, Akane na mewɔ sika paa, akane na anka maduru mpɛnpɛnsoɔ bi sei, akane na anka mete sei, Sesei menni saa tebea no mu biom, enti mebu mo abomfiaa. Dabi, there is more time ahead of us. Enti bɔ mmɔden ara na hyɛ wo ho den na kokɔ w'anim na mmoa. Yɛwɔ feedback kakra wɔ hɔ yi a mede bɛma wo, nanso ansa na no, yɛnkɔ yɛ question of the day no so na yɛnhwɛ sɛ asɛm a yɛde to so no, wokae anaa? Page members, eh, class captains ahodoɔ, chaplains ahodoɔ, mpamakyɛw, obiara ni ne lane mu na yɛ apply sanity na yɛnyɛ adwuma no ma no nsɔ ɔsoro ne ɔman Ghana ani. Bra Nhyira 104.5 on Facebook na bra bɛhwɛ yɛ question of the day no. Deɛn na wonim fa ɛyɛ mfoni a yɛde bɛto soɔ yi ho? Deɛ wonim fa ho no mepakyɛw wotwerɛ a na sɛ wotwa a mese akyɛdeɛ ɛwɔ hɔ yɛ a yɛde bɛma wei nnipa mmiɛnsa. Ɛna wɔnom atena aseɛ yi, nea ɔdi kan no hyɛ ntoma fufuo, nea ɔhyɛ mfimfini no hyɛ ahahammono, ɛna barima no a ɔte tire hɔ no, ɔno nso asɛ ɔhyɛ, ɛno ne twi deɛ ɛyɛ light blue, ahaa, ɔhyɛ wiem kala ataadeɛ. Ɛdeɛn na wonim fa nkurɔfoɔ yi mmiɛnsa ho, na asɛm bɛn na wɔnom de baa fie anom sei yi a wobɛtumi aka biribi afa ho, na akyɛdeɛ a ɛwɔ hɔ no, yɛatumi ama wo nso wo nsa aka, apart from t-shirt no, yɛbɛtumi ama wo biribi foforɔ biara bi, ɛno nti, sima no ne tata aduasa kɔ. Yɛ ɛ ɛ ate afiri mu aka 30 seconds nti ka ho paa. Tu mirika paa na bra na bra bɛhwɛ sɛ wonim biribi fa asɛm yi ho anaa wokae deɛn ɛɛ hwan koraa na ɛde n'asɛm baeɛ na asɛm no koraa na ɛfa deɛ ho meba kyɛw yɛ berɛ no bɛso sese yɛ nti ka ho paa ka ho paa na bra bɛtwerɛ deɛ wonim. Okay abusua one minute no a yɛde too soɔ no aso ɛno nti no yɛkɔ yɛn nim deɛ a na mefa feedback kakra Ɛma ɛnnora asɛm a yɛtenaa so wɔ fie a yɛampɔnsa ne ɛyɛ n'asɛm a Kos ne n'akum a wɔnom bɛbɔ dee mu wɔ fie hanom sei no. Yɛpɔeɛ no, wɔbaa n'asɛm nyinaa ne sɛ, me nsɛm no koraa manka anwie o, na aka bi, fi sɛ ɛɛ kuro no sɛ mpɛteɛ o sɛ he hɔ no ɛdan no ɛyɛ ɛyɛ mmienu na mmienu na ɛyɛ no na baako no ho asɛm na meka o, nyɛ m'ase ne deɛ no ho asɛm. Pɛtra nsa hmm pɛtra nsa ah mekɔyɛ dɛ wɔ mpɛtea a mpɛtea aba m'anum yi asɛm o pɛtra nsa eti dan no ɛyɛ mmienu nti ɛno ho asɛm na meka na na yɛn nso yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ wo sɛ nyɛ ne mmienu a ɛyɛ mmara no deɛ sɛdeɛ mmara no seɛ no ɛhɔ ara na yɛde bɛto sɛ mmara no se yɛnye nikanikani ma wo a yɛbɛgye de ama wo nanso yɛpɛ ma ka nokorɛ akyerɛ wo sɛ nneɛma a wɔantumi ahwɛ so yie no nti sɛ nikanika no koraa bɛka ho a. Wode bɛyɛ dɛn, me dɔfo? Ɛno nti wɔse wɔn deɛ wɔwɔ nkyerɛmu foforɔ bi, yɛama no kwan sɛ wɔnkɔ. Na yɛ yɛn ananmusifoɔ nso so di asɛm no akyi a, wɔnom bɛkɔ Konongo na afei feedback a ɛwɔ hɔ no, yɛakɔfa na yɛde abrɛ wo. Wobɛhunu dan no, na wohunu a, yɛbɛhunu sɛdeɛ yɛn ampɔnsa ne nneɛma a wɔbɛtena ha bɛkekaeɛ no teɛ. Sɛ nso sɛ Marcos nso na ɛdi fɔ nso a, yɛbɛhunu. Enti feedback kakra yɛ a ɛwɔ hɔ a yɛde rema yɛn atiefoɔ ɛno no. Na ɛnnɛ, ɛɛ, Hannah Mensah, Wɔfiri ɛyɛ Santase Ampatia aha aha na mbɛhwɛ Ampatia no Ɔfiri Santase Ampatia wɔto ayɛ fie ase nti no memisa ɛyɛ Hana ɛkwan so na ɛka me ho ɛne yɛn nyinaa yɛma no akwaaba yɛmisa no sɛ ne nante seɛ ɛne sɛ Hana apɔm te sɛn biribiara yɛ fine nkeka ho kakra yɛ bi ka ho sɛdeɛ wasi agyegye ada mu yi deɛ wobɛma me akora ma da so ha wo na aba ɛnyɛ saa yo ɛwiɛ wo na anam bɔ yɛn nkɔmmɔ. M'asɛm mu nyinaa ne sɛ me ne owura bi tenaeɛ, yɛfrɛ no Bra Kwame Ɔmare. Na mefiri Kɔdeɛsi ase. Okay. Ɛnka no na ɔyɛ light adwuma, nti hɔ na ɔbɛpieeɛ. Nti na me sister bi so maa me nsa kaa no bɛgya abranteɛ ne ababaawa nti that time no yɛkaa yɛn ho bom sɛ yɛbɛware ampa Nyankopɔn yɛ adom ma yɛtumi wareeɛ yɛwoo ba ɔbaa na ɛdi kan nti ɔbaa no akyi no yɛbɛwo bɛrima na awareɛ no ne nyinaa mu no mea me fie anaasɛ m'awofoɔ fie me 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 maame ne me nana, m'abusuafie mu na na wɔn no te. Na na hwan mo teɛ? Me maame ne me nana. Okay. Meka sɛ me me side no mm -hmm. na wɔn te nti me nso me firi Accra bɛn no hɔ na me nso me bɛtena ayɛ bi. Okay. Nti me bɛtena hɔ nom no wɔware me biribi awie no me tena Accra ɛyi efie hɔ a abusuafie hɔ a mantu ankɔ bɛrima na meka sɛ wɔn yɛn di akɔdeɛ koraa ne nyinaa mu wɔamfa ne ti angye. Mm. Me ne ne nyinaa tena ayɛ fie hɔ. Ɛwoo mma mmienu, kyerɛ sɛ yɛtenaa hɔ kyɛe. Aunty wo ne Omari tenaa abusua fie hɔ? Na wo dan na yɛ single room anaasɛ? Single room, but ɛyɛ fie. Aunty kyerɛ sɛ single room no mu na na wo ne ne te? Me ne ne te. Ɛna motumi tenaa mu woyɛ, mo wo maame no mo ne sɛ no nyinaa wɔ fie hɔ? Na na ɔyɛ dɛn na na ɔtumi nyaa ahomeka ma mode woo wo saa? Mekae ara sɛ ɔme mfiri hɔ, mekae ara, wɔangye m'asɛm no antom. Nti me koraa no ɛyɛɛ me ya yie sɛ, sɛ menim sɛ nka worebɛware me koraa de m'abɛtena fie saa deɛ a, nka ɛnyɛ adeɛ sɛ mɛtumi agye atom. Because yɛnware mfa nsan ntena fie saa. Nti me ne no tenaa ase ara tenaa fie hɔ ara kɔpem mmerɛ kakra na masan abɛnyem deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa. Na saa berɛ no mu a na mote fie hɔ no, wo se dan no deɛ, wɔse deɛn nti na na ɔse ɔntumi nkɔhan dan no? Anaa dɛn na ama wankɔhan dan? Mennim n'adwene. N'adwene no deɛ, mebisaa no saa, ɔse daabi. Okay. Ɛnyɛ sɛ na ɔntumi nhan, na ɔbɛtumi ahan, but na mennim adwene a na ɛwɔ ne tirim. Na n'akɔnhoma bom ne hwɛ mu nso na ɛte sɛn? Da biara na ɔnya sika ma wo? Erm mɛka no sɛ na ɔnya sika ma me but ɛhɔ no saa time deɛ na me me maame kɔ kwan so nti na nneɛma nyɛ dendenden nhyɛ da mma me bebree saa but ne nyinaa mu deɛ na mɛka no sɛ manage nti na ɛyɛ because ɔno no na meyɛ ɔno nko ara n'aduane ɛna ɛma no mm. nti na me me ne nkwadaa no fa deɛ ha memfa n'asɛm nka ho nti biribiara ni a ɔno ɔbaa deɛ ɔbɛkyerɛ sɛ bi a wei na medi na manoa n'aduane ama no. Adeɛ a na ɔtaa pɛ paa yɛ jollof. Nti tɛm biara ne anadwo koraa mehyɛ gya ho yɛ sɛ meyɛ jollof no ma no. Nti me ne no tenaeɛ saa kɔpem sɛ yɛbɛɛ ɛtɔ so mmiɛnsa a yɛbɛwo. Na aka bɛɛ bosome bɛɛ mmiɛnsa ne nan na nka mawo akwadaa no wɔ hɔ. Ɛna container na meyɛ adwuma wɔ metɔn minerals ɛtɔn ɛɛ malt mu ɛna yogurt mu metɔn saa nneɛma no nyinaa wɔ mu mekyekyere blog metɔn nsuo ɛwɔ abusuafie hɔ beginning koraa na bidie na na metɔn hmm. na mekɔfa firi nwura mu ba na maba abɛtɔn nti meyɛɛ wei ne nyinaa mu no nti ɛbɛ container no ɛna ɛwɔ sɛ yɛtɔn na afei deɛ yɛde firi kuro no mu anaa abusuafie hɔ kɔ han dan. Na container no bɛrima no mmoa na ɛwɔ mu yɛ sɛn? Bɛrima no na ɛyɛɛyɛ by deɛ ɔrebɛbɔ so no ɛna ɔkaa sɛ memfa me sika nka ho na ɔmfa mmɔ so nti ɔde bɔɔ so nti yɛtɔn no ne mfa te na m'ani ngye ho. Baa nso na ɛwɔ sɛ afei baabi a adu na ɛwɔ sɛ afei deɛ yɛfiri abusuafie hɔ. Nti ɔhan ɔtɔn yɛ ne yɛde kɔ han dan wɔ Mɛkuru ne yɛkɔ tena Mɛkuru ɛɛ Soame Mɛkuru ɛyɛ magazine kwan no so. Mpakyɛn. Okay. Ti ɛhɔ nso yɛkɔ tena hɔ ara ɛna mekɔ woo me ba no deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no ɛwɔ hɔ. Ɛberɛ a mewoo no mpo no na wɔyɛ adwuma wɔ US so. Na nneɛma nhyɛ da nkɔ yie nti medii 2 weeks ansa na ɔno ɔfiri baabi a ɔyɛ adwuma no aba yɛ so yɛ nkyɛn wɔ Mercury hɔ. Nti ɔbaeɛ no na mese ei, wowɔ ha yi ara te Ghana ha yi ara wɔ wiase yi ara na mawo naawɔtwe mmienu afei na waduru ha adɛn, yɛ sika nti anaa? Na ɔse aane, sɛ waa wohwɛ a. Nti agya yɛkekaeɛ ara na ɔsan bɛtena ase kakra na ɔsan kɔɔ n'adwuma. Nti me koraa ɛyɛ me ara me sika bi a na mede ato hɔ sɛ nka mewo wie a mede bɛyɛ adwuma ɛna mekɔyiiɛ na mede kɔwoeɛ. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu ɔbaeɛ na ɔse sika wamfa sika amma na yɛ sɛ mesan kɔyi deɛ aka no na Sɛn na mesan akɔyiiɛ? Mpakyɛ that time no na yɛ 20 2018 nti na yɛ 100 cedis, na yɛ 100 Ɛno cedis. na na wode ato Ɛno hɔ? na ha mede ato Okay, hɔ. na akyire wo san kɔyii Mekɔyi sɛn? meyi 50 na mede bɛwoeɛ ɛna akyire mesan akɔyi te sɛ yɛnka no sɛ wokyɛ 50 mu na na aha aka no. 50 na aka no. Yo. Ɛna mekɔyie na mede bɛwoe. Nti ɛfiri hɔnom ɛkɔ no na so na nneɛma nkɔ yie papa nti mehyɛ aseɛ sɛ ɛneɛ wɔ sɛ mede akwaraa no mum ɛto hɔ na mekɔkɔtɔn nsuo. Nti megyaa akwaraa ketewa no to hɔ. Na wanya bɛyɛ sɛn? Kasa akwaraa Ɛno ketewa. deɛ na ɔnyii saa because na menkɔ asɔre koraa. Nti wode w'ani bu a bi a o na wanya bɛyɛ bosome 2, wanya bɛyɛ bosome 3. Bosome 3 no wɔnyae. Ɛna wogyaa no to Ne dɛm? Megyaa no to dɛm. Na obiara ni hɔ? No, me ne na me ne abaayewa bi na ne te, ɔno nso koraa na me ne nya kɔtɔn nsuo no. Ɛna ebi wɔ nso a na bɛrima no wɔ fie na me me mmom mekɔ na makɔ akɔtɔn nsuo no. Nyɛ saa yɛnya deɛ yɛbɛdi because saa time no na nneɛma aba fam. Wɔn adwuma no a na wɔyɛ no ɛwɔ berɛ a na ɛba. Okay, sɛ wogya wo ba no hɔ kɔtɔ nsuo nom ne adeɛ, ɛdeɛ na ɛsii, ɛdeɛ na Deɛ ɛsi ɛsie ankasa? nyinaa ne sɛ ɛfiri hɔ nom no n'akyi no a mede kɔ asɔre wie biribiara akyi no ɛna Nyankopɔn san yɛ adom na wɔn adwuma nsɛ meka sɛ wɔ hɔ a ɛkɔ fam ɛwɔ hɔ ɛyɛ company Ɛyɛ adwuma, okay. light ɛyɛ company nti ɛwɔ baabi a wɔn gye adwuma no a na wɔn akɔ akɔyɛ. Nti afei deɛ wɔn baa te sɛ Asokwa ɛbɛyɛɛ saa road no ɔmo na ha ɔmo na ɔmo de light ɛfa ɛfam no. Nti ɔbaayɛ nti ɔmo bɛtena Ampatia ɛhɔ nom na ɔmo bɛtena bɛyɛ adwuma no. Ɛhɔ a light no nso ɔmo a ne san ɛbɛtwe yɛ ba that time no nyinaa na meme ne ne te ansa na ɔmo ba saa Ampatia koraa bɛtwe light no. Nti efiri hɔ nom no ɛna ɛbaa sɛ ɔmo bɛyɛ adwuma no na ebi aba ne nsam but na sɛ mmea me mu ne deɛ na ebi nhyɛ da ɛma me me hɔ saa. Na ɔnhwɛ wo sika no baeɛ no ɔnhwɛ wo? Daabi. Dɛn nti na woka sɛ no ɔnhwɛ wo? Deɛ ɛwɔ mu ni sɛ me deɛ na me menim nti nkwadaa no ɔde wɔn sika a wɔde bɛkɔ sukuu nko ara na ɛbrɛ wɔn nti metumi tena ase saa na mehu sɛ ɛkɔm ɛde me yam ankasa. Nti deɛ meyɛɛ ne sɛ nam sister bi wɔ yɛfrɛ no Sister Akua wafirim papa panin ne ba no ɛna mekɔɔ ne nkyɛn ɛna meka kyerɛɛ ne sɛ ne fridge wɔ hɔ ɔntɔ nsuo ngu mu na mentɔn because na ɔde agya me sɛ ɔpɛ obi a ɔbɛtɔ nsuo ama no. Ɔmo ɔdi kan ma mekyekyere blog maa no na mekɔtɔ nsuo no. Nti nsuo no na metɔn ara de didi ara kɔpem sɛ afei deɛ ɛda bi deɛ ɔno ara ba bɛhuu sɛ megyina kwan ho a meso nsuo no mpo wɔ me ti. Nti mede me ba no kɔgyaa me sister no ɛna mekɔtɔn nsuo no na ɔbɛhu sɛ nsuo no ɛso me ti. Nti ɔbaeɛ no ne nyinaa mu na yɛ saa. Nti akyire no na ɔne me bɛkasaeɛ sɛ mengyaa biribiara na memfa biribiara nkyɛ na meso me deɛ me mene wo ni asɛm biara sɛ yɛ mmoa na wo mmoa me. Nti me deɛ kwan a mɛfa so a me so mɛtena menya biribi adi no ɛna meyɛ. Maame Hannah, dɛn na asi ankasa? Nti meka kyerɛɛ ne sɛ ɔmmra ɔn deɛ ɔmpɛ baabi sɛnea ɛbɛyɛ a me ne nkwadaa no koraa yɛbɛnya baabi ayɛ dɛn atena because nkwadaa no ɔma yɛ 3 nti yɛntumi nsan mfa nkwadaa no nsan nkɔhan efi foforɔ nkɔtena mu. Na ɔkaa sɛ menyini mpo sɛ mesi fie na mesɛ woaboro mma 3 deɛ woaboro nti sɛ wobɛtumi apɛ baabi. Ɛna ɔpɛɛ baabi wɔ saa Ampatia hɔnom naa. Ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ wanya baabi wɔ hɔ ne yɛkɔhwɛ asase no. Ɛna ɔkaa sɛ ɛblɛ so a ɔbɛkɔ akɔsi. Nti ɛberɛ no soo sɛ ɛwɔ sɛ ɔkɔsi no, ɔsan bɛfaa me sɛ yɛmfiri Mercury hɔ na memmɛka ne ho wɔ Ampatia hɔ. Saa Ampatia hɔ no, ɔbɛfaa wo na wasi dan no awie? Mepaakyɛw, daabi, ɛno ho asɛm ara na meka yi. Deɛ me pɔinte maa no sɛ, sɛ ɔbɛbua yɛn anaa ɔmbua yɛn na. Sɛ wokyerɛ mu ara, yɛkɔ ɛna ɔto foundation, ɛna yɛkɔ nsupaa, ɛne daabi, ɛsɛ sɛ wa na ɔnyɛɛ hwee. Nti me deɛ mekaeɛ ne sɛ, na ɔnyɛɛ biribiara, nti me na mekaa sɛ ɔnyɛ biribi ma yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me ne nkwadaa no yɛbɛnya baabi atena. Nti ɛhɔnom na ɔkɔ startee sɛ ɔkɔtɔ asase no. Ɔhaa, ɛna yɛkɔɔ kuro no mu. Yɛkɔɔ kuro no mu sɛ fie no nti na yɛrekɔ akɔsi. Yɛankɔ hɔ sɛ yɛrekɔhan dan akɔtena hɔ. Nti mokɔɔ kuro no na mote he? Yɛhan dan tenaa mu de yɛɛ fie no. Yɛfrɛ papa bi ɛɛm Honourable Abinkyi, ne fie na yɛtenaeɛ. Nti yɛhan fie no tenaa mu 2 years. Mewoo baako san wɔ ɛhɔnom no koraa. Na sɛ nkwadaa no ayɛ nan? Nkwadaa no ayɛ nan. Nti ansa na yɛtu kɔɔ efi mu no na yɛsii yɛn mu. Nti yɛtu kɔɔ mu no nso, wei no nso bɛnyii kakra no ara, ɛna mesan bɛwoo last one, ɔbaa. Mawo five ade aka ho. Nti ɛhɔ no yɛakɔwo mmienu de aka ho, ɛna yɛakɔtena fie no mu. Na yɛwɔ fie no mu a, afei deɛ ɛduru berɛ bi no na nneɛma asesa, ntɔkwasɛm ne ade a ɛkɔ so no na ani yɛ nyan. Bɛrima no na ne wo ko? Bɛrima no, bɛrima no. Dɛn nti na ne wo ne wo ko? Ne nyinaa mu ne sɛ na wanya obi foforɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔware no. Ɛbɛka wo ho? Ɛbɛ menim sɛ ɔde ka me ho anaa ɔmfa nka me ho. Ba sɛ wo wayɛ wo ho adeɛ? Na wayɛ me ho adeɛ. Nti afei sika nyinaa na wagyaa me ma, na ɔma me sika. Meka a ɔma me sika, yɛka ho asɛm a ɔma me sika. Deɛ ɛyɛ nyinaa ne sɛ menka ma no ntom. Na adeɛ a ɛsiiɛ akyire yi a maa mefiri ɛhɔnom anaasɛ megyaeɛ nyinaa ne sɛ, wɔbɔɔ me, nyɛ bɔ sɛ bi a wɔboro me o, but wɔde me too ne kaa so sɛ de twɛdeɛ bɔɔ m'akoma ma de me too ne kaa so bɔ m'akoma ma m'akoma ɛhonoe ɛbɛtuaa hɔ sei. Anadwo du a na wasan atoto wasan atoto ɛpono no nyinaa mu sɛ ɔma me mpo menwura efie hɔ na me menkɔ. Na wo na wo no nkwadaa no wɔ he? Wɔto pono no mu a? Wɔto wɔde nkwadaa no agu dan no mu na wɔato pono no mu. Menkɔ, ɔma me mma fie hɔ nom. Nti saa agorɔ no kɔɔ so no. Ɛyɛ ho adeɛ a. Ɛkɔɔ so no ɛmaa me gyaeɛ. Ebia no obi ahu TV so nti na wɔfrɛ wo. Ɛmaa me gyaeɛ ɛna mekɔɛ sɛ daabi metena ho a anhwɛ a na mawu. Ɛberɛ a ɔyɛ saa no. Maame, dɛn paa nti na ɛmaa wo baa ha? Deɛ ɛmaa me baa ha nyinaa ne sɛ fie no a me ne no siiɛ no, yɛaka ho asɛm several times sɛ ɔmfa me kyɛfa ma me. Ɔne hefoɔ na aka ho asɛm? Yɛne abusua kaeɛ, ɔgye toom brɛɛ me 4 million sɛ ɔnim sɛ ɔne me na abrɛ nti ɔde me me fa bɛma me anaasɛ ɔbɛme ahyia ne yɛakyɛ. Yɛsan de maa nka lɔya sɛ nka lɔya mbra mu na nka ɔmmɛhwɛ, yɛfrɛɛ no wamma. Yɛsan de kɔɔ nansa yi ara na yɛde kɔɔ ɔhene Ampetiahene nso anim sɛnea ɛbɛyɛ a nka yɛbɛgyina so anaa yɛbɛkyɛ na manya me fa. Kyerɛ sɛ, me ba panyin, me ne ne ba panyin ne ɔbaa no, ɔyare paa. Ɔyare deɛ yareɛ? Ɔyare ɛɛm ne brɛbo mu. Ɛyɛ kidney. Ne brɛbo. Ɛɛ liver. Liver. Okay. Wɔn sɛ liver cancer. Oh. Oh. Akora nti akora no yare paa. Me me kɔtena ne nkyɛn wɔ Accra. Mekɔ no, mekra no sɛ merekɔ akɔhwɛ akwadaa no, ɛna ɔse yoo, deɛ ɔno nso ɔbɛnya ɔde bɛma nam se yoo. Mekɔtenaa hɔ, makɔtena hɔ akɔhwɛ no last year no ara de bɛsii this year ɛna yɛbaeɛ. Asɛm o. Nti me yɛbaeɛ no na ɛwɔ sɛ yɛde akwadaa no ba fie kakra. Ɔne me nua bɛrima ɛna ɛte. Nti yɛde akwadaa no baa fie no, Wo hɔnom na woyɛ papa anaasɛ ɛyɛ fie mu nti akwadaa no ba abɛtena wo nkyɛn. Sɛnea ɔsi yare no nso no, ɔno nko ara ntumi ntena anaasɛ ɔno nko ara ntumi nna. Saa berɛ no a akwadaa no ba kɔtena wo papa nkyɛn, na wote he? Na woda so te fie hɔ bi? Na mente fie hɔ bi. Na mete baabi a mahan no. But more na me mekɔdii wɔ Accra na mede baeɛ no, na me rent no time no. aso anaasɛ abɛn nti yɛbaa. Sɛ mama ɛdan no kyɛ nti na wo baayɛ. Ɛdan no ɛdan no kyɛ no mhm. nti na me baayɛ. Okay. But one thing ni sɛ esan akwadaa yi nti ni ma kɔ tena fie hɔ a me me hwɛ akwadaa no but wɔn mpene sɛ mɛtena fie hɔ wɔn nyi mi nfiri fie anaasɛ mi nfiri fie hɔ no. Bɛrima ne mpene sɛ mɛtena fie hɔ. Wasan de n'abusua abɛka ho sɛ wɔn mpene ma me ntena fie hɔ sɛ mɛhwɛ akwadaa no. Nti memfiri fie hɔ nom. Baabi a fie no a wakɔtena mu no, hefa na wote a wode hwɛ akwadaa no? Wote bɛrima no dan mu anaa wote? Mente bɛrima no dan mu. Wote dan foforɔ mu? Mete dan foforɔ mu. Bɛrima no waware foforɔ? Waware foforɔ. Wɔbɔ wo amaneɛ? Wɔware wanka ankyerɛ me. Wode wode ne nsa kɔmaa no? Mo mo deɛ no agu? Ah, egu. Yɛ deɛ no deɛ Na sɛdeɛ wo ne wote fie hɔ a ne yere no nso so te fie hɔ bi? Wɔn nso te hɔ bi. Ɛna mo mmienu mo hyɛ dan no mu wɔ hɔ? Yɛnhyɛ dan mu o, yɛte fie hɔ but obi ate ne dan mu, yɛnbɛn koraa. Mogya awareɛ adi sɛn? Oh, adi nna kakra. Ɛbɛyɛ sɛn? Wode w'ani bu a bɛyɛ sɛn? Bɛyɛ 6, 7 deɛ ɛbɛdu. 6, 7 yɛ de adeɛ a 6, 7 years. Yes. Eti 6, 7 years ni mu na wasan akɔtwa U-turn. Wonyɛ sure sɛ bi a wo ba no wode wo ba no ayɛ kɛɛ no wahyɛ no abɛtena fie hɔ. Maame, me ba no ɔho. Sɛ wo wɔ university level 300 o, wohu sɛ na ɔte ɛnnɛ a meka asɛm no akyerɛ wo a, me Na na Nyankopɔn adɛn na koraa na adɛn na asɛm woa den. wongye wo ba no like wo wo womfa no ntena baabi a woteɛ? Baabi Efie a hɔ na wo ne wo mete kora no, no ntɔkwa nsi mo ntam. baabi a na mete no, na me mekɔ di akra na mebaeɛ no nti na me time no aso. Nti me time no aso no, meka kyerɛɛ bɛrima no sɛ akwadaa no ɔno nko ara ntumi ntena nti gye sɛ me meda ne nkyɛn anaasɛ mebɛtena ne nkyɛn. Ɔgye tom. Producer Wadaroma, bɔ mmɔden ara na pusu bɛrima no ahoma no na yɛnhwɛ sɛ Ɔgye yɛbɛtumi anya no ne ɔgye no tom mu akasa na. ansa na meba abɛtena fie hɔ. Ɔpenee so maa me ansa na mebɛtena fie hɔ. Nti wo san twe wo ho ne nkuku nkaka nyinaa na akɔtena Aane fie na hɔ? mebɛtena fie Wo hɔ. ne ne yere no ntam te sɛn? Me ne ne yere no ntam nni hwee. Mokyea? Yɛkyea, beginning no na mekyea no, mekyea no but ɛduu berɛ bi na asɛm kakraa bi baeɛ, ɛne yɛde kɔpie ahemfie no, ɛno na sesei deɛ ama ɛkɔyɛ sɛ ɛwɔ sɛ obiara ntena ne baabi sɛdeɛ obi nkɔka obi ho anaasɛ obi nkɔka asɛm bi a ɛnkɔfa asɛm biara ma. Nti no me meyɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, yɛkɔ ahemfie no, ahemfiefoɔ no ɔhene no kaa sɛ, Okay, okay. Ɔnhan dan ma nka akwadaa no na me me maame no menyi ne akwadaa no nyinaa mfiri fie ɔne nkɔhwɛ me nkɔhwɛ akwadaa no. Mhm. Baayɛ baayɛ no ɔse ɔnhan ɛdan no. Wobaayɛ a wobɛtena bɛrima no nkyɛn wo ne bɛrima no anya nna mu nkitahodie bi? Oh mpakyɛw daabi. Nti wo ne ne ntam no deɛ? Oh ɛno deɛ ɛhɔ deɛ biribiara nni hɔ. Okay. Producer bɔ mmɔden asɛ nka yɛbɛtumi anya ɛyɛ mm. Kamari Omari ne din no no. Ɛhɛn. Na yɛpusu ahoma no a, yɛdi kan ne no akasa deɛ. Na asɛm bi a ɔkaeɛ na mepɛ sɛ mebisa wo. Ɔse, wɔne w'awadeɛ no ɛguiɛ no nyinaa ne sɛ, wo awadeɛ no a ɔwaree wo no, woanka mu nokorɛ bi ankyerɛ no. Sɛ sɛn? Mm. Wonim deɛ meka yi. Mempɛ sɛ me, me, mɛwae ani. Wɔse woanka mu nokorɛ bi ankyerɛ no. Nipa a wode no bɛgyinaeɛ sɛ wɔyɛ wo papa, wakae hɔ. Mepakyɛw sɛdeɛ ɔkae no woka no ntie. Wonnim biribiara saa. Nti wɔse ayɛ dɛn? Wonnim biribiara, ɔne wo nkaa biribiara sɛ bi a deɛ ɛmaa ma wadeɛ no guiɛ ne sɛ nipa a na nka ɛsɛ wɔnim wo papa wɔ hɔ nso wode obi foforɔ na ɛbɛgyinaeɛ. Wonim biribi saa fa ho? Ɛɛm, me papa wɔ hɔ na mede obi bɛgyinaeɛ no, ɛno yɛ me me maame. Me maame na ɛyɛɛ saa wei sei no. Ɔyɛɛ dɛn? Ɔno na ɛde eh, obi gyinaeɛ sɛ ɔde obi regyina na ɔde akɔma me papa. Na sɛ ɔse mm. wo papa ankasa a wowɔ ne hunu yɛ no mm. wɔbɔ dua. Ne papa ɔmmɔ dua na me papa de ɔbɛyɛ dɛ kɔbɔ dua. Obiara nhu nsa sɛ ɔmma barima no ne wo nna biem. Ei! Mpakyɛw, daabi. Wo kunu se, ɛberɛ a wo papa ankasa a ɔwoo wo no hunu sɛ obi foforɔ na ɛgyinaeɛ na wagye awadeɛ no nti, ɔde nsa guu fam sɛ ɔmpene barima no ne wo da bio mu a, deɛ ɛbɛyɛ no nyɛ no, ɛno ho na ɔde ne wo gyaeɛ. Me papa ɔnyɛɛ hwee. Me papa nyii nsa biara. Me papa ɔno koraa ɔnkɔ me papa nkyɛn da. Ɛberɛ a ɔne me papa kɔhyiaeɛ yɛ ɛyɛ Siase. Me nso me papa nso te Accra. Wo kunu kɔɔ bi? Me so a. Me so a bɛn. Wo ne wo kunu yɛ ankɔ ayie maame. Mepaakyɛw o, mepaakyɛw o, saa asɛm no a wɔka no nyinaa, me me so a ehuo asɛm, me a me me te yɛ koraa mpo no, menyɛ ne nyinaa na metumi kɔɔ bi. Mekyerɛ sɛ, wo ne wo kunu no nkɔ ayie biara wɔ mo kurom mmaa nnipa a wɔgyinaa mu gyee awadeɛ no ho nsɛm biara mmaa ɛma wontee. Wontee biribiara saa. Awareɛ no ho asɛm no a ɛno no a ɔreka no deɛ, sɛ me ne no yɛakɔ me sewa ayie ne yɛnkɔɔ me sewa ayie biara. Dabi. Ɛyɛ. Mese, nsɛm biara mmobɔ mbaeɛ wɔ wo ne wo kunu no awadeɛ no ho ɛma ɛnkɔsii sɛ o wɔ kɔmpleni anaa waka biribi akyerɛ wo sɛ daabi o ɛɛ wo papa aka biribi afa awadeɛ no. Me papa ɔnyɛ ɔno mmom na ɛkɔmpleni o. Hwan na ɛkɔmpleni? Ɛnyɛ ɔno na ɛfɔɔse sɛ me papa obi agye ɛne obi angye. Deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ yɛne wo kunu kasa a ɔse dwoada wɔn ara bɛba ha na mmom n'ano di sɛm nyina sɛ fie hɔ no deɛ ɔntumi ne wo ne ne yere ne nyinaa ntena hɔ because osuro ɔno ankasa nso obi a ɔntena faako sɛ wonim sɛ ɔntena faako wɔso wɔtaa tutu kwan na dako bi a ɔbɛba na sɛ mmienu ma bɔ atwɛdeɛ ma baako akum ne yɔnko a ɛti fie hɔ no deɛ wontumi ne wo ntena hɔ yɛn nso yɛ Ka sɛ wɔmmra na yɛnhwɛ ɛho nsɛnkaeɛ bi a ɛwɔ ho biara na yɛne no nka. Nti ɔhyɛɛ yɛ sɛ Dwoada na ɔbɛnya ho a wɔbɛba. Nti gye sɛ yɛtwɛn no, na Dwoada no ɔba a, wo nso woaba. Na asɛm korɔ a ɔka kyerɛɛ yɛn no, ɔka si w'anim na sɛ wowɔ nkyerɛmu bi a, na wode ama no. Mempɛ sɛ bi a ɔbɛba na asɛm no bɛsan adane ma wabɛka sɛ saa asɛm no wonim. Ɛno nti na na mede repem woɔ, na anka nkyerɛmu bi wɔ hɔ a woakyerɛ mu ansa na Ɛno no waba. me menhyɛ da nte aseɛ yie Ɛne o. ɛtwɛn Me ma no me mmra. papa nwu nsa ɛna me me papa asɛm no a ɔno ɔka no sɛ ɛno na ɛnam so na awareɛ no guiɛ no me me papa no a wo woka no me papa no wonkɔto no sɛ ɔte n'akonnwa so Me sɛ me ɔte mekyerɛ n'akonnwa so sɛ a ɔrekɔgu nsa bi. maame woamfa barima foforɔ bi a ɛnyɛ wo papa hwan na ɛgyee w'awadeɛ no? Ɛnyɛ me me na me me ɔno no tie ɔn deɛ ɔgye ma awaleɛ yɛ me me wɔfa ne me maame deɛ nti ɔkɔ baayɛ ne sɛ ɔno bɛrima ne mmom ɛde ho ade yɛ biribi akɔhyɛ me me maame nsam ɛnyɛ ɔno bɛrima na ɛkɔtotɔ hwee o. Na na wo papa wɔ he? Na me papa wɔ Nkran. Nti wo ntee da sɛ wo papa abɔ bɛrima yi dua? Ɔmmɔɔ ne dua biara. Wo gye di? Me gye di. Wo gye di? Me gye di. Yɛmfa nsi ha na yɛntwɛn ma no mmra. Ɔba a, deɛ ɔbɛka no. Why? Ɔmmɔɔ ne dua Na wo papa nso biara. ɔncomplaini nkyerɛɛ wo da sɛ ebia me ba, ɛyɛ dɛn na yɛayɛ wo ho adeɛ na ɛho adeɛ na amɛsi me na wontee biribiara saa? Me papa deɛ ɛno deɛ mate. Wotee ne he? Ɔno ara, ɔno barima no nyinaa ka ho yɛn nyinaa kɔeɛ. Ɛna ɔkaa sɛ, asɛm a ɔkae sɛ ɔmmra mmɛkyea no, wanka sɛ ebia ɛɛ sei anaasɛ sei. Ɔse ɔhuu no sɛ ebia waba abɛkyea no wɔ Nkran nti ɔnyɛ dɛn, ɔmmra mmɛkyea no. Nti wamfa nsa angu fam Ɔnyɛɛ biribiara, na sɛ me papa no ɔno ɔnte ɛsan ase o. Okay. Ɔnte san ase. Mate. Wogye tom sɛ yɛntwɛn mma no mmra na yɛne no nka dan ne efie no ho asɛm na asomdwoe mmra? Sesei ɛdan no ne efie no a mpakyɛw o, Wadaroma, yɛbɛka ho asɛm no sɛ sesei no wɔgye tom sɛ efie no yɛka ho asɛm ama. Sesei no, wohu sɛ baabi a mode mo nsɛm no kɔeɛ nyinaa, yɛn ani nni hɔ. Afei na wode abɛdan yɛn. Enti ɛsɛ sɛ ɔba na yɛhwehwɛ mu na yɛne no kasa. Sɛ ɛyɛ wo kyɛfa na wodi a, wɔde bɛma wo. Sɛ fie hɔ na ɔma wo ntena na ɔbɛpɛ baabi ɛsiane ne ba no ɔyare no nti a, wapɛ baabi ama wo ne abɔfra no na woanya w'asomdwoe na ɔno nso anya n'asomdwoe. Wogye tom? Firi sɛ deɛ woaka yi nyinaa sɛ mokɔ ahemfie, mokɔ wopa wopɛ lɔya ne adeɛ ne yɛyɛ ni hɔ. Afei ara na yɛn nso yɛanya na ɔno nso so de nkɔmmɔ no firi baabi ba. Nti yɛntumi ntie wo nko ara wo deɛ no ne ɛmmua gye sɛ ɔno nso ba. Because ɔno deɛ ɛkwan koro a awadeɛ no faa so egu yɛ no ɛhɔ na ɔno ɔde n'asɛm firi ba. Nti ɔnie wo nie ɔka na ɛnte saa na agya wayi n'ano na afei baabi a mmara no twa sɛ ɛyɛ adwuma no yɛne no aka na asomdwe aba. Ae, sɛ me me deɛ me deɛ me me de ne ba anaasɛ deɛ me maame de ne bɛgyina yɛ ne awareɛ ne deɛ wo no yɛaware dedaada anaasɛ wo no nim nti ɛno na ɔno ɔka sɛ nti na meka sɛ na me nsa asɛm a ɔka deɛ Me wo nkɔto me papa wɔ akonnwa so. Ɛna me papa nso koraa no baabi a ɔno odi hene no, wo koraa wonnim hɔ. Ɛna wonkɔɔ ne hɔ wɔ Nkran so mpo da. Yɛ berɛ no kɔ ara na ɛrekɔ. Nti wo deɛ mate. Deɛ yɛn yɛbɛtumi ayɛ a ɛbɛboa yɛn na aboa woɔ ma deɛ woka no sɛ ɛyɛ atoro na wɔtwa a, Adwuada deɛ sɛ ɛyɛ Adwuada ha yi a, ɔba no ɔka no ɛnte saa. Afei yɛaka agyapadeɛ no asɛm. Deɛ nti a ama wakɔfa saa asɛm no aba yɛ nokorɛ sɛ dua sɛ wo papa te ase. Me papa ɔte ase. Nti no ara ne sɛ yɛbisa no sɛ, Ɔpanyini, woayɛ biribi saa a? Bi a ɔse, Daabi, menyɛɛ, anaa Aane, mayɛ, nanso me ba yi deɛ ne ɔnim. Ne yɛahwɛ ho asɛm, ne yɛaka na afiri hɔ. Wate maseɛ? Hmm, ɛyɛ asɛm paa. Wate aseɛ? Pastor deɛ mate. Aha, eti wo deɛ ka wakoma to yam na yɛntwɛn ma ne mmra. Yɛgyina wo nko ara wo deɛ no so ka biribi sɛsiɛ a ɛnyɛ yie. Oh, sɛ yɛaba ha aba ha aba hɔ, ɔno amu nso na ano ɔba ha. Nti sɛ nka ɛnsɛ sɛ ebi a ɔno no sɛdeɛ ɔka no ɛnsɛ sɛ ɛba anaasɛ ebi ɛnsɛ sɛ nka ɛsɛ ɔno no nka ɔtumi yɛ dɛn ɛmi yɛhyia ano yɛ ampene. Ɛna ɔno ɔkɔɛ ɛna yahyɛ daa yaba ha bɛyɛ three times or four times ni. Maame Hannah, wo din ne de sɛn? Wo din de sɛn? Pakyɛw Hannah. Hannah Mensah. Hannah one. Hannah, te deɛ me ne wo ka no ase wate? Mepakyɛw mate ase. Na ɛmmoa, na asɛm bi safoa bi asɛm bi pono. Nna yɛde aboterɛ na edwa aboa tatia na yɛhunu ne nsono. Wate aseɛ? Mframa yɛde huuhuu fa adeɛ o, yɛba ba na ɛsɛ sɛ nka ɛyɛ sei, ɛna anyɛ saa, na ɛsɛ sɛ nka ɛyɛ sei. Tam biara nnipa yɛpere yɛn ho wɔ nneɛma ho a, bɛwie aseɛ no, na yɛnhunu. Wate maseɛ? Enti to wo bo. Ɛpɔ no yɛbɛsane afiri baabi abɛduru baabi na nteaseɛ ayɛ adwuma. Mmara a yɛde ka awaresɛm wɔ Ghana ha, wote aseɛ? Enti to bo na ka wakoma to yɛn. Why? Alright. Abusua nti, ha na asɛm yi yɛmfa nsi ha sei na yɛntwɛn sɛ yɛbɛnya ɔmare na ɔmare yi nso ba a, deɛ wɔbɛba abɛka no, yɛ yɛhunu sɛdeɛ yɛbɛsi asane asɛm no pɔ no na yɛahwɛ ama asomdwoe akɔtɔ baabi a ɛda. Yɛn nyinaa yɛkae Patrick Akanko. Patrick na ɛbaa fie ha a wɔse Wɔne obi awo ba, na girl no bɛtenaa ne nkyɛn. Adeɛ a ɛbɛma mode akae no paa no, mebisaa no sɛ ɔfiri he? Ɛnnɛ ɔbɛsan aka ama yɛate. Ka mo nneɛma Patrick Akwaaba. Ɛ, Pati, ɛte sɛ? Biribi ayɛ fa. Asɛ nnɛ wobaeɛ asɛ deɛ wayɛ dɛ, woadi abete anaa? Ho nyɛ ne di yɛ. Ah, okay. All right. Patrick, wofiri he na baeɛ? Patrick, mefiri Amina na. Amina, ampa. Ah, nti sɛ woakae Patrick. Patrick, eh, awie yi dɛn na ɛde wo baeɛ? Mm, awie bɔkɔɔ. Mm. Patrick, yɛ akasa kɛse. Mesɛ awie bɔkɔɔ. Daabi. Bi ebi ka ho. Awie bɔkɔɔ. Aha. Mm. Na naano mede me asan ba ha sei. Okay. Na ma eh, na me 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 baa no mente hwee. Okay. Te naano me san ba me bra no ɔno na ɔse ɔnya me boy. Ɛyɛ yɛnya bɛrima no. ɛwɔ ahoma no so nti producer bɛpusu ahoma no wokɔ ɛwo ne ɔbaa no akasa biem ɔbaa no mfrɛ wo biem mm, na sɛ mene ne boy ne frɛ kasa no na asana na girl no frɛ me mente deɛ woka no me baabi ate deɛ woka kwa mente o mese na no mene boy no kasaɛ da bɛn na ne boy no kasaɛ Ayɛ sɛ eh, Tuesday no. Mhm. Ɛna me ne ne kasa. Wa na wofrɛ no? Ah, ah. Wofrɛ no sɛ nka woka dɛn na akyerɛ no? Mefrɛ no no meka kyerɛ no sɛ na sisi a wo na woka kyerɛ me sɛ akwadaa no nnya me ba na asomdwoe so na meyɛ dɛn. Patrick deɛ woyɛ nti yɛde gye ba. Mefrɛ no na meka kyerɛ no sɛ akwadaa no nnya me ba no. Hey, Patrick. Mafe mu mmerɛ wo mu o. Twɛn ɛ na manya Abraham wɔ ahoma no so. Ɛma ebi me mu akɔ aba ba nhyira 104.5. Yo, Abraham na wote sɛ? Yɛn yɛn ho yɛ paa. Ah, Abraham, wada wo ma wo ne Patrick Akanko akasa aka akyerɛ ne sɛ ɛba no a ɛɛ wɔbaa no de abɛtena wo nkyɛn no, ɛba no yɛ wo ba na ɛnyɛ ne ba, gift ba no. Mpakyɛw saa nsɛm no deɛ matete biara deɛ. Te ne sɛ wadaroma. Gift yɛ obi a mefa no sɛ mena na ɛkɔ 4 years yi ɛma mene na wo first born koraa mpo ma asan no ɛkɔ 3 years nti ɛwɔ mu na ɔfɛ no sɛ ne wɔfa sɛ ɔmmɛgye m'ase na ɔmmɛyɛ dɛ mɛsua adwuma ɛna me so ɔse me deɛ me ne problem na ɔkɔ no na ɛbɛ na ɛba na ɔso ɔyɛ abɛyɛ 3 days time ɔbɛsan aba na me so ɔkɛ na me sɛ ɛndeɛ asɛm no sua nti wokɔ a ɔdeɛ fa no kɔ ne fa no bɔ ntɛm na ɛnhwɛ akora nti me deɛ me wɔ anyina su na ɔno nso ɛɛ Ɔmaame mo wɔ Betiako. Ɛna ɔsɛ ɔkɔfra maame no aba. Nti me ɔmo kɔ ɔkɔɔyɛ no me nim sɛ ɔkɔgya me ba ketewa no koraa wɔ saa tam no akwadaa no anya 6 months. Me nim sɛ ɔkɔgya Ebi wo ne ne wɔ ba bi ɛna ɔde ba no firi hɔ baayɛ na na wonim sɛ akwadaa no anya 6 months saa na woka. No, me. me ne ne ba panyin na akɔla no nya 6 months ɛna ogyae no ma ɔmaame. Aha. Nti ogyae no ma ɔmaame na ɔso ɔkɔ no ɔfa ɔno no. Me menim sɛ ɔno ɔfa ɔno. Nti mefrɛ no phone so na ɔsɛ ɔku na mesɛ okay. Na dada na ɔbɛba na ɔsɛ ade kye a ɔbɛba. Nti ɛdi bɛyɛ 3 days na afei mefrɛ no number no koraa mbɔ no a ɛnhyɛ da mfrɛ. Obi wɔ hɔ a na mefrɛ no nya no. Ɛsɛ o Kumasi ɔbɛba. Ɛna mesɛ okay. Time aso mepɛ sɛ mekɔ adwuma mu nti no. Sɛ wɔ Kumasi deɛ a hyia me keeti a hɔnom na mema wo nɔɔma bi na fa bɛhwɛ akwadaa no. Ɛna ɔse wa. Nti ɛda no dii yɛ ma me faa kaa ɛde bɛduru keeti hɔnom. Megyina pampa so hɔnom ara kyerɛ na mefrɛ nɔmba no a papa so meba kyerɛ me. Meba saa fam anɔpa no mɛbɔ bɛyɛ 5 na ɔmae. Ɛna mepɛ me nua baako nkyɛn kɔdaeɛ na ade ade kye na so frɛ no na ɔse ɔba. Abraham, baabi a wode nkɔmmɔ no firi ba no, emu bɛwɔ ama me. Mebisa tiawa sɛ, wo ne Patrick Akanko akasa wɔ fon so aka akyerɛ ne sɛ Gift ba no a wawo no nansa yi ano, ɛnyɛ Patrick ba anaa? Asɛm wei deɛ, me bɔɛ no me ne no nkasa sɛ me meka kyerɛ no sɛ sɛ akwadaa no in case akwadaa no ne deɛ a mede akwadaa ma no. Akwadaa no, wo wo ne ɔbaa no Gift no, ne nyinsɛn mu no na ɔwɔ wo nkyɛn, nyinsɛn no hyɛ aseɛ nyinaa na ɔwɔ wo nkyɛn anaa? Nyinsɛn no ahyɛse no, me ɛno na meka sɛ ɔnyɛ nokwafoɔ. Efisɛ the time a nyinsɛn no ɛwɔ hɔ no m'anim ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyɛ. Within bɛyɛ 2 days time na ɔsɛ onyinsɛn no ayɛ dɛn asɛe. Nti emu hɔnom na ɛni bɛyɛ 2 days time ɛna ɔde kɔɔ Patrick hɔ no. Wakɔ Patrick hɔ no na n'afu no aduru sɛn, na ɛte sɛn, na aba kaka? Ɛno na mede kan kan me yɛankotwa scan saa time no because saa time na ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyem no emu hɔnom a na ɔsan so ka kyerɛ me sɛ nyinsɛn no asɛe. Aha, nti ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyem no bɛyɛ 3 days time ɔsan ka kyerɛ me nyinsɛn no asɛe. Pat, Nti me no na me Abraham, meba wo. Ɛdeɛ paa na yɛbisa wo sɛ si sɛ ka na fa wo nsa si wo bo sɛ wei nti na mese Gift ba no yɛ me ba. Ɛdeɛ na wobɛtumi aka anaa ɛdeɛ na wobɛtumi akyerɛ mu onyinsɛn no? Ah, nyinsɛn no a me metumi de me nsa si me bo aka sɛ ebi akora no yɛ me ba. The time a yɛkɔto me ba panyin no bi no, the girl no ka kyerɛ me sɛ, hey, ɔnyam na nyinsɛn na ɔno ɔka kyerɛ me sɛ asɛe no, nyinsɛn na ɛnsɛe. Nti ɔnom no me ne m'abusuafoɔ, girl no abusuafoɔ nyinaa, na ɔmo nyinaa wɔ bi, ɔmo nyinaa di adanseɛ. Aha, ɛna from that time no, mehyɛ girl no ara ma ɛka bɛyɛ 1 week or 2 weeks ama girl no awo no, ɛna Patrick nso ɛbɛn because na menim sɛ Patrick bi wɔ baabi. Nya nya abotrɛ nya abotrɛ me mepa kyɛw me ba gyina so ma me Patrick bɛma no kasa sɛ wote wɔso ɔno ɔhwɛ girl na ɛbɛka 1 week ama na wo na abaa mu. Patrick ma ɔkasa na anyɛ nokorɛ. Na deɛ he na ɛyɛ nokorɛ? Sɛ ɔne ɔbaa no wane. Me na me ne wo ɔbaa no na ɛte. Sɛ sɛ wankasa ɛba no nti sɛ wote sɛ wo yɔnko bɛrima. Me ne ɔbaa no na ɛte awɔ fe ayi amena hɔ no. Nti me ne ne tie no me na mehwɛ girl no ma no wuiɛ. Ne ne bibia me na meyɛ me na meyɛ. Ne bibia bɛn saa? Sɛ wɔsa aseɛ ka kyerɛ me sɛ wɔnyim no. Wɔkɔ hospital me na mehwɛ no. Ne didie me na mehwɛ no. Meba gyina so ma me. Abraham. Mami. Sɛ sɛ asɛm yi, deɛ nti a na mepɛ sɛ mehu sɛ Gift wɔ wo nkyɛn no, na n'afu no aduru bɛyɛ sɛn? Ɛfiri sɛ Patrick se nyinsɛn no ahyɛaseɛ wɔn na ɛhwɛɛ no, ɔkɔɔ hospital wɔn na ɛhwɛɛ no. Ne maame no koraa san yɛ aware. Ne n'abusuafoɔ nyinaa yɛ aware. Enti berɛ bɛn na na Gift nso de ba wo hɔ no, na n'afu no na aba? Ɔba wo nkyɛn a na wo ne no nya nna mu nkitahodie no, na n'afu no aba anaa? Gift deɛ, ɛɛ, sɛbi. Gift deɛ mefa no sɛ tumi no nka nyɛ date, ɛyɛ aware kwan so ne yɛde kɔ. Nti menka sɛ ebia Gift mehyia no abɔnten anaasɛ na menni hyia abɔnten. Ɔyɛ ɔbaa na mene to. But yi m'asɛm no ano, baabi a yɛaduru yi, yɛreyɛ analysis, yɛde nsɛm no regu nsania ani. N'afu baeɛ no a wohu sɛ ɔbaa nyem wo a, sɛbi sɛ wokɔ ne ho a, anaa wo ne no kɔ mpa so a, wobɛhu sɛ ɔnyem. Berɛ a wokɔɔ ne ho no, wohwɛ a na n'afu no bɛyɛ bɛyɛ sɛn? Anaa wo ne no anna bio mu ara kɔsi sɛ ɔwoeɛ? Oh, this deɛ, the time a ofiri galamsey ase, mfa sɛ ɔkɔdi bɛyɛ 2 months hɔ no, ɔbaa yɛ a yɛkɔtwa scan na nyinsɛn no nya 4 months. Na nyinsɛn no nya sɛn? Na nya 4 months. Patrick, Gift firi hɔ na ne nyinsɛn no nya sɛn? Na ɔfiri me nkyɛn no na ɔnyɛ 5 months. Ah? 5 months. Ee, ɛnɛ yɛ ne asɛm o. 4 and 5. Na ofiri hɔ no ɔka ɔka so ɔkɔe. Ɔkra me sɛ ayi ɔba Kumasi ɛna me ankasa di ne bae ɛna me ne ne kɔ ne maame nkyɛn. Na ɔmaame wɔ yi? Ɔmaame wɔ ayi Tepa hɔ. Okay, nti saa 4 months no mu nyinaa na ɔne ne da? Na ɔne ne da? Wo ne ne da yɛ akɔsi berɛ bɛn? Kyɛ sɛ me ne ne da yɛ kyɛ sɛ April mu na me ne ne nda bio. April no na wanya bɛyɛ sɛn? Na wanya bɛyɛ 8 months. Meba. Abraham. Ɛɛ mɔmi. Wo wo wote deɛ Patrick nso ka wɔ ha no wote? Ɛɛ Patrick kasa yɛ ɔtorofoɔ. Girl no wo on the 27th March. Girl no wo on the 27th March ɛna ɛyɛ girl no operation. Ɛnti sɛ ɔka sɛ April ma. Ɛna ɔka kyerɛ me. Ka kyerɛ no. Ɛyi ebi gyina so ɔpɛ sɛ ɔne ɔkasa. Wɔn kasa kɛse a wɔn ti o. Na 25th ana na me wɔ hɔ no. 25th ayɛ wɔn kasa kɛse. Na me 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 wɔ galamsey ase. Na ɔfrɛ me. Bɛ na girl no wɔ ne maame ne nkyɛn. Na ɔfrɛ me ka kyerɛ Abraham sɛ date no a ɔka no ɔboa ka kyerɛ no. Pàtó wo kasa wo boa. Meboa. Mese wo boa. Mepaakyɛw, girl no ɛɛ na woda krataa ɛyi ɛda a ɔde wo yɛ ne biribiara wɔ hɔ nom. Me a mewɔ hɔ yi menyɛ doctor ni mentumi nsesa no. Enti Abraham wo se date no yɛ date bɛn ma mentwerɛ mesrɛ mo Facebook foɔ mo montwerɛ ne YouTube foɔ wo se ɛyɛ date bɛn? Mepaakyɛw, date no mepaakyɛw on the 27. On the 27th March, nti na ɔnyankɔ address na guy ne ka no. 27th March. Yeah, on the 27th March. Yɛwɔ no Thursday. Afe yi ara mu anaa? Mepaakyɛw afe yi mu. 2025. Woso date no yɛ sɛ? 25th. Wa ee Patrick, m'ani abere o. Obi nkyɛke date wɔ ha. Mesi 25th. Woso date yɛ 25th. Na mo hɔ no na ɔfrɛ me sɛ ɔkɔ hospital. 25th sɛn? 25th June. Tw ah na sɛ wode na wo sɛ April afei ɔsan bɛ June. April. 25th April. April. Ɛwɔ afe yi mu mboa. Na wo besu ana? Dabi. Ah, ɔwura hɔ. Dabi. Yo. Eh, Abraham. Hospital bɛn ɛna Gift wo ne ba no? Papa hospital. Okay. Wo na wokɔ yii ne firi hɔ anaa? Ah, mo deɛ, ɔn sɛ me no, na nkɔyi no mfiri hɔ no because that time no na problems wɔ hɔ. Ɛyɛ dɛn na wohuu sɛ saa 27 March 2025 no Gift awo wɔ Tepa Hospital? Hwan na ɛbɔɔ wo amaneɛ? Mepa kyɛw sɛ hwan na ɛbɔɔ me amaneɛ? Ɛyɛ Gift n'ankasa na ɛsan so sɛ mebɔ amaneɛ. Ɔfrɛ wo so na ɔka kyerɛ wo sɛ Abraham mawo o. Ɛɛ na wuo mu no deɛ, ɔn sɛ ɔno ɔmo yɛ no operation nti ɔme no ayɛ sɛ dan sɛ ɔno ɔmaame no ɔno ɔmaame nyinaa mpo asɔre atia no nti no the time ɔmo fɛ me kora ɔmo ka kyerɛ no akɔyɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo huru mi anaasɛ ɔmo yɛ adeɛ amena hɔ no. Ba twɛ na menkɔ pa Patrick 25th April 2025 ɛyɛ dɛn na wohuu sɛ Gift awo? Gift no ankasa na ɔfrɛ me aka kyerɛ me ma me sɛ ne sika no ma. E ɛma ho ohu ooe. Ɔno ara na ɛfrɛ me ka kyerɛ me na me sɛ ne sika ma no. Ɛmaa binom ho ehu. Ne nnwuma no. Yɛsɛ ma menka sɛ ɛmaa ho ehu sɛ me nso meyɛ ɔbaa. Ɛmaa binom ho ehu papapapapa. 25th April ɛna ɔfrɛ wo. Ɛna ɔfrɛ me. Ɛna ɔse sɛ. Ɔse ayi ne ne yefunu ɛha no. Na wo deɛ wanka sɛ wawo. Aha wanka sɛ wawo ɔsɛ ɔkɔ hospital ɛna me sɛn ne sika ma no. Wo sɛn de sɛn? First day no me sɛn ne ayi 4 million ma no. Hey! Sɛ ɔde ɔduru a nti saa time no nso fo koraa na me me di no kɔɛ na ɔmo twa sika no ɔmo se ntaafoɔ nti ayi ɔmo bɛ gye. Ɛhe fa sika na ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔnyem ntaafoɔ? Me mede no kɔ Donyina ama yɛatwa scan no. Ɛna dɔkta na otwa scan no ka kyerɛ sɛ Gift ma no yɛ ntaafoɔ. Yɛ ntaafoɔ. Even koraa yɛsan kɔ Tepa yɛkɔ yɛkɔtwae no ɔmo sɛ yɛyɛ ntaafoɔ. Nti Gift ɔwɔ ntaafoɔ? Wɔwu baako pɛ na ɔwuiɛ. Nti saa tam na ɔgye mi ɔka kyerɛ mi sɛ ɔmo si 20 million nti mesɛ ne 10 million no ma ne de kyia na mesɛ ne 50 million sɛ ayi aduro no. Evangelist Wokura pɛn ne pepa yɛnyɛ maths yi mmom ɛ 10 plus 15 ɛyɛ sɛ 2500 ɛkɔ o. Okay. Na mi sɛ saa dɛ wɔn fa 500 no na wɔn fa tɔ aduro no. Oh. Na mi sɛ no maa no. Na wo wo yere wɔ nti nyɛ wo na sɛ wokɔ kɔhwɛ na wo welcome baby no na na obi si ne obi push gift yɛ phone ne adeɛ wɔn de wɔn kɔ welcome wo baby no. Dabi saa time no na mi mi ni haram. Enti date no a wɔde maa wo 25th April no, mepɛ sɛ mehu sɛ da a ɔwoo yɛ ɔfrɛ wo sɛ Patrick mawo oo na ɛyɛ da bɛn? Ɛyɛ 27th na ɔfrɛ me. 27 sɛn? April. Na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ wawo. Me maame no mpo koraa na ɛfrɛ me ka kyerɛ me. Sese bɛrima yi si 27th March, wo nso si April. April. Eba. Abraham. Emi. Mommy. Seesei ɛɛ Patrick se wɔn koraa no da a wɔkraa no sɛ ɔrekɔwoɔ no wɔmaa no thousand Ghana cedis. Sɛ no ɔse wɔn bɛbɔ ka 2000 akyire yi wɔsan sɛnde ne thousand ne kɔka ho ma no yɛ 2000 na ɔde 500 ato so sɛ yee me yere dɔfoɔ fa na momfa ntɔ biribi wo ne abɔfra no a waba no ɛyɛ push gift ɛna ɔde maa no. Ɛka bɛn na wo nso wobɔeɛ berɛ a Gift frɛ wo sɛ woawoɔ no? Me gift deɛ me me wɔ hɔ me nokorɛ yɛ me nokorɛ me ntorɔ me me nyina hɔ na me ntwa ntorɔ gift the time a ɔka sɛ no a me ma ne sika ma no de sɛ ɛtɔ no nneɛma a ɛka just even sɛ 2 weeks time amena wo no ɛna saa Patrick nsɛm bɛbɔ mu a wɔn ka kyerɛ John no gyina ka kyerɛ no sɛ ɛyɛ anka ama no bi. Wɔde nama sɛ wo deɛ wɔamma no hwee saa na mpɛ sɛ mi. Nti efi hɔ no no me nso mema nye nsɛm ayi m'ani. Sɛ akora no yɛ me ba onyina ɔbɛba ɔno ɔsɛ obetumi ahwɛ no. Patrick Abraham wo sɛ wo yɔnko da ne wo da oni ɛka ho sɛ wo yɔnko da ne wo da. Sɛ wokɔto sɛ wo yɔnko ho akyere no a, ao, ɛnnan w'ati kɔ ma no o, na wo yɔnko da ne wo da. Patrick na n'ani ahahan a wɔsi yɛ yi a wahu nea wɔnyɛ ne ho yi. Deɛ ɛbɛboa ma abɔfra no daakye nti, yɛahunu abɔfra no ne seɛ ankasa. Nea ɛyɛ ne dua ano ba no nti. Gift deɛ n'ano yɛne no kasa ɛ, wɔtoto paapaa so saa. Wo na wɔ ɔbarima, w'adaworoma. Fa abɔfra no bra, yɛnyɛ DNA no. Sɛ ɛnyɛ wo ba a, woanya w'asomdwoeɛ ahwɛ so abɔ wo bra. Sɛ Patrick nso nyɛ ne ba na sɛ ɛyɛ wo ba a, woagye wo ba na agya Patrick nso ayi n'ani afiri so na ama asomdwoeɛ aba. W'adaworoma. Ɛ, mami, me no, me ne problem. Patrick nankasa maka akyerɛ no sɛ me sɛbe mewɔ ba bɛma pii wɔ hɔ. Me ne no mɛgyina hɔ ntwe akora ho manso. Nti yɛntwa sika no sɛ ɛno la gɛ no ma me baako meka kyerɛ no kee sɛ me me ne obi ntwe akora ho manso. Patrick sɛ akora no yɛ ne deɛ a mɛyi m'ani afiri akora no so. Dabi, Abraham e, sɛ wofaa no bi anaa berɛ a wɔnyem no sɛ wo ne Gift dae anaa? Ɔnyem no deɛ wo ne no anyɛ hwee. Mɔmi, mo ɔnyem no nyinaa me nkyɛn na ɔwɔ. Nti na ma me nso mede adesrɛ ma wo sɛ, abɔfra yi yɛnim ne daakye, ebi koraa na daakye bi wɔbɛyɛ mampanyini, ebi a na daakye bi wɔbɛyɛ nipa kɛseɛ bi. Eti nsa da ɛda nsa yɛ mu a yɛresrɛ wo sɛ, abɔfra no daakye nti, kaka mo mmienu no deɛ a, oh sɛ nka yɛbɛgya akyire deɛ, nanso abɔfra no nti. Bɔ mmɔden ara na fa abɔfra no bra. Yɛfa wo wo sample, yɛafa Patrick nso deɛ, ne yɛafa abɔfra no deɛ. Yɛhunu deɛ ɛyɛ no deɛ a, na agya ɛtu akɔtwere deɛ ɛtwere, na asomdwoeɛ aba. Why? Mummy mate but eh, me kasa atwa toɔ no mepɛ sɛ moka kyerɛ boy no sɛ ewiase na ɛwɔ no ewiase na ɛwɔ no nti nokorɛ anaasɛ woyɛ w'adwene sɛ wo yɔnko bɛrima bi ne yere woyɛ aware mefrɛ wo ka kyerɛ wo sɛ girl no twe wo fi no ho wodidi matam wɔ phone no so Wote wane na wo. Bàtchɛ ɔfrɛ mi. Ɔbɔ akasa no aboa. Ebi me ba me ba. Bẹ́ẹ̀ na ankasa mi mi ta ma na mi ni mo jẹ. Dabi wɔ kasa no ɔboa. Wɔsi wɔfrɛ wo te wɔn nsa twe wo ho na ɔyɛ obi yere. Ma bàtchɛ den na mi di ni kɔ ayi tepa hospital hɔ nom saa den no na wɔn se ayi ohia mu agya. Saa time no na me firi ɔhɔ no baeɛ. Yɛ awo toatoa me se barima Abraham wafrɛ wo ate wo ne nsa twe ho. Me pakyɛ wɔn frɛ me. Wadi asɛm several times ɛwɔ phone no so na me nim nyansa one on one da. Tiɛ yi na no ka kyerɛ ne sɛ wɔn frɛ wo. Me nim nyansa. Wɔn frɛ me. Ɛnɛ deɛ mo wɔ nyansa. Me se pakyɛ wɔn frɛ me anka biribiara nkyerɛ me. Me ma nka biribiara nkyerɛ wo da. Wo boa. Wofrɛ wofrɛ Abraham ka kyerɛ sɛ wɔnim nyansa. Pakyɛ ɔboa. Menni ne number. Abraham. Anka nyɛ te sɛ frɛ me ka kyerɛ me sɛ me ne number. Abraham. Patrick anka saa asɛm no ankyerɛ me pɛn a. ABA ma etie mi o na mimisa wei Patrick wɔfrɛ wo ka kyerɛ sɛ woagye me pɛn wonim nyansa. Mami, me ara na mefrɛ no ɛnyɛ ɔno mpo na ɛtoo fon no frɛ me o. Me ara na metwee fon ɛna mefrɛ no na meka kyerɛ Patrick sɛ ewiase yɛ wɔ no mmaa bi sɛ yi no by girl na ɔno wɔ me na mede ne baa kurom hɔ na boy na ngyina hɔ ntie m'anim kasa koraa. Rice bi na ayi wɔ number frɛ afrɛ girl na ankasa me me na me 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 kɔpɛtwe a na girl no gye phone na me bisa sɛ hwan na wo ne ne kasa no nti akyire po koraa na ɔno no yi me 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 number no wɔ girl no na phone fo so. Wafrɛ wo da. Paatwo daabi. Hey. Memfrɛ wo da o. Wɔka sɛ wafrɛ me aka kyerɛ me sɛ me girl no. Daabi wafrɛ wo phone so da. Dabi Ɛnyɛ na dabi. wobaeɛ a wo se bɛrima yi afrɛ wo aka akyerɛ wo sɛ ba no nyɛ wo ba no. Mese saa adeɛ no na wɔde frɛ me. Wɔka kyerɛ me sɛ wafrɛ me aka kyerɛ me sɛ mentwe me ho mfiri girl no ɔboa. Nti wanka nkyerɛ sɛ ɔnim nyansa. Dabi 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 ɔkasa na ɔboa. Saa adeɛ no a wɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ akwaa no mefe sɛ mebɛhwɛ no no ɛyɛ me dea na ɛnyɛ me ba. Saa adeɛ no na ɔno ne first time a wɔde frɛ me. Ɔde frɛ wo ɛno no. Okay, ABA. Ebi. Mami. Deɛ hwɛ ɛɛ asɛm ɛba ne foforɔ sɛ yi a yɛ na ewuru kakraka ka wakoma to yɛn wate na yɛnhwɛ abɔfra ne daakye na asomdwie ɛmra na nya wasomdwie ɛne wo yere ne ntena wate. Mate. O o o wɔn na gyina wɔ akyi a wɔreto ma ne mie. Mami a ɛgɛ ɔna. Fone ne ma no na me ne ne nkasa. Hello, ma. Gifty. Ma. Sɛ wa wahu deɛ ɛkɔ soɔ yi. Ma Patrick se wowoo ɛyɛ 25th, wei se wowoo 27th. Adɛn na ɔbaa abayɛ a wasi soɔ wode mmarima mmienu atumi adi agorɔ saa ama ɛsɛ abɔfra ketewa yi na ne ho bɛkyere no. Ah, Gifty. Ma, abɔfra ketewa na ne ho nkyere no o. Na nkyere no. Abɔfra ketewa na ne ho nkyere no. Na ne ho akyere no. Because Patrick na ɔdɔ wo. Onim afa ho hwee. Wosi ma yɛ dɛ. Mesi ma ɔno na ɔhwee. Wosi ma yɛ dɛ. Mesi akwa ne nya wo dea. Akwa ne nya me dea. Ana ana metumi hwɛ no. Wọ́n sọ mi sẹ́, wọ́n sọ mi sẹ́, yẹn nyɛ plan na mi di akwa ne ma wo. Na mi di akwa ne ma wo. Because of the boy ne yɛ ne nti. Etu bɛhwɛ wɔn ayɛ boy ne yɛ. Na nipa ɔhu na adeɛ ne wɔn so wɔ gyina adeɛ a. Bia ne protest. Otu bɛba wuli nsira mi nyam dada. Ne mpa nkyɛn na kò fie. Ɛtɔ wo sisan. Eti aha mesi ɛna mi kala tie ni yie. Emi kada wo nti. Mesi wo sɛ ɛnyɛ me ba. Ɛnyɛ wo dea. Gifty me me ba me ba na wasɛm a woka Gifty. Ma. Gifty ee. Mami. Hwɛ Gifty sɛ Patrick se wabɔ wo ho ka wonyim wɔde wo kɔɔ wo so de kɔ he hospital. Ɔde wo kɔɔ Tɛpa, ɛna ɔde wo kɔɔ Donyina. Mokɔtwaa scan koraa no, scan no bae sɛ wobɛwo ntaafoɔ. Wokɔ no, wokɔ wɔma wo thousand. Wowie ɔsan ma wo thousand. Ma, Patrick kasa ɔma me thousand a, na waboa. Mempɛ ɔboa. Patrick boa. Ɛna sika no wɔn na ɔfrɛ mi ka kyerɛ mi sɛ wo wɔ hospital mi sɛ ne first day mi sɛ sɛ mi sɛ no thousand mi de kyi ana wɔ mɛ mi nsa sɛ no 50 million. Ma no hɔn na ɛkɔtɔ ɛ. Giti nya abotrɛ hɔ. Giti maame no koraa nneɛma a ɛkɔtɔ no maame no ne namba koraa wɔ ha se. Meba Giti. Ma. Maame. Maame Giti. Ma. Gitie, asɛm no ɔkaa ho na wanya aboterɛ na wayi n'ano na nokorɛ bi aba mu. Ebi koraa no ɔno koraa nso wɔretwa atorɔ. Enti to bo, deɛ ɔbɛka no ɛnyɛ nokorɛ a na waka ama yɛahu sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Wɔse maame a ɔne wo kɔtotɔ akwadaa no ho nneɛma, ne number wa, ɔne wo kɔtotɔ aba bi ne ho nneɛma. Ma ye, ɛno ɛyɛ nokorɛ. Ma menka adekodeɛ nkyerɛ wo. Sɛ ma ayi ɔka kyerɛ me sɛ mewu a ɔbɛware me no. Ɔbɛhwɛ fam nyinsɛn, ɔbɛnyinsɛn so mɛwo na waware me. Eti ɛbaa saa no, ɔne me kɔɔ, wɔne me kɔɔ Kumase. Ɛna ɔkɔtɔ nneɛma yɛ dɛn ɛmaa me. Ɔkɔtɔ nneɛma me kasa ɔde wa meboa na metwa ntorɔ. Na nti hɔ no nneɛma no totɔ woyɛ a Patrick ɔbɔ ɔka bɛyɛ sɛn? Wɔn deɛ na wɔn na na atua nti menim. Okay okay na ɔmaa wo thousand deɛ? Ma ɔboa ɛna ɔboa. Mesɛɛ ne ma o. Ma ɔboa. Sɛ sɛ Gifty wadaroma wo kunu ɛɛ Abraham wɔse ɔne wo ara na ɛte ɛyɛ dɛn na Patrick nso ho bɛbɛbɔn ne nsɛm yi mu bi? Ne nyinaa ne sɛ ma ɛyɛ me kunu Abraham no ɔna de me kɔɔ wasa kuropɔn. Eti ɔde me kɔɔ hɔnom na meyɛ metɔn drink wɔ site na mede kɔ site ɛhɔ na mede kɔ pie Patrick mo site ɛhɔ na mede kɔ pie Patrick mo site ɛnna. Nti yɛnhwɛ sɛ nyinsɛn hwan na ɛbɔ aseɛ nyinsɛn no ankasa no wohwɛ a hwan na ɛbɔ aseɛ a ɛbɛtumi aka sɛ nyinsɛn no wei nkyɛn na mede nyinsɛn no firi kɔɛ. Na menyim a menyim a mpɛ sɛ yɛ a menyim ɛyɛ Abraham nsɛm. Nti wo ne Abraham na na ɛnyem mebɔ a? Ah, na me ne na ɛnyem, na nyinsɛn wɔ hɔ. Wobɛ wobɛn Patrick no, woka kyerɛ no sɛ wonyem? Meka kyerɛɛ no, mamfa ansie no. Patrick. Ɔkaa sɛ ɛnka me ne no ntam. Wo deɛ wode mepakyɛ wɔ boa ne bɛ. Dabi time a wɔwo baa me nkyɛn no na ɔnyem yɛ. Wɔse wɔn ɔbaa no ɔnyem no wɔse wɔde nyinsɛn no firi Abraham na ɛbae wɔbaa wo hɔ nso ɔbɛka kyerɛ wo sɛ wɔnyem. Pakyɛ wɔkasa no ɔboa. Sɛ ɔba me nkyɛn na ɔka kyerɛ me sɛ onyim a ɔboa. Na wonyim a na me me ne wo ayɛ sanda. Bisa no. Bɛtɛ wo sɛ wo bae no wo di nyinsɛn ne bae. Aka kyerɛ me sɛ wo de bae. Wo ka kyerɛ me sɛ wonyim. Pato deɛ mehia ne sɛ wɔmfa akwadaa no mmra ne sɛ ne mo mmoa na yɛnyɛ ayi yie mu ɛyɛ na sɛ ɛyɛ ne deɛ a wo sɛ meyɛ mmoa no yɛnyɛ dɛn yɛnyɛ deɛ no deɛ hmm? Patrick deɛ wobɛka na yɛyɛ ma wa meba wantumi na deɛ ɔka deɛ yɛnyɛ deɛ wo se wɔmmra no yɛnyɛ dɛn Momboa na yɛnyɛ DM no. DM no. Ɛbɛyɛ DM why? Ɛno na ɛbɛhu sɛ nokorɛ no. Wo sika yɛ sɛn? Wo sɛ? DM no na sɛ 2005 ka watua. Waboa wo ho. Sisi sɛ nkɔ yie ma. Hwɛ Patrick. Ɛfrɛ ne sɛ Mercy Gifty Gifty ɛ. Ma. Ɛɛ, na anka abadwafo pɛ sɛ yebisa wo asɛm, na mmom no, mateɛm, ma overrule. Ɛɛ, deɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ ne sɛ, w'adaworoma, akwadaa no mu okura woɔ no, wo ara woka Nyankopɔn anim nokorɛ sɛ Patrick, wɔfaa wo bi. Ɛno nti, mesrɛ wo, fa akwadaa no na ne Abby mmra, wo kunu ne Abby, sɛ ɛbɛyɛ Abby asom bɛdwo no, na wo nso wobɛtumi anya asomdwoeɛ atena w'awadeɛ ase. Na Patrick, wɔde n'ahoɔhene akɔpɛ no baabi atena. Ɛsɛ sɛ wɔma yɛhu sɛ deɛ ɔka nyinaa wɔboa. Patrick frɛ me ka kyerɛ me sɛ, na wotie. Tie. Patrick frɛ me ka kyerɛ me sɛ, wɔmpɛ kasa. Nti mabɔ so akyerɛ me kunu a motumi ahu sɛ ɔka yɛn ne deɛ adeɛ a ɔgye me sika. Ɔkaa no saa fa. Yɛmmoa na yɛnyɛ DNA no na agya Ebi anya kwan hwɛ ne ba na nya w'asomdwoe ware, wate? Na wotie? Ee, Gifty, metie wo. Gifty ee. Na. Me ne wo kunu akasa, ɔho, panyin dware wie a na nsu asa. Wo kunu Ebi se wɔde akwadaa no bɛba ama yɛayɛ nhwehwɛmu no. Deɛ wo nso wobɛtumi ayɛ aboa Ebi ne sɛ di akyire bi bra na yɛnyɛ nhwehwɛmu no na Ebi nya kwan hwɛ ne ba na asomdwoe mmra. Why? Ma, me nti wɔn mu sɛ nsɛm bɛ sɛ nsɛm a me Ɛnyɛ hwee, yɛbɛma wo lɔre fare ma ade aba, ɛmma no nhaw, why? Producer ɛne AB ɛbɛkasa na yɛahwɛ da a mo mmienu mobɛtumi aba ne yɛama Patrick aba, ebi koraa na deɛ ɔte hɔ kɛn koraa, wɔboa na agya woanya kwan akɔhwɛ wo ba, woate? Ma, ma, seesei me, makɔgye obi na ɔmo a metɔn, seesei makɔ, nipa korɔ no mante, wanhwɛ sɛ ɔmfa ne sika ama no a, me nna bi ntɔ aduane nni. Tie! Yɛmfa ho sɛ yɛn ankasa, sɛ woyiyiri mu bebree a, ɛbɛgye wo nsam ama w'anim agu ase kwa. Yɛ no bɔkɔɔ, da ko pɛ anɔpa a wosɔre na moaba ama yɛatwe ɛɛ sample no deɛ, ɛnyɛ ɛno na ɛbɛgu wo dwa. Enti bɔ mmɔden na tie deɛ yɛaka no na bra na yɛnyɛ. Saa na Abi bɔ mmɔden de biribi ba na yɛfa DNA foɔ no tua wɔnom ka de wɔnom tena kaa mu ba hɔ a, ɛbɛdane ayɛ biribi foforɔ. Nti yɛ no bɔkɔɔ na asomdwoeɛ mmra. Why? Oh, me deɛ, ɛha me. Na me deɛ, nsi adeɛ, na wɔne ne deɛ. Ne nya kwan nsi, na me nso nka nso. Wo kunu se wagye atum. Wo kunu asɛm na me deɛ mede yɛ adwuma firi sɛ ɔno na ɛyɛ barima a wose wo kunu no no. Yɛaka ama mu a nso barima na ɛyɛ tire nti deɛ woka yi deɛ mabɔ ato agu. Ebi asɛm no ara na mede bɛyɛ adwuma why? Nti deɛ Ebi bɛka no yɛtie. Fama wɔde ato so anaa? Ɛ ɛ ma me ne Ebi ne nkasa ntwa toɔ. Abraham! W'ano asɛm na yɛde reyɛ adwuma. Yɛ Ghana kuro yi a yɛwɔ mu, yɛwɔ amammra, yɛwɔ mmara a yɛde bɔ nkwadaa ho ban. Ɛno mu ɛhu paa, yɛ na agyanom ne abaatan binom fa no sɛ ɛda fam. Wobɛtumi ada mu wɔ wo ba ho. Enti mesrɛ wo, abɔfra no yɛ aban agyapadeɛ. Deɛ barima yi abɛka ni, yɛanya wo nso akyerɛ wo deɛ mu. Boa na yɛnyɛ DNA no na ɛmu nna hɔ, na afei obiara nya n'asomdwoeɛ na ɛmmoa yɛn nyinaa. Why? Meda wo ase, ɛyɛ, yi no firi so. Na wo, abaayewa, woadi nsɛnhunu wei, woadi nsɛmfo wei, momfa nkyɛ me awia bɔ. Woatena hɔnom akeka mmarima mmienu tiri abom, adwane akɔhyɛ baako mmɔtoam, agyina fon so ɛreto ma ne me. Na wo nso so, papa panyin mu nti w'atifi aduru sɛ adwene nyina twatwa apampam. Ɔbaa ba wo nkyɛn abɛka akyerɛ wo sɛ wɔne obi wɔ hɔ, wo sɛ ma ne nka yɛn nkɔ ntɛm. Ma ɔbaa wanka dɛn? Na ɔka dɛn? Mene ne ne na ɛwɔ nti na mene ne ne ɛda hɔ no. Ansa na 3 months no na wɔka kyerɛ me sɛ. Na DM no deɛ gye sɛ wokura sika o. Wɔnyim. Patrick, DM no. Gye sɛ wokura sika. Sɛ wo sɛ yɛnkɔyɛ. Ɛnsi mo mmoa me. Ɛna sɛ yɛboa wo a na deɛ ɔfo dua pa ne yɛpia no. Deɛ na wode ba. Abɛma a wo sisi mu ɔden na wo nsuo gya ho so deɛ ɛsɛ sɛ wokɔpɛ biribi de ba. Why? Wo ho bɛbaa wo na wapɛ biribi aba. Baabi aduru no aduru anibere. Wo sisi mu wayi na akɔfa kaa brɛ wo. Kusa ha yɛnyɛ DNA no yɛnyɛ nkyɛ. Yɛn mpanyinfoɔ na ayɛ nhyehyɛeɛ bi ama tebea bi a ɛyɛ den. Ate aseɛ? Te sɛ abaayewa bi a wɔnni ne ho so hwɛ ne afa no ne ehunu ne papa. Ɛno deɛ mpanyinfoɔ adaworo ma wɔn wɔ saa nhyehyɛeɛ no wɔ hɔ. Mmom sɛ waa papa panyin mu a wonni ho ne mu ho so hwɛ akɔto pa na ɛba ba mu na apɛ sɛ wohwɛ mu no deɛ yɛde saa mmɔfra no a wɔn mu ne bie no deɛ no ma wo a yɛne wɔn mu ani ne yie. Nti ɛsɛ sɛ wopɛ biribi ba na saa nso a Yɛasrɛ mpanyimfoɔ ahwɛ sɛ yɛbɛtumi aboa wo a. Wai? Wote aseɛ saa? Ok. Abusua, enti Patrick, wo, eh, evangelist, ka kakra bi ɛ na mehwɛ adeɛ. Nana Hema, Nyame asomdwoe nka wo. Patrick, ɛte sɛn? Oh, Hannah, mesrɛ wo bra na momehwɛ maame yi bɛyi ma me. Patrick, um, Nana Ahema, asɛm no sɛdeɛ wasi awie no ne no, Ne ka no, mehu ne sɛ wa conclude nti. Mm. Uh, sɛ mehwɛ sɛ deɛ na sɛ wano soro na ɛwo so no a ah. megyaa mo a mm. nka ɛnyɛ yi. Asɛ Patrick wama wama ne fundamental woman right na anyɛ adwuma. Amma n'adwene anyɛ adwuma. Ana uh, Patrick no mehu ne sɛ uh, uh, yɛnka sɛ yɛsoro yɛnsoro no ɔnsoro saa nti sɛ abaya no soro no boro no so mm. nti abaya no hyia Patrick no hunu sɛ sɛbe teme lɛɛlɛ mm. nti wobɛtumi ayi su no mm. ana Patrick nso ɔte wei wotumi sɛ n'ano mmɔ nnwom yɛmmisa no sɛ ɔyɛ ne laa gye asɛm na ɔkae laa no woyɛ no sɛ kyekan no kyerɛ me Patrick woyɛ no sɛn bɛboa mo ayɛ DNA no woka lie no kyerɛ me a lie no woyɛ no sɛn deɛ na woka yɛ ma no faeɛ. Ɔba me nkyɛn ɛwɔ ɛyɔ no nti na mehyia no no na me sɛ ɔho ɔfɛ o patwɔ wowɔ kunu wɔse daabi na me sɛ m'ani gye ho. Patrick mente hwee o. Ɛm sɛ esi obi so ɛyɛ ɛdwɔ ɛyɛ dwɔ pɛ nti Patrick baba ne yɛ Patrick dea ya n sɛ ne honhom ɛne me honhom kyerɛ sɛ akwadaa no yɛ ne mba nti wɔn sɛ wafɔ so ɛstrage sɛ ɔbɛgye ne ba ya Patrick me gyidie mehwɛ akwadaa abaayewa no deɛ wo a wɔsi edwane DNA na mm. Patrick akwadaa no yɛ Patrick dea so Patrick fight akɔsi sɛ wobɛnya wo ba. Hmm? Kasa megye me ba. Hmm? Na wo deɛ wo no, sɛ sɛ menya wo dɛn ni? Patrick. Big mama. Akora no Patrick ba na anya ne ba. Dabi, me ma wo ka ɛmoa. Ɛmoa. Hmm. Ɛmoa. Wo deɛ yɛntwɛn sɛ hu sɛ ahoma deɛ yɛtwetwe ne kakrakra na aba. Ɛti gye sɛ yɛnya ho abotire. Deɛ mehu ne sɛ Sɛ me ne Abraham a, ka mɛpam girl no kɔ ne ne ba no nyinaa. Ɔsɛ gyina hɔ ɔyɛ to ayɛ. Ɔsɛ gyina hɔ a wɔyɛ saa no. Because girl no hu sɛ Patrick no ɔbɛdidi ne ho. Ɔbɛdidi ne ho nti no ɔn sɛ ɔse ɔne ne yɛ lie sɛ ɔnyɛ akwadaa no ma no. Okay. Nti girl no yusu adwene kɛseɛ sɛ ɔhu sɛ Patrick nsa akyi yɛ mmerɛ. Okay. Nti wɔde bɛgyegye sika afiri Patrick hɔ. Okay, na dan duru hɔ a yɛwie adeɛ no a ɛne ɛbɛhu te sɛ Patrick ɔnkɔ boseabɔ mm, na yɛnyɛ adeɛ no. Konkrama gift sɛ wogye wo ba na meyɛ apɔn. Gift hwɛ. Na de wontumi nkasa Patrick. Oh, mentumi nkasa. Ɛne ɛfa vim na to nkram na wogye wo ba na ɛsei wobae sɛ na mekasa nka metumi ne ne kasa. Gift fa kyɛ megye me ba. Deɛ woka yɛ wɔbɛte. Oh, wɔbɛte. Hmm? Wɔbɛte. Fa aniberɛ kasa. Abraham de aniberɛ kasa sɛ woteeɛ. Eh? Enti fa tonkra no ma no na menyɛ. Gift, patwɔ megye me ba. Ɔde gift deɛ? Gift mmienu. Hmm? Gift mmienu. Nti bɔ ne din nyinaa. Nana Ahima, Nana Ahima, fa kyɛ me sɛ mesan ɛntareti wo wo ne ayi no. Gift maame ɔbɛ ɔyɛ maame nipa bɔne ni. Mm. Onim wei wei ɛkɔ maame no hɔ na maame no agye ne sɛ na maame no hɔ ya ɔwo foforɔ no yes mekɔda hɔ no you see ana maame kuro yi nso san bɔ ha san gyegye Abraham ababa ya sɛ football mu a akɔ ɔbɔ ɔbɔ six okay otumi kɔ n'anim ba n'akyi ɛkyɛ pass mm. nti sɛ wei ba ne hɔ a na wakyɛ no sɛ me ba no deɛ wo ne naa na ɛkɔ okay wei nso kɔ ha a wo ne naa na ɛkɔ nti ɔmo hu sɛ ha mmerɛ oh. ɛna ayi sɛdeɛ yɛn nua bɛrima no te wɔ no wotumi sɛ efi ne soro bɛsi fam nyinaa wadwo bi ɛhɛn ɛna ɛm sɛ gift no ɔyɛ ɔbaa kɔkɔɔ anaa tuntum ah black beauty akyɛ no. Patrick yɛmfa bi nyɛ sereɛ wate ah, but sɛdeɛ vim a wode to nkra no me meka sɛ m'ani gye ho a na meboa mebɛtɔn adeɛ o eti kasa bɔ ne din nyinaa wo se gift deɛ mmienu gift mmienu gift mmienu to ne oh yee awurade mɛma wɔ mmarima binom awoɔ ɛɛden o Na wo me nua bɛma paa ne wo a ɔnkɛ nam nu mienu to gift mienu nkrɛ na menyɛ menkɔ. Bɛrima no wonim ne din? Bɛrima no. Ah, deɛ ɔno yɛde ne kasa yɛ no. Ah, na ano mefrɛ no na ɔbɔ ne din bɛn na. Ɔbɔ ne din sɛ fɛn. Wɔsi ayi Abraham. Nti to ɔmo mmienu nyinaa nkra. Ka deɛ ɛwɔ w'anum no kyerɛ wɔn na yɛnkɔ. Ebra ne Gift mienu pakyɛw mesrɛ mo sɛ mo nfa akwara no mbra na yɛnya yɛnhwɛ no ne daakye nti na me tena ha sei no anyɛ te sɛ mo. Daabi o moahwɛ yɛ mo bɛ pii o deɛ mo yɛ yi obi ani bere mo o ɔse ne daakye ntia na ɛho Patrick next time mo fɔ ba mo ani na hɔ wate ha ne daakye bɛn a. Akwadaa ne daakye na meka ɛnyɛ ɔno ne daakye. Na ne daakye nti na aba ha na abɛgye wo ba. Oh sɛ akwadaa no sɛ bi a sɛdɛ deɛ ɔka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ me ba no mm. abɛduru baabi a ɔbɛka kyerɛ ɔno no so sɛ ɛnyɛ ne ba. Mm, wogye di sɛ ɔbɛtumi aka oh, saa? sɛ ɛbɛtumi abɛba. Okay. Mm. Okay. To ɛto nka no ne yɛnkɔ. Nti mesrɛ mo ara sɛ momfa akwadaa no mbra na yɛnhwɛ no ne daakye sɛ ɛyɛ ayi wei na deɛ no a na ayɛ wo deɛ wo ba na wafa wo adeɛ na yɛ me so ba na magye m'adeɛ ahwɛ no. Wawie? Wawie? Yo. Abusua na nka nkɔmmɔ foforɔ bi wɔ hɔ na ɛnnɛ nkɔmmɔ no yɛkyekyere paa de ato baabi. Nkɔmmɔ no mu ɔdɛ. Na kyena yɛbɛdi saa nkɔmmɔ no. Nanso berɛ yi mu deɛ ma mentɔn adeɛ kakra na na nka menya nka mɛte nkɔmmɔ no ho ketewaa bi. Sɛ producer bɛma me kwan a, nka me meyɛ intro ketewaa bi fa nkɔmmɔ no ho. Me mente ho kakra. Ah, okay. Ɔsɛ ɔma me 2 minutes. Maame, na ho te sɛ? Awia deɛ na ɛde wo baeɛ? Awia deɛ bɔkɔɔ. Mewɔ sɔfo mewɔ kɔkɔben abrafo kɔkɔben ɛni yɛfrɛ no atoma kɔkɔben. Ɛna Monday mekɔ adwuma mu na akora yi da hɔ nom ɔnyɛ me ba. Wokɔ adwuma mu? Na ɔda hɔ nom ne awɔ no ho a na ɔda hɔ nom. Ei! Nti meyɛ Akora ɔda wo nan so yi? Nti meyɛ mo hyee me. Woyɛ de adwuma? Mpakyɛ meyɛ store. Oh, provision store. Electrical. Electricals, okay. Nti meyɛ mo hyee me. Na mekɔ frɛ me kun. Yɛn ne yɛbɛfa akora no. Akora no wɔtu ne mic no wɔ boy. Ne yɛbɛfa akora no. Na ɔnhyɛ hwee. Ntoma nkata ne ho. Wɔda hɔ saa awɔ yi mu. Okay. Okay. Sister bi wɔ hɔnom na ɔmaa me ataadeɛ maa mede hyɛ akora. Na ɔmaa me ataadeɛ hyɛ nti me mede nam abɔnten meyɛ hɔhoɔ na makɔ akɔtena hɔ. Nti me a na mbisabisa ɛna ɔmo se ɛyɛ bɔdamfoɔ bi ba. Ah yo, ɔyɛ sɛ wo ba no atu microphone no. Mama, wo nkɔmmɔ no ɛdɛ. Ɛkyena, wo ne yɛde wo bɛhyɛ aseɛ. Wo sɛ nnipa wɔ fam paa, nanso no, wo ne kyena yɛde wo yɛde wo bɛhyɛ aseɛ ne yɛtie asɛm no mu yie paa na yɛaboa wo ne yɛhunu sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɛm no. Ɛ, ba no a ɔkura no no, ɛba no mu ahintasɛm dɔɔso, nanso ɛkyena. Nti wo mese kyena deɛ asɛm yi woanhwɛ a no woante bi. Ɛno nti mesrɛ wo. Ɛɛ, MC a, Wadaroma bɛyi mic no na ɔnkɔhwɛ abɔfra no. Sane sɛ ɛnyɛ ɔno ara ne ba nti, ɔntumi mma no nufoɔ. Ɛɛ, aduane na wɔde ma no. Enti Madaroma, wobɛtumi abɛyi no a, anka woyi no ma ɔkɔ kɔhwɛ de aduane no ma akoraa no. Na berɛ yi mu deɛ, ɛyɛ Omer's Original Peppermint Charcoal Toothpaste na mekita me yi. Ɛna wei yɛ Omer's Original Lemonade Charcoal Toothpaste. Ɛna ne mmienu na ɛnɛ mede rema woɔ. Ɛno na ɛwɔ dwa soɔ. Mepakyɛw, sɛ woduru dwam na wopɛ apɔɔse papa a wode bɛtwi wo se, ɛma wo se no ayɛ fitaa, ɛbɔ se no ho ban afiri kaka ho, na afei ntokuro ntokuro a ɛdeda se no mu no nyinaa no, ayiyi afiri hɔ. Ɛdeɛ a, na neɛ deɛ wohia yɛ apɔɔse yi na wohia. Woduru dwa so a, wo deɛ ara ne sɛ wobɛka sɛ wopɛ Omer's Original Peppermint Charcoal Toothpaste ɛna afei Omer's Original Lemonade Charcoal Toothpaste. Lemon kakra wɔ ɛyɛ lemonade no mu, akakaduro kakra, sokodua da ho, yɛ a kyerɛ sɛ yɛaboro ɛnoa bi na yɛde afra na yɛayɛ no kamakama paa. Akakaduro no nso so ɛbɔ se ho ban ma se no yɛ fitafitafitafita. Ɛna peppermint no, bidie kakra wom, mint ahaban no da ho. Nnuane nnuro ahyɛ mu ma ɛnie. Woduru kurom a, mma obi mfa so kwaa ɛna ne wakyenkyena. Sei ara na ɛteɛ. Ɛno nti Kumasefoɔ mfa wɔnom ani nkyerɛ mu. Ɛwɔ Adair Cutlass dan no yɛne ɛyɛ Solid FM na ɛdi nhwɛanimu. Wodu Kejetia Dubai so a wobɛnya bi. Supermarket bi a wowura mu deɛ ɛno ara ne sɛ wose wopɛ Omez Original Lemonade Charcoal Toothpaste anaa nso sɛ wopɛ ɛyɛ Peppermint Charcoal no. Wɔnom wɔ baako bi wɔ hɔ ɛno ɛyɛ Omez Original Herbal Moringa Toothpaste ɛno nso yɛ kama paa ɛbɔ ɛse no ho ban. Wopɛ no dodoɔ atu anaa wopɛ nkyɛmu foforɔ bi a bɛtumi afrɛ yɛn ɛwɔ 0244 710306, 0244 710306. Wobɛtumi nso afrɛ wɔ 0243 814 661. Ɛyɛ Omez ɛɛ aprɔse papapa yɛ a wɔde aba dwa soɔ. Saa nso na Ahomka Heat Patch yɛ plaster bi a aba dwa soɔ na yɛde tu yaw aseɛ. Wo deɛ ara ne sɛ plaster no yɛwɔ faako bi a yɛ yɛde ɛyɛ ayi brown bi ayɛ hɔnom ɛhɔ na nnuro no nyinaa eguo. Eti sɛ yɛ okotodwe Wo to ase, sciatica, w'akyiri berɛmo, wo spine no, wo deɛ ara ne sɛ wae. Fa plaster no, yɛfrɛ no tale, wobɛtale na wode ada. Anwummerɛ titiriw pa ara na nka ɛyɛ, na kyerɛ sɛ nka biribiara akɔ yie na ɛde ama wo. Nkran Kongo Origin Chemist, afei Art Pharma, DM Sphere, Kumasifoɔ, Dani Pharma, Alpha Duo, Panacea Pharmacy, wobɛnya bi. Koforidua yɛ Gabson Pharmacy, Eastern Chemist, wobɛnya bi. Tamale yɛ Malarigo. Wopɛ ne dodoɔ atu a, mesrɛ wo yɛ nɔmba no yɛ 0599802297, 0599802297. Wobɛtumi nso afrɛ wɔ 0248509003. Wɔse feeli heat no na afei yaw no nyinaa ɛnwane. Bomba Stores ɛreboa wo ama woatumi atu kwan awura USA, UK, Canada, China, Japan, Germany, France, Italy, Turkey, Europe kuro bɛɛ soɔ ɛna wopɛ sɛ wokɔ. Wɔnom ɛreboa wo sɛ wokɔyɛ internship anaa nso sɛ wopɛ sɛ wokɔtoa ɛyɛ w'adesua so wɔ abrokyiman mu. Mmoa a wɔnom de boa ne sɛ wo visa application no wɔn bɛdi w'anim, documents ahodoɔ a wohia bɛma wo kɔ a yɛn refuse wo no wɔnom de bɛma wo. Ɛho nhia sɛ woyɛ hotel bookings a wɔnom de bɛma wo aboa wo ama woayɛ na afei flight no wɔn bɛhwɛ deɛ ɛyɛ kama a ɛnkɔgya wo wiem. Na afei wɔnom abuki de ama wo. Hyɛ no nso sɛ Dubai no, ɛyɛ carpenterfoɔ, painters ne adrabafoɔ na yɛpɛ wɔnom. Diploma ne degree nurses ne teacherfoɔ no nso so a wɔnom anya mfeɛ aduanan no nso so wɔ akwanya wɔ Europe nkuro no nyinaa so. September yi yi, May yi a wɔnom rekɔ Turkey yi, aka daberɛ aduasa. Wo kyɛ pɛ asa de agya wo. Ɛno nti mesrɛ wo, fa w'ani kyerɛ mu wɔ Ayigya, yɛne Victory Baptist Asɔre no a ɛwɔ Tech Junction no na ɛbɔ ho. Ɛɛ, yɛ road no yɛ Ecocent Road ɛwɔ Ayigya. Mepakyɛw, yɛ website no yɛ www dot bonvastores dot com. Yɛ number no ɛyɛ 0531 085 235, 0531 085 235. Wobɛtumi nso afrɛ wɔ 0261 671 686. Bonva Stores de wo bɛkɔ Tap Tap Send. Ɛno na wobɛtumi de sika afa so aba fie. W'agya wo ba no wɔ fie, womfa sika mma wo hwɛ. Wo ex girlfriend w'ani deɛ akyire womfa kakra mmɛto down deɛ ɛne ɛbɛyɛ wo ka. Ɛno nti mesrɛ wo maame wɔ fie, twe Tap Tap Send app no. Wo first transaction no, yɛ a promo code no, use Nhyira FM. Yɛbɛkyɛ wo biribi kakra ama ɛno ayɛ wo bonus. Tap Tap Send wɔ se papa no ɛno no. Flora Kids Diapers, abaatan no agye atum. Ɛbɔ mmɔfra no a abɔfra no wɔ nsu, wɔnyɛ hwee, wɔda nna hɔ. Ne to ho bɛtumi ayɛ wesee kɔsi bɛ dɔnhwere no dumienu. Ɔbaatan, wobɛnya asomdwoe na wode ayɛ w'adeɛ. Na afei Flora Tissue, ɛno na boys boys ne girls girls no yɛde twi town, yɛde twi street, yɛde yɛ yɛn nneɛma, wate aseɛ. Nti supermarket bi a wowuram biara no, wobisa a wobɛnya bi atɔ. Wopɛ no dodoɔ atu a, mesrɛ wo, yɛn number no ɛyɛ 0243 033 033, 0243 033 033 Wɔse yɛda mo ase sɛ moama ɛyɛ Flora Tissues ayɛ number one. Doctor atena ase na producer yɛnkɔ deɛ a na yɛkɔ a no no. Sɛ yɛnkɔ deɛ a na yɛkɔ sɛ nso ɛɛ yɛnkɔ doctor hɔ. Okay, alright. Ɛɛ Doctor Dawood, doctor. Ɛmi wakɔ aba. Mɛgye wo so me nua ba. Na apɔm te sɛ. Apɔm bɔkɔɔ. Yɛdɔ ɔba adeɛ ase. Ah. Wura ha mehwɛ w'ahoɔfɛ no w'ataadeɛ ne kyɛw no nam so. Ɛnɛ deɛ emu yɛ kakra. Yɛbɛfa no saa. Ba yɛn nkɔmɔ ɛ ɛnɛ dɛn na ɛwɔ hɔ. Mefiri Dawood Herbal Hospital. Okay. Ma medi kan ka yɛn nua baa bi ne ne kunu wɔ ɔbo ase yɛsɛ kuro bi de baabi de akorɔkrɛ. Okay. Mɛmɛ nkyɛn nkɔ hɔ da. Yes. Na ɔmo aware for 7 years. Ɔsɛ doctor baabi a ɔbɛkɔ biara no anɔpa yi ara na ɔsɛne me message sɛ baabi a mɛkɔ biara menka ma obiara nhunu. Ɔmo aware 7 years, ɔmo ayɛ nnuru ara ɛnyɛ yie sɛ ɔmo apa aba sɛ deɛ ɛwɔ sɛ esi a na esi no. Ɔmo sɛ ɔmo wɔ hɔ anɔpa bi na aberewa bi bae sɛ wahu ɔmo haw no na mmom. Ɔmo mmra Dawood Herbal Hospital. Ɔsɛ ɔmo mmra Ɛdweso Krapa. Okay. Na ɔmo bɛdu Ɛdweso Krapa a, ɔmo bisa sɛ ɔmo hwehwɛ Doctor Dawood. Nti ɔmo de kɔ adwendwen mu hwɛ sɛ aberewa yi abɛka yi deɛ emu yɛ werɛm kakra. Na ɔmo sɛ okay ɛndeɛ ɔmo nya gyidie na ɔmo ntu anamɔn mmra. Nti ɔne ne yere no baeɛ no, na yɛnya abotrɛ na yɛyɛ nhwehwɛmu kakra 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 na yɛkɔhuu sɛ ɛhaw ketewaa bi na asi awoɔ no ho kwan. Okay. Wɔde wɔn to aduro so first month, second month no, ɛhɔ anɔpa bi na bɛrima no afrɛ me, doctor, meresɔre anɔpa yi, o throw up saa, na ɔsɛ fiaa na ɔfe. Ate atom. Na mesereɛ. Na mese, ah, na nti anaa mo ware 7 years na nti ebi nsi da ma wohu yɛ. Okay. Na mo yere ne nsɛn na wanyem, wafa yɛ funu. Bɛrima no sɛ doctor wobɔ a. Na mese o, monkɔ ayaresabea bi a ɛbɛn mu na monkɔ check nhwɛ. Mewɔ hɔ ara na wafrɛ me, doctor, yɛkɔ ɔmo sɛ yɛnyinsɛn o. Oh. Yɛkɛ sɛ ɔnyem 4 months. Wow. Ɔsɛ doctor nka sɛ wobɛma me akwanya a, ka TV biara so a wobɛkɔ biara mede m'afunu ba abɛtena so Oh. ama ɔmo ahu sɛ ampa. Ɛkyɛ sɛ ɛnyɛ yaw nko ara na wotu aseɛ. Oh, dabi. Awo aduro nso wɔ hɔ. Adwuma no ankasa wɔ hɔ. Wei ne deɛ yɛ kakraa bi. Wow. Ɛhɛn, te sɛ wo Nyame akyɛ wo adeɛ na wapɔne ketewaa bi de ma amansan. Ɛno na ɛyɛ Dawood ointment ne ne capsules. Wow. But ɛba awoɔ asɛm a, kurom a baabi a ɔnam biara yɛbɔ me mmara ne sɛ apa ho oo. Mmaa no, wowɔ hɔ ahomakye na obi afrɛ wo, doctor, apa ho oo. Wow. Wobɛkyɛke na ɛyɛ nyinsɛn. Mmarima nso bɔ me mmara ne sɛ apagye oo. Wo sɛ last mekaa sɛ ɛnɛ yɛbɛkyerɛ deɛ nti a mmarima sɛ apagye oo. Yes, okay. Na atiefoɔ mfa me numbers no, ɛyɛ 0244. 0244. 88. 88. 64. 64. 37. 37. 0244. 0244. 88. 88. 64. 64. 37. 37. Yɛwɔ Kumase Ɛdweso Krapa. Okay. Baabi a nipa no hwɛ efiri ne baabi a ɔfiri ɔtie yɛn biara no, ɔmmrɛ Kumase Ɛdweso Krapa. Okay. Baabi a kane na Metro FM wɔ no, ɛhɔ ɛna ɛwɔ. Me nua ba deɛ ɛteɛ ne sɛ, wohu sɛ mpɛn pii no sɛ ɔbaa ne barima gye tom sɛ wɔnom ayɛ awarefoɔ a, yɛ a na expectation no baako sɛ awoɔ ɛbɛtumi aba. Nti sɛ wɔtena afe, afe ne fa kɔsi mfeɛ 2 na nyinsɛn mmaeɛ a, yɛ a na afei awareɛ no ntawantawa start sɛ ɛba mu. Na ba no ɛba no mpɛn pii no, mmarima no yɛ a na yɛtaa brɛ mu ho mmaa no sɛ, ɛɛ mo na monwo. Ɛno deɛ ɛsi da biara. Nti wohu sɛ barima no nya frɛ wo a, doctor me yere nwo na mepɛ sɛ ɔba hɔ na ɔbɛpɛ awoɔ. Saa na moyɛ o. Yɛyi hyɛ mmaa no. Yɛyi hyɛ mmaa, yɛtaa yi hyɛ mo. Nti ɛba saa o. Yɛn no yɛnya abotrɛ ne yɛhu sɛ ɛnyɛ ɔbaa nko ara na ɛwo, barima ne kura ɔsɛ nkwaboa ne yɛde ma mo mmaa no na moakora awo ama yɛn. Nti sɛ ɛkɔba sɛ barima no ne nkwammoa no ebi nni mu a, ɔne ɔbaa hyia ɛbɛyɛ den na wanyinsɛn ne yere no. Wohu sɛ ɛntumi nyɛ yie. Ebi wɔ hɔ a nkwammoa no wom paa bebree, nanso fa nyinam sɛ ebi nni because wɔn nni ahoɔden. Ɔno nso ntumi nyinsɛn ɔbaa. Obi nso wɔ bi. Wahu? But ɛyɛ ketewaa bi. Ɛbɛyɛ dɛn na ɔno nso atumi anyinsɛn ɔbaa? Nti wei nyinaa no, nti yɛyɛ a na yɛ encourage sɛ ɔbaa no ne barima no nyinaa bɛbɔ mu na wɔn aba Dawood Herbal Hospital. Wɔn ba a yɛnni kan hwɛ ɔbaa no, deɛn na asi? Barima no, deɛn na asi? Yɛhu baabi a ɛfiri a, yɛde wɔn to aduro so abirekyɛ bi na apa ho. Wohu sɛ mmaa ɛhaw bebree tumi kɔ so wɔ awodeɛ no mu ɛma awoɔ delay anaasɛ ɛmma. Deɛ nti a ɛma ɛba no saa ne sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a tube a moto kosua fa mu a mofrɛ no fallopian tubes no, yɛfrɛ biribi tubal blockage. Ɛmu ablɔke a, mmienu no nyinaa si a, ɛbɛtumi asi ɔbaa awoɔ ho kwan. Ɛna ɛba wohu sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔkɔ awareɛ no afe afe 2 3 kɔsi 10 years na ɛma wapa aba korɔ sɛ baabi a adu no deɛ menyɛ bio. Hwɛ sɛ pipe da hɔ na nsuo fam da biara na biribi asi wɔ pipe no na wode nsuo no gu mu a ntumi mflow a, that means ade korɔ no so woanyɛ mfiri hɔ a, deɛ atwoko no amfiri hɔ a, nsuo no ntumi mflow. Nti tube no mu no deɛ asi mu no sɛ ɛmfiri hɔ a, kosua no ɔbaa no to kosua koraa ntumi mma na ne nsɛn aba. Ɛno na buroni sɛ ɛho aduro ni hɔ. Dawood Herbal Hospital yɛyɛ nhwehwɛmu na yɛhuu sɛ Nyankopɔn abɔ asubɔnten nsuo a ɛtene na nsuo no ano ano no wabɔ ahaban bi a ne shape no ɛfifiri te sɛ ɔbaa fallopian tubes no ɛna ne soro no ayɛ te sɛ ɔbaa awodeɛ no, uterus. Nti sɛ woyɛ aduro na sɛ woyɛ adeɛ a wonim saa ahaban no a, yɛfa ne yɛde ma ɔbaa a ɔpɛ awoɔ a, inshallah. Ɛna Nyame ayɛ yadom ama Dawood Herbal Hospital yɛwɔ saa ahaban no. Okay. Nti yɛde ma ɔbaa no aberekyia bi ɔsɛ apa ho oo. Mm. Ɔmo fa me nɔmba no bio 0244 0244 88 88 64 64 37 37 0244 0244 88 88 64 64 37 37. Wohu sɛ yɛwɔ biribi yɛfrɛ no hormone. Na ɛba sɛ ɔbaa a ɔno nso wɔ hormonal imbalance, ɔno nso n'awoɔ ho tumi tɔ kyima because hormone play major role wɔ fertility mu. Okay. Nti ɛkɔba sɛ ɔbaa no ayɛ wanya hormonal imbalance a, mpɛn pii wobɛhu sɛ ɔbaa bi nam hɔ sɛ ɔbaa but hormone a ɛwɔ ne mu no abɛyɛ bɛrima hormone. Nti ɔnam hɔ sɛ ɔbaa no, ne wadane sɛ bɛrima. Nti bɛrima mfa yafunu no nti no saa ɔbaa no nso ɔntumi nyinsɛn. Obi wɔ hɔ a ɔtumi fa yafunu no na yafunu no asɛe, ɔfa yafunu a na yafunu no asɛe. Dawood Herbal Hospital, wo ba yasoɛeɛ a, Nyankopɔn tumi nti, yɛde wo to aduro so a, yafunu no bɛba, ɛba nso bɛgyina, na yɛama wo aduro bosome nkrɔn na woawo afa wo ho afa wo ba. Enti obi a wakɔ awareɛ na awoɔ mma no, afaanu mmienu nyinaa no, mmra, ɛdwe so krapa, wɔn ba a, nti na mmaa no bɔ yɛn mmra no, apa ho oo, apa ho. Yɛn nua mmarima no sɛ, apagya oo, apagya. Dɛn na apagya? Barima biara ntie na ɔnhyɛ no nso. Okay. Sɛ ɛkɔba sɛ barima ahomakye toa so bɛyɛ sɛ nnan, nnum kɔ nnawɔtwe na wosɔre ahomakye na wonhu sɛ ɔbarima no akeka ne ho a, hwɛ no yie. Mm. Ɔbarima biara, ɔbarima na nya ne wo. Anɔpa no. Sɛ woyɛ barima. Okay. Ahɛn ahomakye sɛ ɔbarima na nya ne wo. Na mmom ɛda hɔ dinn na wonte ne nka a, wote sɛ woyɛ te ase awuo. Okay. Yɛse barima bɛdi dɛ, wamedi ayɛ ase kɔm. Mm. Wonim sɛ yɛwoo obi wanya 30 years ne bɛrima mpagya da. Mm. Mfeɛ aduasa, ɔnhu sɛ ne bɛrima apagya da. Ɛne wawu. Nti wobisa no sɛ wobɛware da bɛn, ɔse metwɛn Awurade. Da bɛn na Awurade bɛyi ɔyere ama wo? Na ɛno na ɔmo ba Dawood Herbal Hospital a, nimdeɛ mu no deɛ ayɛ ne sɛ, yɛfa sɛ de aboa abirekyire, wahu ne bɛrima tea ne nsam no, traditional medicine ɛyɛ broad, Okay. but bebree no ara nnim. Yɛfa abirekyire ne bɛrima tea no, na yɛaka nnubena ahodoɔ mmiɛnsa de aka ho. na yɛde ayɛ aduru ama saa nipa no, ɔda hɔ ara kɔ ahomakye wobɛhu sɛ ne bɛrima no ayɛ sei. Wow. Na apagya agyina so. Mm. Obi obi wɔ hɔ a na ɛyɛ adwuma kama. But aduru baabi ate atɔ fam a ɛnɛ mpagya koraa bio. Woba Dawood Herbal Hospital a, bere tiawa bi na apagya agyina so. Mm. Nti na wɔbɔ yɛ mmara no wote wo drive na wonam traffic mu a wɔasi apagya oo apagya oo. Okay. Menim sɛ nkɔkorafoɔ no ani gye ho saa. Ɔpanin bi a wanya 89 years aka one year. na wanya 90 years Monday no ɔba me sɛ nka ɔyɛ ahwe ase nana adɛn ɔsɛ doctor sɛ woka kyerɛ me sɛ bɛpagya pagya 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 wow yes nti obi a ɔhwɛɛ biara no ɛne deɛ ɔtiee biara no yɛwɔ ɛdwe so krapa okay. old metro fm okay. yɛyɛ adwuma from Monday to Saturday mm. Monday to Saturday firi Dwoada ɛkɔsi Memenda. Okay. Wode fa yɛn numbers no na frɛ yɛ 0244. 0244. 88. 88. 64. 64. 37. 37. Yareɛ bi a nipa no yare biara no apart from ani yareɛ. Okay. Nipa no ani yɛ ne yɛ a yɛnsɛe ne yareɛ hɔ. Okay. Ba yareɛ bi a ɔyare biara no wonya gyidie wɔ Nyame mu. Ɔba a Dawood Herbal Hospital yɛde no to aduro so ɔbɛnya n'ayaresa. Dawood ointment ne ne capsules no deɛ. Ɛho nhia sɛ mɛkasa bebree. Sɛ ɛsɛ kasa tenten ɛntɔ pɔnkɔ. Ɛhɛn aduro no nie, ɛyɛ Dawood ointment ɛna Dawood 360 capsules. Obi wɔ ha ne kotodwe yɛ ne ya, de biara wɔ complain kotodwe. Ɔmfa Dawood ointment no ntwi na ɔmene 360 capsules no. Obi a ne sisi ɔntumi nkoto, ɔkoto nso a ɔntumi nsɔre, de biara mu tutu no sɛ kuro, ɔde Dawood ointment bɛtwi na wamene 360 capsules no. Wokɔ kɛtɛ so na wontumi nna, w'apɔ so na w'apɔ so nyinaa yɛ wo ya a, Fa Dawood ointment no twi na mene 360 capsules no. Ɛna meka sɛ aduro bɛgye wo atrema. Ɛnyɛ kasa tenten na mɛtumi de atɔ pɔnkɔ. Nti fa nɔmba no na frɛ 0244 0244 88 88 64 64 37. 37. Yɛwɔ pharmacy over the counter. Bia a yɛtɔn aduro biara wode wura hɔ a so pɛ Dawood ointment ɛne ne capsules. Okay. Baabiara, Ghana baabiara ebi wɔ hɔ. Yo. Eh, nti Dr. Dawood ɛna yɛte ne nka no. Ɛdwo so krapa baabi akane na ɛyɛ Metro FM dan no wɔ no. Wode woduru hɔ nom a numbers no ɛna yɛde ato dwa no. Frɛ doctor wobɛnya ho abotrɛ na wɔne wakasa. Na berɛ yi mu deɛ yɛntwa yɛn ho na yɛntɔn mframa kakra na yɛkɔba a badwafoɔ ayɛ seated yɛbɛdi nkɔmmɔ. Awosua. Wo ho yɛ deɛ? Nyame adom na wo nso ɛ? Biribiara yɛ fine. Yo, eh, yɛntɔn adeɛ kakra. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a merekɔ yi a, ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ wɔbisa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na wɔabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo, ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Yeah Ojo, wa send sika no? Okay ɛneɛ ma me nkyɛk na me nsan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na wɔabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo, ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Yeah Ojo, wa sɛnde sika no? Okay ɛneɛ ma me nkyɛk na me nsan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo bisa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu Tap Tap Send. Sɛ ɔdownloadu Tap Tap Send a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Hello, welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year-round excursion Ready and for an tours. adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to make your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Hello, welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year-round excursion Ready and for an tours. adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to make your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Ɛsɔ yɛn ani na ɛsom yɛn bo paa, ɛno nti no menkenkan kakra mfa mfiri mu. Eunice Yeboah, YouTube na mewɔ yi, ɔse good afternoon oo, yɛgye wo so Eunice. Abdul Mumuni Wahab, ɔse yee ɔbaa yi wagye ɛdan ne ɛyɛ cars deɛ bie paa ɛna wosan pɛ eh, okay. Imata bi on YouTube ɔse coconut lady na ɛsɛ question of the day no ho asɛm ɛna ɔka no. Ryan Kafui ah, wɔse ɔka sɛ bɛrima no ɛnyɛ ne class nti ɛnsi a YouTube foɔ no mpakyɛw ebi atwa ɛwɔ ha sei madaroma yɛ ana mahwɛ ama yɛn. Ebenezer Adusɛe nso so Ɛɛ ɛkae wɔn nso si coconut lady ɛɛm ɛna yɛde no ɛtoo so no. Mohammed Ayase yie wei deɛ ɛsɛ mo yɛ DNA o ɛsɛ mo yɛ DNA. Rita Asante ɔsi very good today ɛɛ mama Rita Nyankopɔn ɔnhyira wo ɛpaa. Alright me mmra Facebook na menka kakra wɔ ha. Daniel Donkor si ee asɛm aba o asɛm aba. Ɛɛ Patrick wabɔ ka ne sika akɔ kaka mu. Baalibo Kwasi ɔsi senior Paa Willie. Ah madi madi shirt no bi o anaa okay okay um, okay Regina ama nso atwaeɛ Eunice Kwarteng ɛsi mini Ghana o nanso asɛm no deɛ matwa matwa Kofi Buonya Maafo ɔsɛ I'm watching you live from UK yɛda ase paa ɛɛ adepa ɔbaa pa ɔsɛ hello mewɔ London o ɛna mehwɛ mo Rosemary Boy Ei mo abisa yɛ sister adwoa mo abi yɛsɛ adwoa kɔ leave adwoa kɔ obi koraa se yee sister yi na wabɛma ɔba adwoa resign yɛ nsɛm bɛn koraa ne Ghanafoɔ kasa o ɛyɛ ne nyinaa ka bɔ mu a ɛna ɛboa sika aberanteɛ ɔse gift deɛ ne nneɛma nyinaa kɔyɛ sɛ Delilah o ayɛ sɛ Delilah ɔdaadaa Samson no Ɛɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛna wɔnom a wɔnom di ɛyɛ T-shirt no a yɛkyɛɛ yɛ no, Eunice Quartey, mepakyɛw wadi T-shirt no bi. Osei Junior, Osei Junior nso adi T-shirt. Kwaku King Solo nso anya T-shirt. Regina Ama nso so anya T-shirt no bi. Ɛno nti, ɛɛ, wɔnom a wɔnom di yɛ no no, mepakyɛw YouTube foɔ no, wadaroma n'ano na wɔn ne yɛ ko. Yɛ a na wahwɛ ɛhɔ nso so de ama yɛn. Mente birthdays wei mfiri mu, abadwafoɔ atena ase, nanso ma menyɛ birthdays yi mfiri mu ntɛntɛntɛm na afei menkɔ abadwafoɔ hɔ. Wei ɛfiri Mister and Mrs. Agla wɔnom nkyɛn. Ɔse happy happy blessed birthday nkɔma Ernestina Oduro, ɔyɛ senior nurse ɛwɔ emergency ward, emergency special ward ɛwɔ Cath ɛsɛ Komfo Anokye Teaching Hospital. Ɛhɔ ɛna Madam Ernestina Oduro ɛwɔ. Madam yɛma wo happy happy blessed birthday Nyankopɔn wo nhyira wo paa ɛfiri ɛyɛ Mister and Mrs Agla yɛn ankasa yɛ GM hɔ ɛna wɔde birthday wei sei ɛde ɛma wo ɛɛ saa nso na sɔfo otu wɔnyɛ mfeɛ aduɔson nson ɛnɛ da yi redemption hour ɛfiri ɛyɛ mama gift dɔnkɔ hɔ ɔsɛ ɔwɔ wo happy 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 blessed birthday Awurade mfa mfie no pii ɛnka wo ho Birthday wei nso nkɔ mma Mrs Joycelyn Gyama Mrs Joycelyn Gyama yɛma wo happy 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 blessed birthday Nyankopɔn wɔntɔ nhyira bosuo na ɔma adom no nyɛ bebree ɛwɔ wo so ɛɛ birthday wei nso ɛyɛ Patricia Maame Yaa Mensah Nana Sapon se ɔma wo happy happy blessed birthday why eh Nyankopɔn wɔnto wo nkwa nna mu. Wei ɛfiri Queen Eleanor the first wɔse Nana Akua wowɔ Lydia fashion ɛnɛ ɛyɛ wo birthday Queen se yɛnyɛ happy birthday wei yɛn wish wo happy birthday paa Nyankopɔn wɔnhyira wo na wɔnhyira Lydia fashion foɔ nyinaa mo a modi mo birthdays no nyinaa no Yɛda mo ase na yɛsrɛ adom ne nhyira mmorosoɔ de ma mo nyinaa. Abadwafoɔ atena ase. Lady, mema kɔ aba. Na abom te sɛ? Ɛnɛ wo blinky style bi bi. Evangelist de Graft. Yes, mama. Please, how are you? Everything is okay. Everything is yeah. fine. Yeah. Today, as I wake up early in the morning and I see myself, I'm blessed. I see. Ɛhɔ deɛ mante o, ada anapa pɛ na akonnwa no mu na wakɔ. I said eh, since I wake up early in the morning, yeah. immediately I see myself that today I'm blessed. Okay. So, uh, uh, My beauty starts from early in the morning to this time. To this time, okay. Yeah. Mami, how are you? Ondiaze. I'm good. Yeah. Ah, ɛnɛ deɛ, ɛnɛ deɛ, ɛnɛ deɛ, ɛnɛ deɛ, ɛnɛ ne da mate sɛ big mama. Aka brɔfo wɔ fie a. How are you? I'm good. I'm good. How is your day? Good, nye good. What is it? Ɛyɛ good, ɛnyɛ good. I'm good. Waka good. Waka akye ho ɔsi good, good. I'm good. I'm good. Oh no, America brɔfo no wɔre go so. Oh no. You don't know the secret. He doesn't know. He doesn't know. Okay. Nsɛm kakra a ɛnɛ ɛto a ɛfi ha sei ɛni. Obiara nte deɛ mfiri mu. Ɛma me mfa mfiri lady so wo na wo nkasa nɛ. Yɛ maame Deɛ ɔdi kan a wo ne no di nkɔmmɔ. Maame Hannah. Maame Hannah, n'asɛm no ɛmmɔbɔ kakra. Saa na mɛka no for now because yɛnya ntie bɛrima no nso ano asɛm. Sɛ ɔno na de n'asɛm abɛda nti sɛ wotie ɔno n'asɛm deɛ a, n'asɛm no deɛ metie firi mu sɛ ɛsɛ bɛrima no ɛyɛ asisi no kakra san sɛ wohwɛ sɛ na ɔsi kasa sɛ ɔne wabrɛ nneɛma bi wɔ hɔ koraa sɛ asase akora sɛ ɔne wo na na ɛte sɛ efie bi sɛ n'abusua fie mu bi ɛna na wompagyae but nkakrakra na Ɔno koraa ma wo ideas a wode bɛpagya ne adeɛ kɔsi dan yɛ wei yɛ wei na ɛbaa ne sɛ na ɔbaa a wayɛ ne ho adeɛ wei deɛ ɛnyɛ sɛ sɛ bi mpena twe o wayɛ ne ho adeɛ na wopɛ sɛ wode wofa kwati kwan bi na wobu nka mfa no so ɛno deɛ wanyɛ adeɛ nti me deɛ ɛhɔ deɛ deɛ mɛka si no no sɛ asisie bi yɛ aba mu na mmom ansa ne yɛbɛte bɛrima no ano asɛm no ɛna bi a mede me conclusion bɛba. Okay. Ɛna yɛn nua bɛma na me na me nkɔ. Wode ɛfa so so prɛko ne nkɔ. Yɛn nua bɛma deɛ ɔba yɛ ɔno adwuma na ɛnsɛ sister wahyehyɛ ato aberante. Ɛdi no anaa? Ɛdi no ɛdi no ɛdi no bɛrima no ankasa no n'ano mmɔ nwom. Okay. Wohwɛ de wɔ osi kasa ɔyɛ timid. Okay. Ɛhɛn wɔyɛ te bɔɔ na bɛrima nso deɛ wayɛ te nkɔn saa deɛ ɔbaa bɛbu nkama fa so. Ɔse mɛsi mienu. Ɛnɛ mmaa aba no ɔmo ɔmo ahyi o ɛnɛ mmaa ɛba no adwuma na ɔmo de nam so ɔmo ahyi sɛ wo aberanteɛ wotumi ɛmmɔ ho so kasa koraa wotumi nkasa deɛ a mm. ɛneɛ ɔde bɛdi wɔ mmara no so adi no nti wei deɛ sɛ ɔwɔ kakra deɛ a ɔmfa mmra ne yɛhwɛ deɛ n'anim ano ɛsɛ sɛ ɔde ba tietietie ɔde bɛba okay evangelist Ɔhemaa. Papa. Nyame nto nkwa mu. Amen o. Awurade nhyira wo. Amen paa. Ɛnɛ mama adwuma nka bɛyɛ me ya. Mm. Because Hannah asɛm no wɔn. Yeah. The first case no. Yeah. Uh, da bia metaa ka sɛ woyɛ wo ho kofoɔ bebrebe a yɛko gya wo. Okay. Ana woyɛ wo ho miniminim bebrebe a ɔhu wohwere adeɛ. Mm. Masua adeɛ wɔ ne nsɛm no mu. Okay. Bɛrima nyaa ɔbaa o. Awadeɛ ɔbaa na egyae bɛɛma. Saa. Yes. Thank you. Kyia me. Nyɛ bɛɛma na egya ɔbaa. Bɛɛma de nsa bae. Nyɛboa. Mm-hmm. Nti sɛ awadeɛ bɛgu a yɛ ɔbaa na ɛde bɛɛma nsa. Ne nyina soɔ no no. Bɛɛma ka sɛ megye me nsa megye me nsa womfa maa ya. Awadeɛ no nyɛ dɛ. Saa. Yeah. Sɛ wama yɛ apɔ o. Oh yes, bɛrima ntumi nyɛ awadeɛ. Nti bɛrima nso tumi nfa nsa ne mmerɛ sɛ okay. Daabi, mm, me de ɔde baae. Kyerɛ sɛ ɔno bɛgye. Ti sɛ nsa no mfiri wɔ ɔbaa no hɔ maa bɛrima no hɔ a, awadeɛ no taa yɛ sɛ nwui. Okay. Wote ma se, wotie yɛ maame no a, wobisa no sɛ wode ne nsa kɔɔ sɛ, ae, ɛhɔ ara na maba mbuiɛ. Oh. Sɛ Wokyerɛ asɛm mu, asɛm boro wo so a, try sɛ wobɛkyerɛ mu akyerɛ onimdefoɔ bi anaa panimu bi. Ɛ onim de. Thank you. Ɔma wo adwempa. Hwɛ, nka wokɔka asɛm a, ɛwɔ court a, anaa police station a, anaa ahemfie a, anaa woba radio so a, pɛ obi na story no kyerɛ no. Ma no mma wo, wokɔ a, sɛ deɛ wode firi no nka ɛyɛ, ba wokɔ nsi a wobɛtɔ mu. Okay. Bebree na nkɔmɔ asɛm ɔde o. Mm-hmm. But wɔhunu de wɔ bɛsi apresent n'asɛm na wafɔmate no. Wafɔmate no. Ɛyɛ sɛ conclusion yɛfɛ no format according to uh, gematology. Yeah. Nti saa nsɛm na nipa hunu nka no ɛna ɛma nipa bebree na adi fɔ. Okay. Wote ma se wo ne bɛrima brɛ. Hwɛ the bottom line from the foundation of Abɔton Power yi a mo hyɛ aseɛ. That is your, your beginning. Ose dɛn? The foundation of Abɔton Power. Ɛyɛ nipa mo mmienu mo hyia mo abrabɔ ahyɛ aseɛ. Yɛfrɛ no foundation of Abɔton Power. Hey. Na wodu hɔ abɛte aseɛ. A mo hyɛ aseɛ a mo bɔ bra. Wabrɛ wato nsuo nyinaa. Wosan ne ne wɔ mma. Nti awadeɛ no nti ntumi ngu da. Bɛrima no ntumi ngu no. Mm, okay. Bɛrima no Ateetee wɔ mu a, wode nsa no bɛkɔ o. Dabi, ɛna mekyerɛ sɛ me deɛ ɛnyɛ hɔ na mese awadeɛ bɛrima ntumi ngu awadeɛ, ɔbaa na gu awadeɛ. Ateetee wɔ mu, ɛna ɛna nka dan no ho asɛm. Ɛsɛ wobɔ wo ɔntew sɛ wo nsa bɛka wo kyɛfa ansa na wode wo nsa ayɛ dɛn. Akɔ. Panimu mpanimfoɔ na gyeeɛ, ɛbaa no sɛn? Panimu bɛn na ɛbɔ w'akyi dɔm? Panimu bɛn na ɛdi w'anim? Panimu biara nni w'anim saa da. Because onim sɛ mmɔfra no nti, ana daakye asɛm nso nti, menni w'anim. Okay. But ɛyɛ a na mmaa no de abufuo, ana me na metim gya hɔ, ana me deɛ mede bɛkɔ. Wode kɔ ɔbɛgye. But akyena bi ɛba a asɛm no ba a, ɛba abɛsoa wo nko ara. Ɔn sɛ wɔma bɛrima no abu kwasea. Kwaseabuo no a wabu no, na nka nyɛ saa na ɛsɛ ɛkɔ no o. Na mmom wode yaw no a na wonam mu ne pressure no a ɛdɛn, woannye ne daakye. Afei kɔpɛ deɛ ofie hɔ. Yo. Wode ɔba no bɛyɛ ayi kɛ. No. Mete bɛrima no ase pa because mmaa mmienu ntumi nkyina mmom. Wote ma ase? Mo. Kura wom. Thank you. Ana wo, wo nso, yɛkyiri kɔkɔ yɛdi n'aba. Na so wabrɛ dan ne ho. Oh, ana wo de nsa ba na wokɔ. Na mekɔ a ntumi kyɛ fɛ nim. Mame, mame nka, oh, tie, mame yɛn nka asɛm no yie. Dabi yɛn nka asɛm no ba, yɛn yɛn nhyɛ bibi hɛ. Wo, wo yɛ, you are the leader. Bɛrima mba wale hundred kɔ, you are the leader. Nti na ɔbɛ bɛ lidi no. Dabi wa wa wahu wa comment that is ayi sociatology wahu wa brigade the law wo de nsa no kɔ nti wa dɛn wa brigade the law ɛhɔ na na wodi fɔ sɛ sɛ woyɛ w'afoɔ biom deɛ yɛ wo ti adeɛ no wode aba. Nti wɔnyɛ w'afo a, aban nso mmra kyerɛ sɛ. Aban deɛ na meka, meka awadeɛ no, aban yɛ aban na wale ma yɛ, yɛ yɛnfa yɛ awadeɛ ankɔ aban ni ano wɔ yɛ awadeɛ mu, yɛhwɛ nneɛma bi yie, wopɛ wapɛ aban ba wɔ awadeɛ mu a na wode kɔ. Sɛ deɛ, dabi, sɛ deɛ, oh dabi, ne wale, mpena 6 months kura ɔte ka okura wo. Ɛno no, ɛno yɛ yɛ mpena no bi a, sɛ nso nim sɛ ame ntwe 6 months. Wobɛtwe ne sɛn? Ah, one month, one month. Three koraa o, ɛbɛtumi ate aka. One month koraa mpo no sɛbe dɛ bɛrima wɔ w'adwene mu nkɔ akyiri a na wotumi twe mpena ma bɛba. Dabi o, ee, ɔbɔ wobɔ no pa pa pa, ɔsɛ woamfa. Na mu atwe kakra. Ɛbɛba sɛ ɛbɛhu sɛ bɛrima ɔnyɛ serious na adɔgo. Kyɛ sɛ agya nneɛma no wɔ hɔ, wode ma menkɔ bɛrima yi ha. Ɔn, bɛrima no ɔte ha no, yɛfrɛ no sɛn? Deɛ woyɛ yi deɛ. Patrick no wahu. Patrick no hwɛ ɛtɔ da bi a ɔhu wiase no ɔhu. Ɔsɛ ɛnyɛ DM ne ma no. Ɛtɔ da bi a ɔhema ɛtɔ da bi a sɛ nipa bɛsɛe abrabɔ mu ansa na wadu level bi no. Ɛtɔ da bi a abrabɔ mu sɛdeɛ nipa bɛsɛe ɛbɛkɔ ɛyɛ ɛbɛfefa nneɛma mu life mu kakra ansa na wabɛdu ne mpa ne fie so no ɛtɔ da bi a ɛboa wo. Yes. Ti deɛ wakɔ mu na ɛboa. Ei aboa me. Ní ọba ntumi num kwasia. Ayi ayi kai ɛnfa. Dabi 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 dabi. Dabi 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 dabi. Ọba ntumi num kwasia. Ɛnsi da. Ɛnsi da. Ɛno no yɛ data no na mi nya nfa mu no. Ei ɛna na bi ba so. Na na sɛm no girl no ɔyɛ ɔyɛ practical. Thank you girl na sɛe boy ne nsɛe nti ɔde no ne nyansa ne ne sɛeɛ no ana ɔde abitire boy no na yɛ na wobɛtɔ nneɛma fidie mu a mɛsan agye wo sika koraa ka ho wo kunu sika nyina mɛsan agye. Ma yɛ strategies no bi wode sɛn na ɛbɛgyeɛ. Wo ne ɔbaa twe mpena ɛma no sɛ ɔne ne ɔbaa ɛdi nna mu na ɛyɛ asi a wonka nkyɛn sɛ ma me loan daabi ɛma no sɛ woduru baabi a yee kyɛ sɛ ayi baabi a maduru sɛsi a paa metɔ adeɛ bi mesrɛ wo wobɔ sika tumi na woanya ɛnyɛ me why ɛne ɛnyɛ me oh tie sɛ wofa ne tra saa wohunu ba wode gu fam na me ne wo kɔba na woda me koko mu metu kuro gu aso ne na metwe mpena ma ɔbaa buronya ne papa kɔtɔ akokɔ mmienu akokɔ mmienu nyinaa nan ne ne ti nyinaa baa me hɔ fisia wɔyi gu nkwan mu de brɛ me papa no tɔɔ me fie bɛgye no akokɔ ha meba wọ́n mu deɛ ɔmo mìíràn nkyɛn deɛ. sɛ wate den na wɔka ɛni ɛkɔ na ahoma no so ayɛ hyɛ. ɛɛ sista yi a na ɔte ha yi sɛdeɛ evangelist ayi ne ho a wɔahinham ne ade nka mfɛɛ wa bɛrima ɔho sɛ bɛrima kɔyɛ ɔbaa ho adeɛ a na ɔsɛ ɔgya wa bɛrima no ɔnsa nfa nsa mma bio because ɔde nsa na bɛyɛ ho adeɛ ɛno bi wɔ hɔ a yɛadane no na bɛrima no deɛ ɔbɛyɛ wo no na ɔde nsa no bɛba okay ɔbɛdi w'ani nka mfɛɛ wa hwɛ yɛntena no hwɛ yɛayɛ kristo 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 wɔ nneɛma bi ho a ne yɛwu sista no wonim nneɛma a wɔfam nti ɔde nsa no kɔɔɛ okay sɛ woanhwɛ yi a ɛyɛ na wode nsa baa woagya awareɛ nti na wote ho na wowu adeɛ bi wɔ yɛnyɛ ne saa yɛdi asɔfo no bi akyi. akyi akyere nipa bi ama no awu. Mmaa bɔ dam bebree wɔyɛ saa nneɛma no. Me deɛ mehwɛ na mewu a, dabi mentena hɔ nwu draa da. Adɛn? Wayi na ɛbɔ ho nta. Dabi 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 dabi. Connection no. Ɛbɔ ho nta. Wode ase. Wode yɛmfa no kora nto nkyɛn na wonim sɛ wofrɛ bɔe no. Yeah, Abraham no. A mehu sɛ ɔbaa no wɔ hɔ no, ɔne gɛ na hyehyɛ adwuma. Ɔmo hu sɛ bɔe yɛ agyimi. Okay. Wɔne bɔe ne na hyehyɛ adwuma sɛ wɔnyi ne sika nni. Okay. Hɛ, mehu sɛ ɔmo mmienu wɔ hɔ no, ɛsɔkee me. So sɛ ne yere no no o. Wɔn hyehyɛ adwuma too bɔe wei so. Nti bɔe na adi no. Ɛkwan a ɔfa so ɔto nkra no sɛ hwɛ. To nkra. Kyɛ sɛ. Kyɛ sɛ. Kyɛ sɛ hwɛ edu mmerɛ bi a bagyimifoɔ wɔ ya. Ayi wuma ayi big mama. Hwɛ sɛ yɛka sɛ obi agyimi a mente aseɛ o. Wɔnfa baabi. Hwɛ, anibue ne nneɛma bebree. Yɛfa no ɔnamfo fa mu. Na kum nkura yi. Wɔn wɔn kɔ bi. Obi ɔkɔ ɔkɔ bi nso sɛ wɔgye ne gyimi ne ɛwɔ mu grade o. Yes. Yɛ wɔ mu grade wɔn deɛ ne yɛ. High grade. Wɔn deɛ sɛ wɔn deɛ ne yɛ ɛyi kura low. Yɛ wɔ bi hɔ wɔn mfimfini ba gyimi bata ho. Ba wɔn ne deɛ ne deɛ sɛ ne pa nkɔ yie. Nana. Wɔn kɔ ɔhwɛ kura sɛ ɔsɛ ɔyɛ performance a. Ɛnyɛ papa. Sɛ bɛrima etumi brɛ ne ho ase ma bɛrima ɛma ɔbaa na ɔdɔ no a deɛ mo ka kyerɛ no ano no. Ɛnyɛ ne saa. Bɛn no. Wɔnyɛ saa yɛ ani ni. Dabi dabi dabi. Ɔwɔ sympathy. Ɛdi sympathy. Ɔwɔ sympathy ɛde ma ɔbaa no. Ɛwɔ kwa bɛn so. Deɛ wa ɔwu ɔbaa no, ɔbaa wu bɛrima foforɔ a, ɔka ɛna bɛn no deɛ ɔyɛ mi sei nti bɛrima no nyaa ayamhyehyeɛ de maa no sɛ mɛdɔ wo. Nyɛ sɛ wagye ni. Yɛwɔ yɛwɔ kasa mu dɔ. Ɛno na ɔde ɛmu ayi kasa yi. Wei yɛ lovely speak. Ɔka me se nkra na ɔto yɛ no wode ɛto ma me na me nkɔ ahoma no so. Wo se na ɔse sɛ. Ɔse gɛɛ no kɔ ɛfrɛ ne sɛ. Mercy. Ɔse gift ba by the way yɛ ɔmaame ɛsɛ ɛfrɛ no. Maame no kuta ɔyɛ coach anka ɔyɛ Ghana coach. Okuta strategic a otumi ɛtwetwe mmarima no. Otumi kɔmba de mmarima maame no mabɔ ne nsɛm ama no. Dabi obi na kyɛ sɛ me no ɛtɔ me yɛ ne nkɔ ahoma na biribi anyɛ me ɛyi sɛ time a mekaa sɛ ɔnto nkra no. N sɛ na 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 ɛhɔ no nanso ɛso ɔsɛ deɛ timiɛ no bi ahoma no ti wɔ na so obi aba ahoma so ɛnto wɔ a bɛwɔ wa dɛ o ohun kɔtɛ mu ana wobɛhwɛ kɔ a wɔyɛ virgin na ɔnwe bi da yoo nti wɔnyaa ne saa no ɔma saa ne nsa ne yɛ wobɛhwɛ no mesɛ wobɛgye sɛ ɔde brahye brahye a sɛ bɛyɛ bɛ Hello. Ah, good afternoon, Hima Benowa. Good afternoon, Madam Wudi, baby afrefri. Balebo akwasi na Rusanfo adua. Yo, Balebo yonko. Sɛ wotie how a ɛfrɛ sɛ yɛn nua no si kasa na ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy ma no koraa. Na de woka kyerɛ no sɛ sɛ ɔnto nkra no, hwɛ the way ɔsi kan ɔsɛ wɔsrɛ akwadaa no daakye nti. Wotumi sɛ Gift no hu sɛ wei no yɛ nyaa nti wɔgye no adi. Nti wɔagyegye no na ɛfɛn sɛ wadi. Yɛbɛsrɛ sɛ monto nsa frɛ Gift na ɔmmra stadium hɔ na ɛfɛn sɛ montoto n'ano bi na deɛ ɛkɔ yie deɛ ɛnkɔ yie mma ɛfɛn sɛ yɛn nua no. Meda ase me Nyame nyɛ adwuma. Oh yɛdase paa Balebo deɛ wɔ Facebook no ɔsan frɛ wayɛ ne nyinaa okay hello. Ɔwɔ me ma hɛn. Yɛagya o papa. Ɔwɔ me Ɔfa kwata nie ma som wɔ Asante Mampong Kofi ase Northern Coach. Ɔfa Ɔwɔ me yɛnkɔ. Kofi ase ma nso ɔma mo ne adwuma papapapa. Nana Brago atɔ no so ase ne ɛba panin Kofi ase ɔne me papa Mister Appiah ɔmo agye bere a ɔmo hwɛ ɔdendenden. Me bɔ ne tɛw pɛtoo ɛne Acheampong Brɔfe ɛne Nigeria ta akyire dendenden. Ɔwɔ me eh me nua bɛɛma no adwuma ɛna ɔmo hyehyɛ no adwuma no adi noɔ. Na mmom ɔbaa no, wɔnhwɛ yie papapapapa. Sɛ wotene wo nsa baako de hwɛ obi sa, kae sɛ nan no aka no nyinaa hwɛ wo so. Wonim sɛ nyinsɛn nyɛ ne dea, ɛna akwadaa no nyɛ ne dea, na wopɛ sɛ nyinsɛn no yɛ ne dea na ɔma aberanteɛ bɔ ho ka. Na sɛ yɛ DNA na sɛ ɛyɛ DNA ɛnyɛ aberanteɛ no dea, akwadaa no nyɛ ne dea deɛ a, yɛn nua bɛn nka nhu sɛ deɛ aberanteɛ no bɛka wɔ ne deɛ ɛbɛ ɛne ɛbɛyɛ adwuma. Nti sɛ yɛn nua baa no wɔhwɛ n'anamotuo yie paa na DNA ne deɛ wɔma akwadaa no mmra na ɔnyɛ DNA sɛyɛ a bɛrima no to ne tirim bɛyɛ no fine. Meda ase wɔwoo me. Oh, eh, me nso meda ase paa yɛntwa. Nsuo nkɔ soro. Hello. Ɔbaa yi ma ma ho. Yɛ gye o dabo tuma na te sɛ. Kristo adaro ma menim sɛ nyame adom nso mo ho yɛ. Yɛ ho yɛ wɔ ha paa. Me support big mama bebree. Okay. Adwuma na ɔmo ahyehyɛ de adi bɔɛ no. Sɛ nte saa anka ɔbaa wafi abɔnten akɔ ne bɛrima foforɔ akɔ akɔda. a wogyina hɔ a wɔreka asɛm a wɔka nyinaa redi adanseɛ sɛ ɔne bɛrima no akɔyɛ biribi anka yɛagye no tena fie biom ɛnti nyansa kwa na ɔmafa so ɔmde abi no de agye sika ɛnti ka biara bɛrima no abɔɔ no ho monnye ɛmfa sika no mpama no mɔne nyame nyɛ adwuma. Oh, yɛda se paa. Eh, yɛmmra fam. Hello. Hello, me nua baa. Me dɔfo mpakyɛ wo din baabi a wofrɛ firi. Me din ne Masu Kwadwo Antwi, me kasa firi Tafo Asiɛ. Yoo, Mazi yɛn kɔ. Ɛɛ adwuma no makyekyɛ bi abranteɛ no pato Patrick mesrɛ wo baabi a wɔ biara hyɛ den wate na abaya no adwuma paa na ɔmahyehyɛ paa ma no adi wɔ abaya paa tumi yɛ sei mena menyini koraa sɛ mmarima no ɔmo yɛ mmienu anaa mmiɛnsa o Ɛyɛ more than that. Ɛnɛ nkura no aba na yɛti mu fa mo mfa. Ah! Baabi a Francois wɔ biara mekyea no, ɔne Owusu Bɛmpa wɔ nhyiaeɛ so. Nyame nka ho. Ɔnka mo nso ho paa yɛkyia tafofoɔ nyinaa. Hello. Hello. Medafo mpakyɛ wo din baabi afrɛ afiri. Mepakyɛ yɛfrɛ me Nyako Aborɔnoma Boolo Nkom kasa firi Adwoso Asotwe. Oh, ma Ɛnɛ Nyako nkwadaa mpakyɛ a yɛnkɔ. moaba yɛ a monyaa saa nneɛma no Na yɛyɛ mpanimfoɔ a yɛbaa yei, saa nneɛma no ama yɛafom. Woaware, wo ne wo kunu na ɛteɛ, woadi kan ne no awo. Ɛdɛn nti na wosan akɔ because of money? Ɔnhwɛ biribi yie. Ɔbaa no, ɔnhwɛ biribi yie abaayaa no na ne nkwa so bɛte. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase paa maame eh, wakasa paa okay. Hello. Hello. So wo di baabi afrɛ efiri. Ah, mewɔ ha wiɛ. Megye wo so paa. Ntaafoɔ no nyinaa bra Agorɔ Junction na mede wo aduru yi. Nsɛm ha o. Hey! Ɔman bi a yɛbɛso yɛ mu ne mu nsɛm pii. Na me ara na ɛyɛ me nwanwa sɛ mmarima no bi nso tumi tena hɔ paa joke wɔn ho saa ma mmaa bi de wɔn fa saa kwan no so yi. Me magye madi yie sɛ Aberante papa yi a na ɔte wo hɔ yi a, wɔ ɔ ne kasa yɛ hu nea ɛkoro yi a, kyerɛ sɛ wabɔ no abɔ no abɔ no abɔ no a, ɔnhu nea ɔkeka yi. Wɔ yɛ aware paa sɛ ana abaayewa no nyem. So wahu? Na obi ho nsuo na wo nso wode wo deɛ akɔka ho. Hwɛ Ghana mmaayewa no bi ɛ ɛ nsuro Nyankopɔn o. Wate aseɛ? Na nka ɔbaa deɛ wonyim a, ɛsi sɛn na wɔsaa de nyinsɛn no saa kɔ obi nkyɛn ma no saa kɔgu kɔgugu so? Hwɛ na wakɔfa aba. Yɛafrɛ wo kunu ankasa na yɛne no rekasa na sɛ ɔɔka mu nokorɛ a, wogyina akyire na asɛ to ayampea. Mmusuo nko ara na wɔde aka Ghana nkwadaa, mmɔfra a aba asase wei so nyinaa mmusuo nko ara na kyerɛ sɛ wɔde wɔde aka wɔn. Nyame hu yɛn mmɔbɔ. Meda wo ase pii. Amen paa Nyankopɔn deɛ ɔno ara na ɛbɛhu yɛn mmɔbɔ yɛntwa su anaa Hello. Ah, okay yɛnkɔ soro hello Ya hello ɔhema berewa. Agya Bright. Maame mpakyɛw na wo ho te sɛn? Nyankopɔn adaroma mpakyɛw wo nso ɛ? Yesu adom yɛn nso yɛn ho yɛ paa ɛyɛ a na wakyea me maame big mama ama me na Lady Gold White nso wakyea na Bishop nso wakyea no ama me. Mpakyɛw yo. Ɛm sɛ ɔhema berewa mɛsrɛ wo a sɛ ɛɛ Eric ɛɛ sese wafa wafa me lawyer nti mesrɛ mo a sɛ wopɛ sɛ obusa no biribi a na mo mabɔ mo ahoma mu na mo ne makasa wa mepɛ mepɛ sɛ mo ne bɛkasa bi nti sɛ me lawyer ne me. Mesrɛ mo a. Wohu sɛ ɔhema berewa abaayaa no, ɔyɛ wudifoɔ ankasa. Ɔyɛ wudifoɔ to the sense sɛ wobɛhu sɛ mese saa asɛm wei ɔho sɛ wa sɛ nyɛ mu na mobaa mu na ɔde akwadaa no bɛba na mobɛyɛ din na mobɛhunu akwadaa no papa a, wobɛhu sɛ saa yɛ nana Abraham ɔbɛpam abaayewa no sɛ akwadaa no koraa nyɛ ne ba no no. Seesei yi deɛ ɔpɛ sɛ ɔdɔ no wɔ mu nti, wɔde nneɛma bi katakata no. Wobɛhu sɛ aberɛ a Abraham no hu sɛ akwadaa no bɛda mmarima mmienu ntam no, wodeɛ hwɛ sɛ asɛm wei a meka yi, sɛ nyɛ DNA na ɛbɛba mu a, nka nkyɛ wobɛhu sɛ Abraham no bɛpam no sɛ akwadaa no nyɛ ne ba. Nti nipa nipa dasani ntena wiase nyɛ saa. Ɔno ɔmaame sɛdeɛ bishop ka no, ɔmaame no yɛ very wicked woman. Ɔhu sɛ ɔhu sɛ ɛɛ wei no Eric na mmerɛ. Enti no, wɔgyegye ɔno ne sika na kyerɛ sɛ nkyɛ sɛ wotie deɛ ɛkɔ so no a, Wɔ deɛ mɛsrɛ sɛ Ɔhema Berewa mommoa mommoa Eric paa na ɛde sɛ wei saa Abraham ne abaayaa no ne ɔmaame no ɔmo pɛ sɛ ɔmo de ne sika adwa nanka ɛsɛ ɔmo yɛ DNA no bam na sɛ ɛyɛ ɔno a fine ɛnyɛ ɔno a nso a na ɔde ne musuo kɔ. Ɔbaahemaa Nyame nhyira mo paa wai sɛ Nyame boa ɔkyena no yɛbɛsa akasa neɛ Nyame nka Yoo mo. eh, wei nkoa mese na gift issue wei deɛ yɛ a yɛbɛdi akyire. Yɛmmra fam ha na yɛmfa bi. Hello? Yɛgye o, ei, yɛn no ana? Ɛyɛ wa ɔde deɛ ɔnabo wine. Okay. Asante tɔfae. Asante fɛ yɛ ase asɛm ɛgya bright. Yɛ ɔpa wɔn mɛ gyina so na tete mi na ogyina so na ɔkasa na na mɛbɛka so. Mama, NGA secondary school Asante tɔfae. Ɛyɛ headmaster sɛ ne PJ ɛne Mr James. Ɔmu tie o papapa administration hɔ no wokɔ hɔ a NGA secondary school. Ɛna ne wei Asante tɔfae na adwuma yɛ foɔ. Mama, sɛdeɛ Owura Bright bɛkaeɛ no, nokorɛ asɛm ni, ɔbaa no ne ne maame no, wɔanyɛ ade. So wahu? Wo ti anyɛ yie a, wobɛhu sɛ yɛde akoma Akwasi, Akwasi anyɛ yie a, yɛde akoma Kwame. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, wɔn sɛ obi a sɛbi ne nsɛm yɛ. Mmaa no bebree nim sɛ ɔne nnipa asomasi na ɛwoo yɛn nso, ɛnam sɛ ne nsɛm nyɛ anaasɛ ne ti yɛ nti, ɔmfa ma no. Wode akoma obi a ne nsɛm yɛ. Ebi yɛ deɛ deɛ, ka mɛkyerɛ papa sɛ President Mahama bɛtumi ayɛ no free paa na nka obiara ba yɛ yɛ di yɛ a ɛna sa nsɛm bi si wɔ Ghana sɛ akwadaa bi wɔ ha a So wɔn no ankasa. na wɔnkɔ sɛ wɔnkɔfa table mu na wɔkɔfa sɔ ne ne papa yɛ kapenta ni ate aseɛ ɛnso wobɛyɛ ne dɛn but nhyira deɛ wotumi ade nyinaa yɛ nso mbɛyɛ me nhwɛmu ma biribi ayɛ kama na mmom mmaa no sɛ sɛbisɛbi yɛtie nyinaa de fa adwene o saa nneɛma na wɔyɛ no ɛnyɛ korakorakora sɛ ɔbaa ne mmarima bɛyɛ mmienu mmiɛnsa bɛwo na de akoma wei wonim sɛ wei ba Ɔn na deɛ ne wɔn ba a wɔde hyɛ wɔn fie o mama free ne nti na ayɛ wɔn dɛ o nka ɔba na wɔn charge wɔn a na nka ɛbɔ no sika kura bɛbɔ no na nka wɔn bɛ tua ka ɛbɛyɛ lɛsin ama wɔn ɛbaa no mo gya wɔn saa na wɔn kɔ bɛyɛ na ɛnyɛ wɔn dɛ mama nyankopɔn wɔn nhyira wɔn aboa yɛ ne danse papa yɛ atumi ne ne yere wɔn tie paa saa nso. Mo ase paa yɛmfa foforɔ hello oh kafra mpakyɛw hello. Hello, ɔhema abewa. Maame mpakyɛw wo din baabi afrɛ afiri. Mpakyɛw yɛfrɛ me ama mekasa firi Gyamase. Yoo mama na mpakyɛw yɛnkɔ. Mpakyɛw obi bɛgyina so asɛm koro no ɔbɛka aka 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 obi obi aka kyɛ no na kasa tenten ɔmfa ma bi wɔ so. Mate mama wama me go ahead deɛ mɛyɛ no saa. Ae mepakyɛw o ɛyi ɛyɛ Abraham ɛne ne yere ɔbaa no ɔno koraa ne mpena nyɛ ne yere kyerɛ sɛ kwasiabu no mpɛ sɛ ɔbu bɛrima no ɔno sɛ bɛrima no onim kasa bɛrima bi wɔ hɔ ma onim kasa o obi wɔ onim kasa eti mesrɛ mo mogye di sɛ Abraham no kaa sɛ ɔbaa no kaa sɛ nyinsɛn no asɛe Ɛna wɔde kɔeɛ. Wɔkɔeɛ ansa na fie wɔbɛka sɛ wɔnyem. Nti sɛ wɔka kyerɛ bɛrima no sɛ bɛrima no sɛ ɔno wɔnyem a, ɔboa. Wɔka kyerɛ deɛ na ɔte studio hɔ no sɛ na ɔnyem a, ɔboa. Ɛyɛ nhyehyɛeɛ. Na ne maame no momfrɛ no sɛdeɛ nnipa nyinaa ka no. Ɛnyɛ. Mesrɛ mo, bɛrima no wawu de, mommoa no na monyɛ DNA no mma no. Madaworoma. Nsuafoɔ deɛ, menim sɛdeɛ m'abadaeɛ no teɛ. Madaworoma, meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase paa yɛkyea Gyamaseman nyinaa eh, memfa baako mmienu bi nso so ɛ na eh, mempɔn. Hello. Hello. Medɔfo mpakyɛ wo din baabi afrɛ afiri. Me din de Akwasi Kasamani. Mefrɛ firi Manso Atwedeɛ. Yoo, yɛkyea Mansofoɔ nyinaa awia yi. Mansofoɔ nyinaa gye wo so. Ɛɛ, me nua Anwonani, deɛ nti a wɔse Anwonafoɔ yɛ tiri mu ɔden no, ɛɛ, baako no no. Wei, wei, kɛ Anwonani na nka wode wei di na mekɔ fie a na nka me nso maba akɔyɛ m'adeɛ bɔkɔɔ. Die na asɛm biara nnim. Na montena na moahwɛ adeɛ. Ɛyɛ kwasiafoɔ na wɔbɛdi saa bɔɛ no a wɔdi hɔ. Wɔn nim sɛ wɔmpɛ kasa wei akyɛ nyaa, ɛno nti na wɔyɛ saa. Mo ne Nyame nyɛ adwuma. Ɛɛ mo nso mo ne Nyankopɔn ntena mefa last one. Hello last caller. Hello. Medafo mpakyɛ wo din baabi afrɛ afiri. Mpakyɛ me din di sɛ so mekasa firi kwanso de biako. Yoo pakyɛ yɛtie wo maame. Ɛɛ ɔbaa no ne bɛrima no wɔn hyehyɛ adwuma de maa papa nanso ɔbaa no wɔn nka ho sɛ wobɔ onyame bosia mpo antwie a bonsam da hɔ ɛna sɛ ɛɛ wotɔ pɛm ayi sonson so adeɛ na wantwie a sɛ ne ananka ne prɛmire ɛna da wɔ ka wɔn ho sɛ ɔbɛrima no ɛɛmɛ ɛna wafa no ne nne yɛ ade wafa na wɔn nkwa ho sɛ ɛso nsunsuanso wɔ hɔ nti wode mo adarɔ ma anidie kwan so. Sɛ moyɛ DNA no a na sɛ ɛnyɛ ne ba a, ne one cedi koraa na akɔdi mu a ɛsɛ sɛ ne nsa ka n'adeɛ because wɔn fa nyansa kwan na wɔn asisi de ama no. Wɔn ahu sɛ ɛhɔ ɔfo ɛno nti na wɔn yɛ no saa. Nyame ne mo nyɛ adwuma. O yɛn nso yɛda mo ase eh, Kwaso Deduakoma nyinaa yɛkyeakyea mo soronko kwan so na adwo so ee, adwo so ee, adwo so ee, adwo so ne ne mpɔtam ahodoɔ eh, banko eh, yɛfrɛ ne sɛn eh, adwo so koraa dwaben ɛhefa abenase eh, asoase mumubɔ bi ne nkɔ abankuro Ɔhe na ne wɔ dwo so? Ayi pɛm kurom. Pɛm kurom ɛ? Adwo so. Oh. Ɛwɔ dwo so. Adwo so ɛfo yɛ adi pɛm kurom. Yɛ wɔ krapa ne ɛwɔ pɛm kurom. Twonkrama pɛm kuromfoɔ. Pɛm kuromfoɔ yɛ ɛba dwo so. Yɛduru dwo so na yɛ ni pɛm kurom bi ɛhɔ a yɛ ne bɛ nya asɛm o. Na ɔsɛ mi mɔ bi mi nya ndɛ. Na dwo na ɔsɛ pɛm kuromfoɔ. Wɔn sɛ ɛsɛ so. Ɛɛ. Maka dwaben, maka afigyaase, maka banko, fomasu, akrapa, ɛɛ baabi a kyɛ sɛ saa da no deɛ kwan no so firi tɛ junction kɔ deɛ kwammofoɔ yɛsrɛ mo ɛyɛ yɛwɔ da ɛnɛ no a wɔtwe pɛpɛpɛpɛpɛpɛ yɛba ɛdwo so market hɔ adɛntɛ so hɔ a ɛyɛ dwa da ɛne yɛsan bɛbɔ adeɛ mu ɛno nti Pue firi baabi a wohyɛ, firi sɛ nsɔrensɔre reba. Woamma ntɛm a, ebia na deɛ ɛbɛyɛ ya ne sɛ woafa wo ho woreba dwumadie no bi nso bɛba no, na nkonnwa no so nyinaa ayɛ ma. Bra ntɛm na bɛpɛ baabi tena, ɛfiri sɛ ɔbra, yɛpagya wɔ bra, new ɔbra yɛ a 2025 yi yɛawura mu yi, yɛpagya ɔbra ne obiara no, maba koraa nka fie ha, yɛde wɔnom nyinaa, producer ɛreba, ɛɛ, kyerɛ sɛ that day no koraa no, obi ɛba. DJ Ogidi Brown wɔ ɛba wo bɛ bie bie atum nwom deɛ ɛdɛ deɛ ɛdɛ Asanka the boy Osman wɔ ba hwan na wopɛ sɛ wohu no a wo ba dwo so a wo ne ne nhyia ɛno nti mesrɛ wo gye twi na afei wo ba a wo nko ara mma fa obi ɛka ho akyɛdeɛ pii ɛna yɛbɛkyɛ yɛbɛkyɛ mobile phones souvenirs ahodoɔ ebi wɔ hɔnom koraa a ɛbɛ pick and act wo bie mu a deɛ ɛwɔ mu no wodi a yɛde bɛma wo Kristo na nti maa no mo ba a mo mmoaboa mo ho akuakuo no Mobɛnoa aduane ne ayɛ food competition, wo a wobɛdi first no, ɛno nso wɔ akyɛdeɛ yɛ a yɛde bɛma wo. Na afei edwa no ase, nsɛm a ɛdi ne ha te sɛ ne Patrick nsɛm yi bi, yɛbɛdi bi wɔ hɔ. Nananom atra nkonnwa agye yɛ atom, wɔnom nso wɔbɛba abɛbɔ yɛn akyi dɔm. Nti dwumadie nyinaa ɛsi yɛn ankasa yɛn nana, Nana Yaa Asante ɔtɔ so mmienu, Adwoso man hemaa, ɛsi ne nan so, Nana Piaw, Awiei, yɛkyea wo baabi a wowɔ biara. Saa nso na Nana Nyarko Afrempong Aboh Hemaa, wɔtaa dwumadie yi akyi. Nana Kyerɛw Akenten, Ɛbosɔre Hemaa, Nana Poa Yiadom, Yɛtano Dumase Hemaa, ɛna Nana Darkoa Ame, Dɔme Abra Hemaa, Honourable Kofi Yeboah, Assemblyman a ɔwɔ Adwoso, Akyerɛmade Abatoɔ Mpasua so, wɔgyina mu dendeenden. Appiah Kubi Frank, wɔyɛ kyerɛkyerɛfoɔ wɔ Nana Ahemfie. Wɔnom ne mpanyimfoɔ pii na ɛreba ama dwumadie yi ahyɛ aseɛ. Hyɛ no nso sɛ anɔpa dubaako, woma dubaako bɔ pa ho, woayɛ late. Na ano yɛkɔɔ fe so sɛdeɛ nnipa si bɛbu nkam fa yɛ so, na ɛnyɛ asɛm ketewa. Afei ne nkonnwa koraa ɛhyɛ ɔto wɔ hɔ, na nnipa aba nso, yɛnya akonnwa koraa ne ama wɔnom atena ase. Nti yɛsrɛ wo sɛ bra ntɛm, 11 pɛpɛɛpɛ na waba, 3 na yɛapɔn, na afei biribiara nso atumi akɔ kamakama. Ɛyɛ ɔbra. Outdoor, ɛhɔ na wiemhyɛn no yɛtu na yɛde abɛsi. Me me time na so, one minute, one minute. Ɛnɛ nkɔmmɔ no deɛ yɛdi, asɛm no yɛbɛpaa no pumasi berɛ, nanso afotuo ɛwɔ mu yɛ deɛ he. Ɛɛ obiara nka ne deɛ ne yɛnkɔɛ. Mesrɛ Ghana mma mmaa sɛbi youth no mmaa no a moaba no a mo deɛ mokuta adwen kɛseɛ no a mode nam no a mobu nka mmarima no so fa so no tɛyɛ biara yɛ a na yɛka mmaa asɛm a da biara yɛ yɛ Mmarima na yɛbu yɛbu wɔn bɔne but mmaa no ɛsɛ moafa kwati kwan bi so menim deɛ sɛ nso mmarima no mo ho mmaa no na aba deɛ a ebi asaa because mmarima na ɛsate bɔne die nti mmaa no sɛ yɛso yɛsua biribi firi but mmaa yɛ a moaba yɛsrɛ mo monyɛ aboterɛ wɔ abrabɔ yi mu Na w'abrabɔ no ɛne woara bɔ, woammɔ no yie a, w'aba bɛbɔ wo ara wo so. Serɛ mo a. All right. One minute na so. Evangelist yɛn kɔ yɛ. Yo, asasa fa adeɛ a ɔde kyerɛ. Asasa fa adeɛ a ɔde kyerɛ. Sɛ nipa bɛyɛ n'adwene sɛ deɛ nyame aka ne nyamesom na wɔn de bɛto nkyɛn a, wei kura sa. Okay. Wei sɛ wote si Wofiri Nyame lane no mu a, deɛ ɛto wɔ ani. Nti deɛ ato wɔn mmienu nyinaa ne mbaa no nyinaa ɛnyɛ me nwanwa. Because sɛ Patrick no, wohu sɛ woyɛ nyamesom ni ehunu sɛ sei na ɛsɛ sɛ meyɛ, kwan wei na ɛsɛ sɛ mefa so nyɛ ɔbaa, nka meduru sei. Ɛna abaayaa no nso no, ɔno nso ehunu sɛ meyɛ ogyidini. Abrabɔ sei ndeɛ ɛsɛ sɛ mebɔ a anka ɛno nso a mɛduru sei. Na mmom no, seesei Ghanafoɔ nkwadaa kɔ sukuu ɔmo sua adeɛ ɔmo hunu nyinaa gyina Ghanafoɔ mmaa. Because sɛdeɛ mo si de nnome agu nkwadaa no so ama nkwadaa no nenam ɔmo ayɛ frustrated. Ebi mu Ghanafoɔ mmaa binom. Because akwadaa baako mmarima seven na ɛho mogya na akwadaa wei independent square na ɛda ne tirim ɛbɛyɛ dɛ yɛ adwuma. Bɛyɛ adwuma. Nti mesrɛ sɛ yɛ yɛ Nyankopɔn mfa onyame mma ɔmo deɛ nim. Ɔmo deɛ no. Sɛ wɔn a wɔn abɔ wɔn no awurade bɛbɛ mu. Nti nipa hunu nyamesu na nipa ntwe ne ho mfiri bɔne ho. Ɛba saa sɛ story ɛte sei no ebi nto. Yo, big mama yɛn kɔ. Akɔsua wonim sɛ m'ani firiiɛ na mmaa ɛnha adwen mmarima na ama mmaa asɛe. Saa o. Me na mka kyerɛ wo. Okay. Mmarima na asɛe mmaa. Sɛ wohwɛ gay yi case yi a ne boy no ka ho ne ne nyinaa yɛ one. Okay. Na me Meka no wɔ ha sɛ Patrick ɔgye nhyirafoɔ di nti na ɔde n'asɛm baeɛ. Na girl no the way a na ɔtoto ayampea no ɔkɔ soro ba fam 2005 na ɔbɛtua sɛ ɛyɛ DNA ni na sɛ ɛnyɛ ne ba a wo deɛ mɛtwa no short. Ɛbɛmoa no sɛ paano a ɔkɔ soro ba fam ɔbɛtua ka. Me ankasa mɛkuku no sei. Na yɛmpɛ sɛ yɛne no bɛka akɔ akyiri. Abusua yɛda mo ase paa, Facebook awɛfoɔ, YouTube awɛfoɔ, wo a wobie wo radio mu na wotie yɛn awia yi. Yɛsrɛ adom ne nhyira. Ɛɛ sɛdeɛ mode ɛyɛ ahokeka ɛsɔ berɛ dwumadie mu no, yɛda mo ase, da mo ase, da mo ase a ɛnsa. Nana mo ɛɛ Goil filling station, wɔn a wɔabiebie Mbantema dwom, race course, Abinkyi, Suame dwom, Kronum dwom, edwa bia ɛyɛ ɛfɛn sɛ Ayigya dwom. Mammɔ ayigya dwom koraa a ɛbɛha me. Eti ayigya dwomfoɔ mmaa, Aunty Saude, Ɔbaako Adu, mmaa no nyinaa, ɛda yɛbɛkɔ dwo so no, yɛbɛtwa si afa ayigya dwom na yɛafa mo nyinaa aka ho na yɛde mo kɔ na yɛsɛ yɛakɔdi dwuma no ama no ayɛ kama. Adrɔbafoɔ, yɛda mo ase. Na afei, wo a wote wo dan mu nso a wotie yɛn, yɛda wo ase. MCR abɔ adwuma. Saa nso na ɛyɛ Tɔme tena konso no akyi emiamia afidie no funuma. Producer, Stylish Ofori, baabi a waduru no, waduru bunu mu, but Awurade nti, Ɔgu so a wɔreto saa nnwom no, Agyenkwa wadanaa, wadanaa, nyane no ma me na yɛnkɔ. Enti yɛde aseda piesie na yɛde ma mo. Kyena yɛ fiada, fiada bi yɛ butubutu, fiada bi yɛ guy, fiada bi mu ɔdɛ, ɛbɛyɛ dɛdɛɛdɛ, bɔbɔbɔ. Me din de Ɔhema Benewa. Baabi a wobɛhyia me bia wopae me Ɔhema a, mɛgye wo so. Kyena yɛbɛba ne abɛdi dwuma no ama no ayɛ fɛ. Yɛakra mo na Akosua deɛ aka sɛ nnɔɔso. Nti hwirihwiri fa so na awɔ ɛnɛ wokɔ mɛko na wobaa yi anaa wokɔ mɛko meeting ah dodo ku ne nti na ma mebisa saa okay ɛneɛ tɔn adeɛ no sɔ so na yɛmpɔn Abusua yɛto adwadie no so a na ɛnɛ yi wotumi hu sɛ mprempren saa bere wɛda no ayɛ biribi ɛwɔ hɔ ayɛ aniha wɛda bi wohia biribi sɛ wobɛnom na akanyan nipadua no ɛneɛ ɛyɛ better malt ɛna wohia sɛ wobɛtɔ bi na wanonom wadidi awie no bɔ bi gu nipadua nim na ɛnkanyan nipadua no ɛmfa ma wo afei nso vitamin C kɛseɛ paa ɛna wonom better malt a ɛwura nipadua nim ɛboa ɛma nipa Simple. Tap tap send. Yeah, tap tap send. Na wɔ kwan tap tap send deɛ. Ewiase afa na baabi a wɔ biara sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America Canada sɛ okura Android o sɛ okuta iPhone o ɛno ara nso adownload app na to wo phone so. In the process yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code ɛyɛ deɛn na wabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ ɛba saa a automatically no yɛrekyɛ wo £5 anaa €5 ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Yeah Ojo, wa sɛnde sika no? Okay ɛneɛ ma me nkyɛk na me nsan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Hello, welcome. welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year round excursion Ready and for an tours. adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to make your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Hello, welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year round excursion Ready and for an tours. adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to make your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy